Sompa 93.1. Ah, nsɛm ha. Abusuafoɔ yɛ asase ano no. Ah, Sompa 93.1 FM. Asɛm pɛ nipa dwumadie na maso gu so no. Ɛnɛ so yɛ obi ka kyerɛ mo paa. Yɛwɔ bi ka kyerɛ mo papapapapapapa. Ah, ɛno a yɛgoro yi, ɛnɛ so yɛbɛgoro. Mm. Abadwafoɔ no ahyia. Ah, wodi agorɔ mu kɛtɛkyɛw bɛrima so, meso matena ase. Hey, ɛnɛ tenga bɛyere tenga nɛ. Hey, case ne hu o. Aha. Ɛyɛ asɛm. Ɛyɛ asɛm papapapapapapa. Okay. Ah, ɔmono Asamoah wɔ ha. Ah, hey. Ɔsɔfo diifoɔ Kwabena Yeboah Paul ɔwɔ ha. Ah, ah, aberewa tia so wɔ ha. Na ɔkɔyɛɛ MC bi ma ahomeka baa mu papapapapapapa. Mm. Sompa 93.1. Wiɛ, ɛnɛ so yɛ w'asɛm. Kachika. Mmom news no yɛtie bi. Eh, yɛbɔɔ na ɔka news no aba so. Eh, odi kasɛm no so yɛtie bi. Na odi kei sɛ bere bi na ɔpɛ president o. Na wanya koraa ni. Na wonya president akoa wei sɛdeɛ ɛkyɛ sɛ nka ɔbɛyɛ dɛ koraa ka ɔbɛka sɛ ɔtumfoɔ bɛtena ase koraa ɔma no tena ase nnipa mmɔbɔ o yee wodi ke na sɛ wei koraa wokɔka sɛ wei yɛ dɛn eh ka nipa no wosua de ɛsɛ o munya munya ama no nka na wosua ɔyɛ akɔdaa Ahaa na wei deɛ ok ɛhɛ deɛ mpanimfoɔ bɛyɛ berɛ a na menkɔ ahemfie no tɔrɔ bi a na mekeka ka nsɛm bi sɛ nsasesɛm no kɛsɛ ɛyɛ me tirim o ampie ma no Nsasesɛm no yɛ a na anka ɛsɛ otumfoɔ hwɛ na anka wɔka ahemfo no a wɔyɛ nsasesɛm basabasa anka ɛsɛ otumfoɔ stretch wɔn paa. Na otumfoɔ stretch wɔn ti na wɔyɛ saa no. Meka no me tirim o, mesrɛ mo ampie ma no. Na first day a mekɔ mekɔ ahemfie na na ɛsɛ ɔmampɔnhene ni hɔ. Me ne Nankwanta Kɛse hene ne nifa fekuo no mu. Yɛkɔ tena ase yɛpɔn yɛ a meba no nam so Awurade Nyankopɔn mebɔ mpaeɛ srɛ wo sɛ sɛ me tiri mu ankasa no koraa meka biribi tia Otumfoɔ Agya fa kyɛ me. Hmm. Ɔkwan Otumfoɔ fa so kasa hemfo no wɔ Manhyia mu no. Only some chiefs are stubborn. Ahemfo bi na ɛyɛ stubborn. Hwɛ, sɛ wo ne wo mmammaa na ɛteɛ, na wotu mmammaa no fo sɛ montena ase ma barima mmɛgye mo awadeɛ, na monyae trɛdɛ trɛdɛ, yɛafa ha, yɛdi wei bɛrima wei akyi, yɛwura bɛrima wei dɛ, monyae saa adeɛ no, na sɛ wo mma no annyae, Na sɛ wɔkɔfa nyinsɛn ne yɛnyɛ kunu a, wo panyini no wonyɛ panyin bɔne. Nkwadaa no na ɛyɛ nkwadaa bɔne. Oh, Mr. Odike. Na wo koraa, ah, ɔmo no mamfa no nto hɔ, paakyɛw pii. Mede ato hɔ. Okay. Ɛnɛ so yɛwɔ afutusɛm. Mm. Ɛnɛ so yɛwɔ ɛsɛm yɛyɛ afutusɛm. Ah, yɛkyɛ adɔfo no paa. Maggie Sanders School ɛwɔ aboɔ ntɛm. Ayɛ a ɛne aputuo gya bɔɔhyeɛ. Ɛhɔ na mɛkyerɛ wei, womane a, ah, ɛda wɔnom ase na wɔn akyerɛ biribi, sukuufoɔ no, wɔn akyerɛ biribi papapapapa. Ah, Maggie Sanders School, eh, wɔn bi ano no, ah, COVID ne twa mu koraa ansa na wɔn bi ano, mfeɛ mmienu nyamae. Na nokwasɛm nie, The children are performing wonders. Ah, papapapapa o, ɛnyɛ agorɔ. Ɛnɛ ɔhene yere na ɛkɔyɛ MC wɔ hɔ na ne ho adwiri no. Ah, kɔdɛ borɔfo ɛwe sa paa no. Ha. Sese koraa deɛ wɔn sua French nyinaa. Nnɛ French kasa yi paa da nkɔdɛ ya no a, nyɛ agorɔ o, P1 fo o. Oh, wonderful. Yɛkyia wɔn nyinaa. Uh, teachers no mo ayɛ adeɛ. Uh, okay. Uh, ɛyɛ asɛm o. Ɛbɛ no duru a. Mhm. Uh, yɛbɛnim. Adamfo kasa no mafrafra. Ɔsɛ yɛbɛnim. Ah, ɛnnɛ so yɛ nnɛ. Ɛnnɛ ɛyɛ nnɛ. Na ɛnnɛ mafutusɛm no, atifi asɛm sɛ ankɛnsɛ hwee o. Nanso ɛbɛwi aseɛ. Haa! Adeɛ bi wɔ hɔnom a nipa woyɛ a sɛbi ɛnyɛ ado a wonyɛ kwasampanyini o, na baabi a ɛbɛkɔ akɔwie no na yɛama wayɛ kwasampanyini. Mm, anka nsɛe hwee. Adeɛ bi wɔ hɔ a ahyɛaseɛ no, ahyɛaseɛ no nka nyɛ bɔne o. Nanso ɛbɛwie aseɛ, yɛamoa ase dwontoni, ɔse bɛwie aseɛ. Bɛ wiaseɛ na da ne manso. Mehunu yɛ anka so na aka akyi. Ebe wiaseɛ. Hmm. Ɛ abusuafoɔ moma menka nokorɛ wɔ Israel Nyankopɔn anim sɛ, ɛɛ, nka nyɛ bɔne o, sɛ onipa wo ne wo nua te hɔ, wo maame ba o, wo maame nua ba o, Ɛɛ wo wɔfa ba o, wɔyɛ wo nua, your cousin. Anka wo ne ne te na ne ho akyere no paa na ase, oh, me nua, wo ho akyere wo, nanso ɛnsɛ sɛ metena ma no ba saa. Me ankasa menni bi, na obi de sika bi ama me sɛ memfa nto hɔ. Me nua no, mepɛ sɛ medane sika no ma woɔ, na wodanedane no kakra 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 kakra, na Nyankopɔn pɛ a, Wonya a, na wode rebrɛ me kakra kakra na mede reto hɔ. Sika no yɛ mua a, na mede nipa korɔ no adeɛ no ato no hɔ. Ohia a, na wabɛgye. Ne nua ne wo o, ɛna wafa saa kwa yi soɔ. Ɔmono, ka ɛnyɛ bɔne o. Ɛnyɛ bɔne sɛ obi de sika ama wo nua na wo ho kyere woɔ. Ɛɛ, deɛ wo mma bɛdi akɔ sukuu, deɛ wo yere bɛdie, deɛ wo ankasa wobɛdie, onipa hia wo hia wo, na hia nea wode retɔ aduane ama wo ne wo yere ne wo mma nsa kɔ mo ano a, na yɛ typical hia paa. Na wɔse me nua, ma me nnane sika yi mma wo, na fa danedane wo ho kakra kakra, na wobɛnya mfasoɔ no adi. Na ɛwɔ hɔ ara a, na wotete, wotua ma me kakrakra, mennye ne bum. Na sɛ afe, mfeɛ mmienu koraa na ɛbɛtua wie a, nipa no ɔnyee sika no seesei. Adane ama wo. Abusuafoɔ, ka bɔne nni mu o, na ɛbɛwie aseɛ. Yay! Ɛbɛwie aseɛ no o. Haa! Bɛwie aseɛ na adane mpoadie. Oh, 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 oh. Abusuafoɔ, mm. Anka bɛrima sɛbesɛbe, ɛɛ, ɛnyɛ bɔne sɛ ɔbaa a wɔne no teɛ na ɔse ɔbaa, wonni adwuma biara. Enti mede wo reto adwuma mu na woasua adwuma no, na ɛbɛduru berɛ a y'awaresɛm no bɛwie pɛyɛ na yɛbɛwo wo mma no, na wowɔ wo shop a worepam w'adeɛ anaa woreyɛ tire, whatever, adwuma biara a wɔde wo bɛto mu biara no, kakra kakra na me so mekɔba na wo so wokɔba a, na yɛanya bi ahwɛ yɛn mma, nka nyɛ bɔne. Ka bɔne nnim, abusuafoɔ, na ɛbɛwie aseɛ no. Yay! Ɔbaa no resua adwuma no, Nsuo boro santene na ade ne tena gya ho a, ne ho wɔ ne n'ano wɔ. Ɔresua adwuma no a, ne nkwankwa atwam n'ani so no a, na ɔne ne mfɛfoɔ mmabaawa redi nkɔmmɔ, di nkɔmmɔ, di nkɔmmɔ no last minute. Ah, wopie hɔ a, yɛse wo bɛɛte ne huku no akyea, wo mpaboa no akyeakyea. Ah, oh, bɛma ne dressing nyɛ fɛ, nanso eh, dressing no ɛnyɛ fɛ no, wowɔ adwuma sua no ntira. Aha, ɛfiri sɛ deɛ ɔde deɛ ɔde tua wo tiri nsa deɛ ɔde kɔtɔ machine maa woɔ, deɛ wode tɔ aduane di, deɛ ɔde fa kaa ɛkɔ no, sɛ nka ɔde drɛse yɛ anka yɛ yie. Bɛwi aseɛ, anka nyɛ bɔne sɛ bɛrima se mede ɔbaa yi to adwuma mu na daa nkɔ ama. Onya bi ba na menya bi ba a, na ɔbra abrabɔ no na awie pɛyɛ. Ka nyɛ bɔne, anka nyɛ gyimi. Yanom. Nanso last minute ɔba no bɛma obi de asi wo hwene so sɛ wo gyimifoɔ. Mm. Ɛyɛ asɛm. Mm. Anka nyɛ bɔne o sɛ ɔbaa basia bi aware tikyani Na wɔse ɛyɛ training college nko ara na wokɔeɛ na mɛbɔ abɔso aboa barima yi na wakɔ n'anim wakɔ Winneba ade atoa so saa no akatua no bɛdɔɔso allowances ɛwɔ ho no ɛbɛkɔ n'anim na barima yi anya bi ahwɛ me ne me yere me ne me mma anka nyɛ bɔne o. Abusuafoɔ wɔbɛdwene yie o, wɔdwene nyansa adwene papapapapa nanso last minute ɛbɛwie aseɛ no ah, bɛrima no kɔɔ sukuu no mm, College of Education no wɔwura mu no ɛna ɔkɔhuhunu mmaa bi ne classmate foɔ no hunu sɛ ah, me yere no a ɔde nsupaa ɛde boa me no She is down, wɔwɔ fam. Hey! Mm, obewie sukuu no, nanso ɔbaa no botae no mma mu. Simply sɛ ɔkɔhu ne classmates wɔn ho twa paa. Ei, anka nyɛ bɔne o. Sɛbe nka nyɛ gyimi. Nanso bɛwi aseɛ no, ɛbɛwi aseɛ no, na obi reka kyerɛ no sɛ, ei, ɛnɛ bɛrima ɛna wo woyi wo sika sɛ wode boa no. Nanso ebinom ayɛ bi ma nka yɛ yie pɛn. Oh! Mm, ɛyɛ asɛm. Sɛ nka bɛrima adwene sɛ, dabi o, mesrɛ mo, na mewɔ fam o. Ah, me papa ka na meyɛ pupuru tikya o. Na ɔba yi na ɛboa me kakra kakra. I can't disappoint that lady. Mentumi nni wɔ baa no hwammɔ. Oh! Adam Nana eboniayɛfoɔ. Adam Nana nyɛ. Ɔkɔhunu mmaa no yɛ wɔn asi kɔn no. Ah, Pencil Hill ɛna ɔgyina soɔ. Mm. Wɔbu n'abɔmfia ama wɔbaa yi sɛbesɛbe aku anya ado a yɛbu no gyimifoɔ. Hmm. Anka nyɛ bɔne. Eh. Asɛm bi si Ofori kurom. Bɛrima no yɔnko brɛboɔ paa. Ɔkɔɔ pɛnsɛn Ɛna ne yɔnko nkɔmmɔdidie mu ara na ɔkaa sɛ sika a ɛde maa me ni o. Megye sɛ gyamaa 450. Na ɔsɛ na wode ayɛ dan sɛ mede akɔtɔ treasury bill sɛ agya kakrakra ba ho a agya me ne me yere ne mma yɛdididi anyɛ saa na ɛkurakura me so oh kɔfa bra na memfa nhyɛ m'adwuma yi mu m'adwuma yi sika wɔ mu o na menyɛ sika nkɔfa nneɛma no dodo na memfa nhyɛ m'adwuma yi mu na mede hyɛ mu a bosome biara Yɛ dwata mu a, deɛ wobɛnya no, ɛkyɛn treasury bills more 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 more. Oh! Bɛrima yi tie n'adamfo yi afotuo na ɔkɔfaa sika yi maa no. Nka ɛnyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne o! Na ɛbɛwie aseɛ. Ɛɛ n'adamfo yi gye sika no, ɔkɔ ɔba last week yɛse ɔkɔ Tamale kɔfaa nneɛma bi wɔ ɔba accident grengrang team. Ei! Bɛrima yi te asɛm yi no, n'anum mu abene sɛ tɛne. Ei! Sika yi anyɛ krataa biara. Na ɔdi mmirika kɔka kyerɛ ne nua sɛ, Ɛɛ, m'adamfo yɛ so wawu. Na ɔsɛ, oh, ɛte saa. Ei, ɔte hɔ komm. Ɔsɔre kɔ akyiri na ɔkɔka kyerɛ no sɛ, ɛɛ, m'adamfo, medane sika bi maa no. Ɔsɛ, oh, panyin nyɛ hwee. Wode ɛyɛ yie no a. Yɛyɛ yie no a, last minute. Papa yi kɔeɛ a, ɔsɛ owura kɔfa krataa ɛda so bra. O, gyidie nti o, me yɔnko brɛboɔ yi, yɛdi afemfem afemfem. In fact, maanyɛ krataa, ɔsɛ sɛ woanyɛ krataa deɛ a, ɛne kyesi no wasama do. Yia paa ɔbɛka wɔ. Kyesi no asama do. Na kɔkɔgye wo sika. Oh, kanyɛ bɔne. Kanyɛ bɔne o, na ɛbɛwi aseɛ. Ɛbɛwi aseɛ. Nyɛ, nyɛ mprempren no, nyɛ saa berɛ no o. Aha. Ɔbaa no pusi ne kunu ama no akɔ university no, ma n'akatua mu ayɛ don. Nyɛ hɔ ara no o. Ah, bɛrima biara ni hɔ a wɔne ɔbaa kɔdɔ kookoo no, wɔse kookoo no ba a mɛware bi aka ho. Ɔnka. Abusuafoɔ, ɛyɛ asɛm. Maame wo bɛrima baako pɛ o. Na bɛrima yi wanyini aware baa ɛna ne nsam ayɛ yie ɛna wasi dan. Na ɔsɛ me maame dan a ɔda mu ɛwɔ abusuafie no nyɛ. Nsuo tɔ a ne nsuo sɔ me maame asom nti maame mmɛtena me nkyɛn ha. Ɔne me yere mmɛtena. Me yere noa na wadi bi. Aberewa wabrɛ me ho. Waexhaust n'ahoɔden nyinaa de apagya me. Nti me yere, ma me maame mmɛtena ha na wɔnoa a aberewa wɔdi me hene. Deɛ adure wɔhia ntoma mono, wɔhia mpaboa mono ha heli. Me maame wɔhia bi wɔbɛbu afa so. Na maame kɔtena hɔ. Eei, bɛrima yi anwene bɔne o. Na ɛbɛwi aseɛ no, ei, ɛma ani nhyia. Wanyini wɔ sua o. Wɔne ne yɔnko ba wɔn ani nhyia. Nti na wokɔ uh, police station hɔnom uh, asoame ha edwa na ɛwɔ hɔ no. Bɛrima biara wokɔtɔ adeɛ a yɛsoso yɛgyegye wo so no yɔnko ba akɔgyina ɔpɛ ei obi ahwene mu bɔn no. Bɛrima yi adwene ɔde baayɛ no nka nyɛ bɔne o na ɛbɛwi aseɛ no. Mmaa no mmienu nyinaa kura tuo. Etuo o. Hai. Baako bɛto. Baako bɛto tuo. Ah. Sɛ firi ne maame o, sɛ firi ne yere o, deɛ meka ne sɛ ɛbɛwi aseɛ. Nti biribi a woyɛ bi a, think twice. Ɛmfa ne sɛ ɛno ara no. Ɛbɛwi aseɛ, akyiri asɛm. Bɛrima maame kura tuo, ɛhyɛ ne ntoma mu. Na yere so kura tuo. Ee, da ko bɛkɔ adwuma bɛba na etu ato fie. Hɛɛ, saa na wiase teɛ. Na aberanteɛ bi titire mu, Kumasi to Takoradi, saa abira ne tire yɛ adwuma no. Na wɔka nyamsɛm wɔ tire no mu ma ekiki papa bi. Hɛɛ! Aberanteɛ woaka nyamsɛm ma aka me koma awɔse koraa agu me. Enti train no duru Takoradi station no wobisa aberanteɛ no sɛ, Ɛɛ wobɛyɛ dɛ wɔ ha sei? Na ɔsɛ o, ɔbaa ɔnenam station hɔ kɛkɛ ka nyamsɛm ara. Na yɛ a na woda hene, wote hene? Ɔsɛ o, adeɛ sa a na gya mapɛ ayi samina adaka bi na gya matete mu na meda so. Oh! Obi a woyɛ Nyankopɔn adwuma ka nyamsɛm saa? Daabi, memma no mma saa. Enti yɛnkɔhwɛ me fie. Ɔne no kɔɔ fie, na ɔsɛ dan ketewa mi, me asiesie mu ama wo. Bere biara woka nyamsɛm wie a, na wabɛda ha, wate? Yo, papa, mɛda ase. Papa ma yɛsiesie mu, de tim mpa wɔ mu, de matrɛse too so. Aha yɛ adwaeɛ, aha yɛ agyananbea, bra, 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 bra. Berante ka nyansɛm wie, na waba. Papa yi ne ba baako a wanya 16 years sɛ sɛvo no. Nyankopɔn nipa yɛ a wɔka nyansɛm no no sɛvo no ma me. Ɔbaa ɔbono asamoa bɛwi aseɛ. Hey! Ayo. Hey! Na papa yi da nyane ansa na ɔbɛkɔ adwuma no hɛ eh, wahwie sɔfo nsuo ama no monhiti nsuo ma no eh, wayɛ ne tii no monkye kosua ma no ee anwummerɛ ɔbaa no abɛba yɛdi na wanya baabi de ne tiri ato sɛ papa yi kɔ adwuma no ɔne ne babaa no keka o ɔmo no asamoa aberante yi ɛka nyansa no ɔhwee mu baako bi no wɔmaa da Aii na papa yi bɛyɛ tete ntasuo. Ei, hwan ɛ eh, monhwɛ afikyerɛ hwan na ɛfi afikyerɛ hɔ no. Ei, yɛbɛkɔ se nana ma wo hɛ. Ah, bɔ ne yɛ amaneɛ nana ma ne yɛ sɛ mewɔ fɛfɛ na ɛdeɛ bɛ asɛm. Ei, nana ma ɛdeɛ nea. Ah. Na aberanteɛ bi wɔ asɔkɔrɔ mampɔn. Ɔnyam na ne maame no ma bisa na bisa ɛ wɔnka wagyi mi na wodeɛ bɛrima bɛrima fa no ho de gegegege yɛ guru so saa. Da koro wɔn afrɛ no ne se waba. Ɛɛ ne papa ne stepfather wɔ hɔ. Maame ne nua maa no mu nyinaa akyi na gyina na wɔsɛ mi deɛ yɛ aboakye ah. Hey, kan wagyi mi. Ɔno ne sɔfo na ɔka na menya nsɛm. Yee! Aberanteɛ no ansi hɔ bio bɛsi nnɛ. Ɔnyinsɛn papa no ba no. Ka papa yi anyɛ bɔne o. Adeɛ nhyira wɔ mu paa na papa yi yɛɛyɛ sɛ nyame nipa. Oh! Ah, abusuafoɔ sɛ sɛ deɛ adwuma meyɛ no ayɛ dene o. Hmm. Aboa no hunu amane. Nso ntumi nka. Ah. Oh, papa yi adeɛ nhyira wɔ mu last minute. Ebe wi aseɛ. Ebe wi aseɛ. Na nka ayere so ɔkɔ atwea mountains aba kɔbɔ mpa yi a. Sɛ nka ehyira na wɔkɔfa bɛ fie. Mm. Mekɔ ahwea. Mekɔ night. Mekɔ ahwea. Ahwea o ahwea. Hey, hey nyere yi. Ɛyɛ asɛm. Mm. Atwea hɔ. Ah. Abusuafo hɔ. Ɛyɛ asɛm o. Anka nyɛ bɔne o. N'akyiri asɛm. Mm. Ka nyɛ bɔne. Yee, nka wayɛ nyame so adeɛ paa. Nanso last minute, ebe wiaseɛ no, ebe wiaseɛ no. Wɔ sɛ woyɛ papa, ebe wiaseɛ no. Na sɛdeɛ anya ado a wayɛ kwasampani ne nipa enu papa yi a na nipa ewu ne ne nse no na wayi yi ba baa na wagyina so sɛ edi ama no na ee na nɛ bɛrima deɛ yɛ nto no akyerɛ ee panyenan kɔde dade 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 mesi ha kyerɛ mo pii ɛyɛ me mo dɔfo pa mmeranteɛ hene yɛbo afɛre kɛtɛkyɛw bɛrima ɛnɛ afutu yɛde brɛ wɔ no Anka woanyɛ bɔne, nanso bɛ wiase no, hey! Ɔba a wopusii wo kunu sɛ wɔntoa n'adesua so na ne position no nkɔ soro na katua nkɔ soro no, woyɛ no yie paa, wodwene nyansadwene paa, nanso ewiaseɛ no, hey! Mm, ɛyɛ asɛm. Momma menkɔ kɔmputa so adwadie, mekɔba a, Abadwafoɔ bɛka bi na afrɛfoɔ nso abam. Ei awo yi ayɛ no ntɛm ne yɛnkɔ na appointment time no aso. Oh me wura, nneɛma no dɔɔso nti ato mu adwendwene. Enti wonte American Touch Laundry Service nka? American Touch Laundry Service ɛde sophisticated machine a wɔde yɛ all cleaning service aba a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Hwɛ sɛ laundry service, car wash, express carpet wash, water tank services, water treatment and preservation, home and office cleaning, Car interior detailing deɛ ɛyɛ American touch laundry service. Bie mi car no mu na hwɛ. Bie mu na hwɛ. Hwɛ fɔ wei na ɛyɛ American touch laundry services nsa ano. Nti mmarima nso ma ɔbatakari no, wedding gown ne dinner wear no nyinaa yɛbɛtumi de akɔ. Ne nyinaa wɔn yɛ bi wɔ hɔ nti wonni haw koraa. Na kae sɛ yɛwɔ Breman UGC near Abolowe. Junction. Frɛ yɛn wɔ 0248 86 86 25 anaasɛ 0246 34 0254. American Touch Laundry Service. Yɛbɛtwa no yopoo. Okay, ebe wiaseɛ. Ah, American Touch American Touch Laundry Services. Ɛhɔ ara de sɛ sɛ obi ɛkɔ. Mahunu laundry ahunu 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 ahunu. Na American Touch Laundry Services deɛ odwumadie yɛ soronko koraa. Ee, nneɛma biribiara yɛsie biara. Biribiara a yɛsie biara, meka kyerɛ wo sɛ, wɔyɛ no kama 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 kama. Woolen carpet biara, hey, w'ankasa wotɔɔ woolen carpet no bɛyɛ 11 years ni, womporo mu koraa da. Fa kɔma American Touch Laundry Services. Wontumi nante koraa, call them sɛ mommɛfa nkɔ. Kuntunkuma gu ɛwɔ fie a mobɛ load ne nyinaa nkɔ siesie ma me water tank papapaa yi hey akyɛ wode kɔsi aborosan no soro hɔ no wonyi da masa ɔbɛyɛ no clean yopoo kama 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 noa nsuo ahyeɛ de ahohoro mu aclean mu kama kama disinfection oh mm, car no interior Ɛne car no engine mu nyinara oh mede me car kɔmaa abranteɛ bi sɛ ɔnhoro eei me firi fie a me kɔfa car no na sɛ deɛ ɔmo si de nsuo sɛw engine mu sɛw sɛw ei na nkurɔfoɔ yi manka sɛ ɔmo nhoro engine o. Mekɔ maa kaa yi so a kafo se ɔmo sɛ nsuo eku meka 2.1 meka 2.1 bɛ wiaseɛ no so ɛho mfate adaa biara no onim sɛ ɔhoro engine na obenya sika kɛse. Abusuafoɔ, mekae mo sɛ American Touch Laundry Services was adwumayɛfoɔ no asua adwuma no ankasa ankasa. Ɛho mfidie nyinaa yɛ set ɛna wɔn de di dwuma. O dashboard so, dashboard no ɛna ɛma kaa no nya animuonyam paa o. Obi awura kaa no mu ano ahwɛ dashboard no. Sɛ dashboard no ɛso awewea, ɛso akuku a, ɛnyɛ papa. Wɔwɔ nnuro bi a wɔde bɛgugu so apolish no kama kama. Detergent ahodoɔ a wɔde yɛ wɔn dwumadie no ɛyɛ kama kama paa. Enti fa ho bɔ American Touch Laundry Services na nneɛma nyinaa nkɔ yie ma door to door no wɔyɛ wɔyɛ express. Door to door no ne sɛ frɛ na wɔmfa nkɔ na wɔnsan fa adeɛ mmerɛ. Express no on the hɔ a ɛda no a wɔsi na wato so na ɔde abrɛ wo da no ara ma sɛ anwummerɛ no wode kɔ party bi a wode akɔ Brɛma UGC ɔbɛn Aboloway junction hɔ ara. Nɔmba no nie, nɔmba no na ɛhyɛ no nso paa. Twerɛ to hɔ sɛ American Touch Laundry. Ɛbɛboa wo paa. Nyɛ nnɛ na bi a wohia wɔn koraa wobɛhia wɔn dabi dabi. Nɔmba no yɛ 0598 046 435. 0598 046 435 anaa 0246 340 254 0246 340 254 Ɔmo no mo mmra mu na agya yɛ a na mo agya me tam no bi na me deɛ ama amanfoɔ so afrɛ na ɔmo no asam ama me nka asɛm wei ansa na wakasa mesrɛ wo wo ne sɔfo biribi a ɔmo ntem biara no Pakyɛw momma awia mom. Ɔmono, sɛ ɔne sɔfo mbɔ kokum nipa to wuram koraa a, ɔmono ka. Mate. Mesrɛ wo. Na ɛno bɛma asomdwoe aba mo ntam. Ɛsene huhu, huhu, nwenwe, nwenwe. Mesrɛ wo, asɛm a meka no. Me ne ɔyɛ adwene paa. Meda ase. Awurade na Awurade na asome daeɛ na meka. Firi next week kɔ no. Biribi a moayɛ asie biara, monyi nto abɔnten. Ebi ato abɔnten ama deɛ ebesi bi nsi. Sɔfo, wote aseɛ anaa wonte aseɛ? Wo ne me yɛ adwene. Ɛnɛ nana ɛnɛ yɛn start ne ne yɛ. Ah dabi dabi wo deɛ dabi. Ah okay. Yɛde ahyɛ daa. Yo nana. Mene wo ni asɛm. Oh dabi wo deɛ ɔsɔfo ɛyɛ. Nana wadaworo ma. Wo deɛ me me amɛhyɛ da no. Deɛ waka yi deɛ m'ani agye paa o. Yo. Because ebi te yie ebi nte yie. Yo mate. Nti deɛ waka yi me srɛ sɛ. Correct. Me me ne ne nkɔ baabiara. Ma oh wo deɛ. Awia bom awia bom awia bom. Ah, oh. Ɛda no duru hɔ a. Ɛda no duru hɔ a. Na abɛhunu wo ka. Asa na ɛteɛ. Kɛkɔ ne nanka mpɛ nanso. Oh, dabi dabi. Dabi kɔ ne nnɛ. Kata kyɛw mi da ase. Sɔfo yɛn kɔ ne nnɛ. Nana ɔnkɔ nnɛ. Ɔ dabi. Ah, nana ɔde ɔnkɔ nnɛ. Gya no kɔ fam. Ɔnkɔ. Gya dabi gya gya no kɔ fam. Mafutu sɛ maame fa nfa. Ɔ dabi dabi ɔmono ɛnɛ taa mo kɔ. Nana mi no nkɔ pɛ baa. Ooo. Dabi dabi. Wakɔka. Dabi dabi dabi. Nana makɔ makɔka. Ɔno mɛ kɔ wie dwa wɔsɛ ɛ yɛ kɔ obi anka o wɔsɛ oduru fie hɛ. Mo ma mi nsuo nungu ma adeɛ so ɔsɛ hɛ ne kwasi ni mu ɔbɛka no no o. Ɛnɛ nana wo ni biribi. Ɔsɛ mbɛka deɛ mɛka sɛ ɛma mi nsuo a mi nso obi akɔ wie dwa yi. Ɔmono kɔ story no so. Yo nana nana meda ase. Kɔ futu sɛm so. Yo. Uh, nana yɛmfa nkyia kɛseɛ ma baafoɔ baafoɔ sumanko ahene uh, ɛnɛ baafoɔ osuma me hɔ na mekyia no papa nyame ma no nkwa tenten paa yɛnkyia nana Esel ɛnɛ yɛkɔ manhyia Fantefoɔ hene. Fantefoɔ hene Ɛda ase ne da. Ɛne yɛn nua baa bi nso katakyɛ ɔwɔ ɛɛ Kronom. Ah, yɛfrɛ no Esther. Nti ɛyɛ nyan sɛ ɔtɔn koko ne eh, yɛfrɛ no sɛn eh, kosua nom ne ade na ɛsɛ ɔkɔ a eh, yɛ program yi nti wontɔ bi koraa wɔbɛtɔ. Na wabie mu. Nti ɔba Esther nso yɛkyea wo. Eh, Katakyɛ nnɛ asɛm a wode wode baeɛ yi, wohu sɛ ɛkoa fa baabi bebree o. Bebree. Ɛdɔɔso bɛ wiaseɛ. Wonim sɛ ɛbɛ wiaseɛ wobɛtumi agya w'adamfo bi wɔ baabi. a ɛnyɛ bɔne kwan so, na ɔde papa, wo papayɛ a wayɛ na ɔde bɔne na ɛdan wo ka. Ɛfa sɛ bi a. Fa sɛ adamfo a ne me wɔ adwuma mu, katakyɛw asɛe wo mmerɛ kɔduru baabi a wa sacrifice wo life. Baabi a ɔne no kɔɛ na nka ɛhɔ nyɛ anaa? Na nka hɔ no nyɛ baabi a ɛsɛ sɛ nka ɔno na ɛsɛ kɔɔ nanso maka m'ano atom na ɛbɛwie ase ɔde bɔne na ɛtua me ka. Ɛno yɛmfa nto baabi. Katakyɛ ɔbɛ wiaseɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ anom a wɔte a na n'asɛm a wɔbɔ ne nua bi ahu sɛ a me nua wɔ ɔbrɛ hmm. baabi a makɔdu wɔ aburokyire me nso mmɛfa no nkɔ ayɛ kwasi bɛsena ta hmm. wakɔyɛ ama yɛde sɛbi ne nua no aba fie ma ɔno waka hɔ ɛnyɛ n'asɛm sɛ berɛ a na ɛbɛfa me kɔɔyɛ nti makɔ ɔno mmom akɔyi yi hɔ tena bɛwiaseɛ menim maame bi a Katakyɛ ɔkyerɛ wiase ne kun yɛ graduate na ne kun no kɔ sukuu ɔno nso sɛbi ne ti anni amoa no nti ɔyɛɛ n'adwene sɛ sɛ makɔfa barima yi deɛ a metɔn ankaa meyɛ bodua bodua na mede aboa barima yi na barima yi wie sukuu a ɔno nso de masi baabi yie ɛnnɛ barima no wieɛ no hmm. ɔse saa ɔbaa no a ɔyɛɛ saa no bullshit bɛwiase asɛm a yɛreka yi Katakyɛ hwɛ o, sika bi da hɔ na me nua ne ho kyere no. Kwasi anaa Akua gye kɔ bra sisi a. Oh! Afei de akɔyɛ asɛm die. Ade no so kɔwie sɛ yɛn mmienu nko ara na ɛhyɛ baabi a yɛaka yɛn asɛm. Bɛ wiase akɔyɛ asɛm die. Woamfa amma me, okay wode maa me a, adanseni bɛn na ɛwɔ hɔ? Bɛ wiaseɛ. Yɛwɔ obi wɔ hɔnom a Katakyɛ wakyere aburokyire atete ne mmɔwerɛm abɛfa sɛbe wɔbaa de no kɔ aburokyire anaasɛ wabɛfa bɛɛma de no kɔ aburokyire. Ɛnnɛ ɔmo mmienu no emu baako ada sɛ bɛɛma anaasɛ ɔbaa baako wɔ Ghana asantan because of asɛm akɔyɛ sɛ aburokyire mmaa wɔ tumi kyɛn mmarima nti wakɔyɛ ama yɛde bɛɛma no aba. Bɛ wiase asɛm no deɛ kakyɛkyɛ woka sɛ woka a wɔnhwɛ because ɛnnɛ nipa bi a saa nɔɔma bi atoto no deɛ sɛbe wɔne ɔbaa tenaeɛ a wɔboa wɔbaa ma ɛnnɛ ɔbaa no aduru baabi ama bɛrima ayɛ tete kɔ awe nsa ayɛ basaa ɛnnɛ nipa bɛsan awe nsa sɛ ɛnnɛ nso yɛ Friday katakyɛw maame fa nhyia na ade wei anka ɛnyɛ maame bi sɛ ase wɔ adwuma nyɛ bɛfa bi dwam apata yi bɛtontɔn ne sika maa me nananom bɛnya bi adi oh! Eeii bɛma gyi mu santan ne sika baa ne botom no. Katakyɛw. Ɔto ne bag gada wei. Bɛ wiaseɛ katakyɛw obi sɛ wakɔ birthday de ahwɛ ne mma ɛnɛ ne mma sɛ ɔmo papa no wanyɛ hwee ne nɛ ne mma sɛ ɔmo maame no yɛ bayifoɔ ɔmo akɔfa obi ɛna ɛde no ayɛ maame katakyɛw ma nfa nhyia. Ɔsɔfo, brɛ m. Katakyɛw bɛma me dase. Menkyia Akuropɔnfoɔ, eh, Atwoma Koforidua, Akuropɔn, na adwadifoɔ ne storefoɔ a wɔhwɛ yɛn no, yɛkyia wɔn nyinaa. Yɛda wɔn ase sɛ anwummere so wɔn apɛ nsuo bi ahoro mu na wɔn atena ase sɛ wɔrehwɛ yɛn, retie yɛn. Katakyɛw bɛma asɛm mu deɛ waka ase na meka nsɛm mmienu pɛ ɛfa ɛbɛwie aseɛ ho. Na meka sɛ madamfo bi a mene no adi agorɔ akyɛ yie paa. na ohuu ababaawa bi na ne ho ɔfɛ nti ɔkɔɔ fie na ɔne ne maame nom nyinaa kɔ kɔtena ase sɛ ɔpɛ sɛ ɔde ababaawa no tena na ɔsɛ oh yɛkura yɛaboa yɛn ho a kɛpɛ sɛ ababaawa yi esua adwuma na ɔsɛ oh. Mama wadaworoma mɛboa ababaawa no. Katakyɛw, aberanteɛ tumi bɔ mmɔden totɔɔ machine, saa ta machine, electrical machine no, na ɛyɛ 3.54 million, ɛnɛ na aduru 13 fi 14, na ɔtɔɔ bi maa no. Ɔma no sua adwuma nwini awieɛ, owie na ɔkɔ bie container kɛseɛ fa eh, lace ne ntoma ntoma yi de gu mu tɔ nkonnwa de maa no. Ebi ano kama. Katakyɛw bɛma ɔyɛ adwuma wodi bɛyɛ 3 months a, afei wɔn fie. Ɔhunu mmarima ahodoɔ. Wɔn fie. Kaa bɛ park mi pempam ntaade ma no. Aberanteɛ nti nneɛma bi ase ɔbɔbɔ so a ne kyɛ sɛ deɛ bɛpie firi n'ano aba ne sɛ ntumi nwa bi. Dabi, wo nsɛ mfatam baabi baabi a maduru no ɔnka ho. Sɛ ne wɔnim sɛ wɔbɛboa ababaawa no ama ababaawa no ayɛ ne sɛ yɛ a, katakyɛ wɔbɛma sɛ ka aberanteɛ kɔ ɔde ne sika hyɛ ne bɔtɔ mu o. Ɛbɛwie aseɛ no. Ɛbɛwie aseɛ. Papa bi so ɔno nso ɔte aburokyire, ne yere wui. Te aburokyire na ɔwɔ sika yie. Nti abere biara no, weekends bi ɔno ara na ɛtumi kaa kɔ kurom. Ɛna ɔkɔhyia boy bi yɛfrɛ no Pawo Paa. Nti ɔgye nneɛma no na ɔde akɔgu man no kaa mu, ɔyɛ man no kama. Nti one day bi maa no bɛkɔ aburokyire na ɔsɛ, ah, me mma obi ntena fie bi kɔ obi tena fie a ɛbɛduru mmerɛ bi no ɛbɛkɔ akɔfa ase, na mmom bɔ wei deɛ wɔyɛ hɔhoɔ sɛdeɛ ɔsi brɛ ne ho aseɛ no mɛma no ntena me gate, dan korokoro bi na yɛayɛ ɛsɛ gate house no, mɛma no ntena mu. Katakyɛ ɔbɔ no atena fie almost bɛyɛ 10 years, ɛnkyɛ sɛ asomdwe wɔ fie hɔ, nti wɔnim maa ne dan wɔn yiyi dan mu wɔprapra hɔ ma no akɔtena abɔkyie 3 years na ɔba, 2 years na ɔba. Afei dɛ bɔɔl no twa wɔ 11 years, 12 years a, katakyɛ ɔbɛrima bɔɔl no adwembɔne aba ntirim, wɔtumi ku man no de ne siei wie man no wɔ fie hɔ a tutu amena ɛde maa ne hyɛ ne compound baabi a ɔduadua flowers no ɛde n'ahyɛ mu. Ebi aseɛ mebua nipa ama nipa de ne ho. Katakyɛ ɔbɛma asɛm a ɔka ebe aseɛ no, ɛno nti na nansa ama papa yɛ no. Katakyɛ obi ntumi mu obi no because woma nipa no sika kɔ ɔde kɔto ɛbosom anim akɔ gensiw. Woyi sika de ama no no ɔde kɔto yawam sɛ abayifoɔ nsɛ wo sika ne sika mmra. Wontabiri sika fa ma wo nua baa ɛmfa nsi dan anaasɛ wɔmfa nkɔ aburokyi no, ɔkɔkɔduro ɔkɔhyia bɛrima a ɔse masa woammɔ bra, wo sika no kora na yɛ sɛe wo sika, wo nkura ntumi ntwa plane ticket, ntumi twa hwee. Katakyɛw ebe wiaseɛ na akɔyɛ debate. Hwanya hwanya. Nya na deɛ meyɛ kure kum ne sɛ yɛti ha yi na wobɛnya w'asɛm na wobɛsusu ho akyerɛ wo nua. Katakyɛw bɛrima ɛna adane so yi o, adane amaneɛ yi o, ebe wiaseɛ so kata bi asi. Last one deɛ yɛ mfa abrɛ tia mɛsɛ asɛm bɛsi next week, nokorɛ bɛda adi. Asɛm pɛ nipa. Asɛm bi akora ni hɔ, ɔhene yere. Ebeduru so na ɛkyɛw pa ne dwato aba na yɛde si kɛkyɛw so. Obi anim asa mena maka ma asɛm akyɛm sɛ na ma bɔ ni na wo sɛ ɔbɔ mu sɛ ɔhene ne na ɛhyɛ asɛm pɛ nipa asɛm a wɔpɛ kyɛ me no nkɔ bio, me no nkɔ bio. Yɛn nua kee edu baabi a ɔwɔ bia yɛkyea no, me nua Modesta nso baabi a ɔwɔ bia yɛkyea no. Kɛɛ si yɛ ano ɔmo time ni so ampa. Me time na ɛnɛ mede bɛma wɔnom, na deɛ meka nyinaa kakraa bi ɛne sɛ obi sɛ wode kakra bi kakra bi nso na wɔtirim obi ka kyerɛ me nti no aberewa tia yɛ a ne yɛbɔ mmerewa saa na yɛ nsɛm na yɛ tenten, na ɛnɛ metwa ne tia sɛ bɛyɛ atiefoɔ nso ɛbɛtumi aba so bi. Na kɛtɛkyɛ ɔbɛrima asɛm a wɔkɛn nɛ woka sɛ ɔbaa bi a ɔwade yɛ na ɔkɔfa akwadaa tena ne nkyɛn yɛ na akwadaa no agye ne kunu abɔ so no, ɔte ɔsu. Master bi a ɔfa akwadaa bi sɛ ɔyɛ ne yie, ɔno ankasa koraa nye ne sika sɛ ne ti nsa na ebi a n'afidie nko ara na ebi a wɔtɔ yɛ anaasɛ ebi koraa mpa a wantɔ nso ɔmaa ne bɛsua adeɛ wɔ ne hɔ no, ɛnɛ akwadaa no de master no nsa afa n'akyi ebum yɛ a ɔno ankasa ɛgye ne kunu. Ɛnɛ wo nua bi a anaasɛ obi nua bi a wɔne no ɛyɛ adwuma bɔ mu na wɔn nyinaa ɛyɛ sɛ daakye bi no yɛtumi ate so mfasoɔ no, ɔbaako de baako akɔ aduro so ama wie akyi no wakɔbɔ ne dam a bi afei kora mpo na ne ho tɔ ne ba. Yɛka sɛ no kɛdɛkyɛ ɔme ma ne nwa nansɛn a yɛ program a yɛtena so nkyɛn yɛ yɛn nso no nipa a aba ha sɛ no mu a. Wɔka sɛ mmaa no dodoɔ no ara no, me ne barima wei na ɛhyɛ aseɛ, mepiaa no wɔ sukuu mu, ebia mepiaa no wɔ n'adwuma mu nso no, ɛkɔwie akyerɛ no, ɔsɛ menyɛ ne class nti no, wakɔfo ɔbaa foforɔ nti no, obi koraa tumi ka sɛ ɔnka ɛka a wabɔɔ me ho na me nso so mentumi ntua ne ka na ɔnkɔ n'anim na me nso menkɔ me baabi. Gadakyɛw, ɛɛ da biara yɛ a na meka, mese obi tɔ aduane ma wodi just one day a, ɔyɛ wo nyame at that particular time no anaa at that particular day no na wɔyɛ wo nyame nti no obi turo kɔhwɛ nkwa a nturo no nkɔhwɛ wuo na ewiase wɔ hɔ yi no aduaba a wobɛdua no ɛno so aba na wobɛtwa mpakyɛw mede si ase no. Meda wo ase deɛ onipa guo no ok 0551 931 931 0548 931 931 Yɛnkɔ no ntɛntɛm. Hello. Hello, mmeranteɛ. Yes, sir. Good evening. Good evening, boss. Na apom ɛ. Bɔkɔɔ hwani. Ah, yɛfrɛ me James. Yɛfrɛ wo sɛn? James. Ah, James kasa. Ah, kakra a meka ne sɛ ɔmo ne sɔfo ntɔkwa no ma mo nka ma no wɔ hɔ saa. Yɛma no wɔ hɔ saa. Ɛna no nka ɔmu pia kɔko o. Ah, wɔn no pie na sɔfo na mpie. Mm. Ah, Asɛm bi ehunu biara na bɛda adi. Ɛne sɛ ɛyɛ akɔ saa deɛ ne ɔmo hwɛ na mo siesie no na ɔmo ntɔkwa deɛ ne esi sɛ yɛ agorɔ na ɛkɔ saa deɛ neɛ na ano ayɛ ne. Mate. Yo, meda ase. Meso meda wase paa. Hello. Hello. Yes sir. Abranteɛ a ɔte correction a na wagye ne nsesa. Kama. Ananteɛ ho yɛ deɛ katakyeɛ ho yɛ. Nyame nti bɔkɔɔ. Oh yɛ bɔ mpɛ sɛ Nyankopɔn mma wo mfe bebree nka oh kyerɛ sɛ adwuma yɛ no wokyerɛ sɔfo kora o. Yo. Nka obi ba na waka n'asɛm na sumdwa ba obi oh katakyeɛ o yɛ bɔ mpɛ tenten te sɛ Nyame mma nkwa tenten ne Nyame mma nimdeɛ ɔne w'asefoɔ nyinaa ɛno Nyame nhyira wo papapapapapapa. Meda ase. Na kakra a mɛka no sɛ ɔho hɛ ewiase no ɔho obi ama obi dodɔ prapra mu ɔho ɛna waku waku fiewura no afa ɛdan no ɛnti saa deɛ yɛ mu kɔ ɛyɛ adeɛ kɛseɛ a hmm. adwen bɔne ankasa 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 ɛwɔ yɛn nipa tirim ɛnɛ sɛ wo nua yɛ yie a na obi wɔ ho wɔho ne nkasa wie nka wonni baabi da ne nkobi aka kyerɛ sɛ o oh, Ɛneɛ mɛma baabi ada ne watumi aku no. Katakyɛw ma memfa nsi Nyame nka mo ho. Mekyia Sɔfo Gideon na ɔma mpɔnten de sɛ wapata. Yɛsɛ wase paa. Hello. Hello. Yeah. Good evening. No. Good evening, Master. Mpɔtɔ me me asare. Aha. Me me na mepɛ sɛ meyɛ meyɛ sɔfo ne sɔfo ketewa wɔ abiri mu no. Aha. Ah, mekyia mekyia sɔfo ɛne ɛne badwafo anwummere nso. Ah, so bi sɔ pɛ so bɛhyɛ waseɛ. Ɛnɛ ɛnɛ nsɛm no emu emu ɛden paa emu nso wɔ duru ɛyɛ hu nso. Ɔbɛyɛ papa last minute nipa ɛde bɔne bɛtua wo ka nti ɛbɛwi aseɛ no. Medase. Medase. Okay, hello. Good evening. Good evening. Ɛkɔmtɔ mo ho yɛ. Bɔkɔɔ. Ɛkyerɛ sɛ me nti mepakyɛ sɛ asɛbi. Aha. Mepakyɛ saa na me ne obi atena saa tete me ho abibire. Wankasa wankasa. Me ankasa me ne no awo. Ɛnɛ sika nti wakɔfa ɔbaa bi akɔware no a tete ɛne ɔba no na ɛkɔ adwuma mu. Oh, ɔba no agyae. Bi kasa kɔ otie, nti mo stage hɔ na etie. Oh. Otie paa. Me ne na bɛbɛ de yɛ sɛ yɛ yɛ so yɛ yɛ so yɛ so. Oye so ɔka kyerɛ me sɛ ɔbaa no ne maame na ɛde ɔbaa no firi aburokyire ba ɔnware no. Oh. Na wɔkɔyɛ adwuma sɛ ɛyɛ boa. Meda ase. Ah, deɛ ɛyɛ koraa ne sɛ bɛrima no sɛ me maame no aware ama me yɛsɛ mɛware me kurom. Ah, wo sɔfa no deɛ na anim sɛ okurom ba wɔ hɔ. Hello. Good evening. Good evening, master. Mepakyɛw, program no m'ani gye ho paa. Ayo. Mesrɛ mo mesrɛ mo adeɛ baako. Asɛ wadwen. Sɛ moka quotation a, mesrɛ mo ayɛ a moma ɔsɔfo nka. Adɛn na ɔsɔfo te hɔ na sɛ moka quotation a, na na mama ɔbaa no aka. Nti mesrɛ mo ayɛ a moma ɔsɔfo nka quotation no ma. Mate, mate. Ah. Meda ase paa. Hello. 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 Hello, Yeah. Ah, me na me kwa nye no. Ah, da wa kwa te. Ah, man so kwa na me ka se nye no. Ah, yo. Ah, ti ana me to mo hwe mo kwa. Ɛdɔ ma m'ani gye adwuma ma m'ani gye ɛɛ ti bá tiɛ mi bɔ aba so ɛɛ ne de ɛbɛ kwasi mi nkontributu aba so bɔ de na bɔ mu. Meda ase paa. Meda ase hello. Hello, man AKH. Yes sir. Ọmọdé Yagya o. Akin Castro ni Etumetumoni Junction. Aha. Mmeranteɛ sesei deɛ papa yɛ asa o. Ei. Sɛ wobɛyi w'akoma mu sɛ wokɔyɛ obi papa no, bɛwie wo bɔne. Yo. Sesei papa yɛ asa. Ha. Daase paa. Last minute. Ɛbɛwie aseɛ. Hello. Hello. Sumpa 93.1. Hello. Hello. Okay. Yeah, yawu. Hello. Hello. Original Nigeria, wogyina so o. Oh, now why? Waiting they cause am. okay, no be here, oh, my brother. Ah, so no be me, be Nigeria sansan we no good. Hello. Hello. Anka won so. Papa yɛ ɔba na ɔyɛ gas oven papa no na waba so yi. Kama K Edu the great. Bo. Ah. Papa ɛnu a Nyankopɔn nhyira wo ne wabadwafoɔ ma me Wo nhyira wo paa so so. Nyankopɔn nhyira wo ne wo yere. Mm. Ɛnyɛ ne pɛ nyinaa na ɛnyɛ ne sɛdeɛ K Edu anyi. Saa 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 saa. Sɛ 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 me nso so meyɛ Abraham ba. Wo so woyɛ somebody paa. Papa papa yɛ ne deɛ ɛɛi hmm ɛwɔ sɛ nkeɛ yie o nanso akyire no. Ɛbɛwi aseɛ no. Ɛbɛwi aseɛ no. Wɔ sɛ wɔgye n'aboa no o bɛwi aseɛ no akɔta biri asɛm kɛseɛ paa de abɛto so ne yɛtwe wo nsamanko. Papa. Nsɛm ha o. Ɛdɔ ase ne afutuo a ɔde ama yɛ ɛdɔ ase ne afutuo a ɔde ama yɛ. Mese meda ase. Meda ase. Hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening. Acho, me kasa firi Kɔnɔngo Dumase. Ee, Kɔnɔngo Dumase fɔ mo yɛ adeɛ paa o. Ah, me bɛ dini bi wɔ hɔ mɛ abɛhwehwɛ no. Ate. Yo. Ah, papa yɛ asa wiase o. Oh. Sɛ sɛ madamfo bi ɛsɛ yɛ gold adwuma kakra na ɔbaa me nkyɛn sɛ menkɔ bayɛ bi wɔnkɔgye sika ma no. Ɔmo ɛkɔyɛ adeɛ no wieɛ na afei ɔmo ate saa ma sɛ ɔmfa mmra bɛsi nnɛ mefrɛ no a nnɛ ɔkyena nnɛ ɔkyena bɛsi nnɛ ɔntuae. Oh. Ɛya. Papa yɛ asa wiase. Ɛya o bɛwi aseɛ. Meda ase paa. Hello. Hello, man 88. Yeah, you sabi me well well. Ba, na mo ho yɛ deɛ. Nyame nti bɔkɔɔ. Yɛda Nyame ase. Man, ɛnɛ deɛ waka me yaw. Ye? Waka me yaw. Kafra. Kafra. Me ne ɔbaa tena fie nsia. Sɔfo mfa nla na ɔmmɔ mpaeɛ na yɛntumi nware. Me, me, yɛkɔ asɔre kwasia da, ne wu kua da na sɔfo hyɛ ase ne ne daeɛ. Wo sɛ ka w'asɛm no yie mi yɛntie. Me se me ne ɔbaa tena fie nsia, me ne wɔ ba baako. Na asoɔden asoɔden na me meka kyerɛ sɔfo, ɛna sɔfo se me mmra, me ne ne mmra asɔre, na wɔmmɔ mpaeɛ ma yɛn. Yɛkɔ asɔre kwasia da, ne wu kua da ɛna sɔfo hyɛ ase ne ne daeɛ. Ɔne ne twe mpena, ɔne ne twe mpena afe ɛne ne nyem de hyɛɛ me. Ɔne yɛ dɛ de hyɛ wo? Ɛnna mehu ɛnna mehu yɛ. Pàtó ɔsɔfo no wawu anaa? Ɔte ase. Mpàtó yɛ abira yɛ abira. Hɛ kesi na ehu o. Kesi na ehu pɔpɔpɔpɔ eti mi de makɔtɔ machine makɔtɔ afidie ɛde ɔba no akɔtɔ adwuma mu. Ɔse ɔse sɔfo no se adwuma no a ɔsua no ɛnyɛ n'adwuma ɔnyɛ business. Oh. Sɛ ne wamde no ayɛ business. Ɛna wɔde adwuma na machine si adwuma mu hɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnɛ waka me yaw papapapapa. Da wase sɛ sɔfo bi aka kyerɛ sɛ ade pam no nyɛ yɛ business a ɔpɛ kwan. Because ade pam deɛ so ɔte faako. Awurade nka mo ho. Awurade nka mo ho. Ɔnka wo so ho paa. Bɛwiaseɛ no. Ha! Na nka me ne me yere akosɔfoɔ afrɛ yɛ asiesie asɛnka papa. Hello. Me foɔ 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 foɔ, me tumi hu me. Wani. Brian John, nkasa firi adwa ase. Yo, yɛn kwan. Yeah. Ebe wi aseɛ. Ha. Wode asɛm abɔ, woyɛ diifo ɔte. Meda se. Na me maa asɔre ni a megye ne die paa na mayɛ nnwom. Yɛ a wɔgye nnwom mu kae me sɛ mede kɔkyerɛ no. Afei mekɔeɛ a, na nipa no a ɔboa ma no wafa akyire akɔka kyerɛ no sɛ me me nnwom no deɛ nyɛ wɔyɛ a wɔbɛbɔ ka nti wɔnyɛ ne deɛ. M'ani baa me ho so no na ne deɛ no da apa. Ehu. Obiara wɔ bi ka o. Ɛnsɛm hyehyɛ nkurɔfoɔ baage mu o. Nyame nka mo, mehyɛ wɔn no asamoa ne ɔsɔfo. Na wase yɛma yɛakɔ obiara yɛde asɛm nwononwononwono adi wɔ biara no yɛakɔ wate fo asɛm nyinaa ma Nyame twɛdua mpɔn na nsɛm hyehyɛ nkurɔfoɔ wei koraa no akɛseɛ bi wɔ hɔ wɔanya kwae. Oh yo, deɛ ɔtwa toɔ na yɛfa no yi na afei hello. Ye. Man man man. Akoa no asɛm wɔ den. Ok, yɛkɔ TV so. Nti ɛɛ yɛahwɛ ne yie ma me. Papa. Yeah. Wọ́n fa sí Nàìjíríà ni mo bẹ́ mi pọ̀, ìfọ̀ nkùtùfù ní ẹ̀mọ́ ọ̀dọ́. Yeah. Mo bí sọ mi bẹ́ fún papa, ọba àṣà, ọba kòkìkà, ọba kòkìkà, ọba sábọ̀, nínú ẹja mi, ẹ̀dínwó abẹ́ ẹni sọ́fọ̀, ẹni nà náà yẹ kọ́ ẹ̀ ní adé, bẹ́ẹ̀ lẹ́sìn bẹ́ẹ̀ ẹ̀ ń tí ní kí n Papa no kɔsɛ sɛ ɛnu ní nsɛm a ɔde aba náà nsɛm bɔ hɔ pɔ ne sɛ ɛsa yɛ yɛ yɛde ne nsa o ɛnu ní ɔbɛbɔ nkurɔfoɔ aboro paa na amene nsa no ɛho because ɛnneɛma a nipa bi bisa bi ayɛ nipa bi no ɛyɛ ahosɛm papapapapa ne aka deɛ akɔ bi gye ne gye bi ne ebi ɛsɛm ne nsa paa o. Ɛyɛ asɛm o. Oh, me papa no ho ka ɔno ɔkɔ na ɛkyɛn tireni na hyɛ a ɔyɛ ne yie de yie de mu nyinaa no ɔpɛ sɛ bi ɛsɛ mu akɔsɛ no papa wɔkyi n'akyi ntɛm. Oh. Nta na me ma twe ne ho me yere mɛn no ɔho deɛ ne kyerɛ no ɔba ahyɛ mɛn no nti ɔba ɛnkyɛn na mo ka no de yɛ akɔnso bi si n'akyi afei na ahwɛ menya hangover na mo na ɔbɔ ka ɔbɔ nsɛ na ɛsɛ tire ne nso ne sɛ bi anɔpɛ wia yɛbɛbisa bi ade kɛndɛ so ho nti ɛnyɛ nsɛm a ɔde aba no mmerɛ sɛ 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 bɔde bɛyɛ nsa pɛ Nyankopɔn nhyira wate afa yɛnsa nhoma no. Meda ase. Meda ase. Meda wase pa abusuafoɔ yɛde bɛsi ɛyɛ a ɔmono Asamoah ne sɔfo pie kɔ anim hɔ infact na ma ɛba saa but Nyame adom wɔmono asan aba asomdwe mu nkurɔfoɔ no mmienu mu pie kɔ anim hɔ saa na ma ɛba saa hɔ. Okay, abusuafoɔ moma yɛnkɔ ne ntɛntɛm. Ah, ah, yɛaba TV so na yɛbɔ asɛm no tɔfa ma mo. Abusuafo, afutusɛm no, ɛnnɛ ɛbɛwie aseɛ na yɛka ayɛ o. Ɛbɛwie aseɛ. Ah, sɛ bɛrima de ne yere to adwuma mu anaasɛ ɔba a ɔbɛware no to adwuma mu a, wɔnyɛ kwaseɛ o. Na ɛbɛwie aseɛ na wayɛ kwasampanini. Mm. Sɛ ɔbaa bi yi n'abɔsoɔ mu sika sɛ ne kunu ɔntoa n'adesua so na akatua ne allowance no nnɔɔso na daakye bi wɔn anya bi ahwe mma a, ɔbaa no ɔnyɛ adapaasɛm biara o. Nanso bɛwie aseɛ, bɛrima no nenam sukuu no mu no ara na wakɔhunu obi, wankae sɛ ɔbaa basia bi na push me to this level and that I should think twice. Amma saa da. Ɔne ɔbaa foforɔ akɔte ta. Hey! Ɔbaa foforɔ a waba nso, woyɛ ɔbɛtwa wada paa. Sɛdeɛ Nora ne yɛn nuabaa no reka no. Hmm. Ei! Dɛn ne? Ah, yɛamoas. Bɛwie aseɛ na ada ma so. Mehunu yɛ anka. Nanto ase te asɛ koraa. Onipa ho ehu o. Nti adɔfo menhwɛ ne yie. Okay! Abusuafoɔ, ah, aberanteɛ bi ka nyamsɛm maa ne kaa panyini bi koma. Ɔsɛ mɛma ɔda bere biara wobɛka nyamesom a bɛda wate. Me ba baa 16 years ɔno ano biribi ma akoa yi ni a eei kukura wahoa we abaayɛ no nyinsɛn yɛ tom kɔ dida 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 ei Adam nana Adam nana Haa. Oh yeah. Ayo. Na yɛ kan yɛ kan wei obi ankɔfa no wake up sɛ yɛ ka bɛ wiase no wɔ biribi yɛ sɛ sɛ ɔyɛ ma because bible sɛ ɛnyɛ papa yɛyɛ papa yɛ ma awurade medase nti okay obi wɔ biribi ade boa yɛ na ɔmfa mmoa yɛ ɔmfa mmoa yɛ bɛ wiase yɛ ne yɛnka ho medase ɛyɛ na wɔn a ɛka ho no de names naba why okay abusuafoɔ Ɛbɛ wiase ɛne yɛkaa no nnɛ. Anka wo deɛ wo dwene adwenpa oo, wo dwene wo nua ho, wo dwene w'asɔreba ho, wo dwene wo yere ho adwenpa pa sɛ daakye ɛnsi mo yie, wo dwene wo kunu ho adwenpa pa, nanso bɛ wiaseɛ no ne yɛ twɔnsa manko. Mm. Hey! Dam na ɔte haa ɛneɛ mom yɛhwɛ no yie. Because ɛkyerɛ sɛ wobɔ obi na sɛ wode antoa ba mu a sɛ nka ɛbɛboa wo. Ah yoo obi koraa sɛ wɔyɛ papa agye receipt. Ahaa Na ɛbɛduru baabi no ɔsɛ wonyɛ me papa. Meboa wo sukuu yi yɛnni nse. Ah yoo. Mede wo kɔto adwuma yɛnni nse. Yɛde yɛ culture no no o. Yoo. Nka ɛbɛboa nka Ghana ahotɔ bɛba paa. Ɛno nso yɛ point akyire yɛbɛdwene ho. Okay ɛɛ hɔhoɔ a ɔba no wanya bɛdu nti momma yɛne no nni nkɔmmɔ. Bɛrima yɛma wo akwaaba. Ɛte sɛn? Ah, wopie wopie fie ha yi ɛm sɛ woayɛ desperate bu ne sɛ desperate nneɛma ayɛ basaa bi sɛ wonkasa adeɛ but mm, uh, looking at your face no mehwɛ w'anim no face appearance na mehu sɛ woayɛ disturbed mm, bɛma nsɛm ha wahu Ɛsɛ woka yi. Ah, me menyɛ diifoɔ. Nso psychologically. Ba ɔba fie deɛ onya ɔma n'akoma ntɔ. Ah, ma bo ntɔ yam. Ah, Pacha ɔde sɛn? Pacha Abbas Isa. Abbas Isa. Abbas Isa. Sisa yo. Isa Isa. Isa Abbas Isa. Yeah, yeah. Yo. Wofiri here? Ɔgye fi Techiman. Techiman. Okay. Uh, Isa. Ana. Wo haw ne sɛn? Pacha. Yo, me a wode agya ase mbaa bɛyɛ last 2 weeks ni. Last week nso mesan baa ha sei. Na mbom aberanteɛ bi agya ma me mekɔ sukuu wɔ Sims ayɛ a. Sims ana mekɔ sukuu. Okay. Sims. Ah, Fade. Fade ayɛ a Sims. Nti madam me mate bi baako bi wɔ na me nana na yɛ biribiara bom. Ba na ɔyɛ die ba me meyɛ eh, yɛfrɛ no sɛn? Menyɛ day student. Ba ɔno ɔno mmom ɔyɛ day student. Me meyɛ bɔda. Nti me ne no wɔ hɔ saa, ɛwɔ mu ara na me ne no ayɛ sɛ yɛyɛ friends. Nti ɛwɔ nti yɛwie sukuu no, yɛn 2014 na mebaa ase, 2014 ɛna mewie sukuu no 2017. Sompa Nti mekɔɔ fie. 93.1. Ɛna eh, me ne no ɛyɛ kyate, yɛsan frɛ yɔnko so. Nti mmerɛ bi, mmerɛ bi kakra na na ɔfrɛ me sɛ like asɛ ɔfili bad. Nti menya obi a ɔboafo bi a ka me ndom no. Ɔboafoɔ sɛ sɛn? Awareɛ mu? Okay, ɔno no sɛ awareɛ mu saa na ɔka yɛn. Ɛna me nso mede to n'anim sɛ me nso mate me kyɛkɛ ama no, mmom me nso koraa meyare, spiritually no meyare, me ho mfa me, na mmom for past bɛyɛ 2 years ni, ahoɔden ni hɔ. Ɛna ɔsɛ okay, wate. Ɛna me nso menhwɛ wɔn nso nyɛ dɛ ɔnkyɛke. Nti ɔma ɔtaa ɔfrɛ me na ɔbisa, ah na mante, me sɛ oh, manyɛ binom de but me deɛ mempɛ sɛ like ɛbɛyɛ saa na kyena asɛm nti mepɛ obi a ɔbɛboa no kamakama, mempɛ obiara bi a wobɛba na kyena asɛm na ayɛ basaa. Ɛna wase wate. Nti mewɔ ha na ɔsɛ ɔfrɛ me sɛ wase wanya ne mate bi na mo wɔ primary ba nipa no wantumi anyɛ JHS na sɛ primary na ɔwɔ na sɛ ɛɛ ayi faa no na sɛ ɔmo fie ankasa no ɔmo akɔm faa no nti asɛ ɔwɔ fie nti wagya school. Nti ɛno nti wagyae sukuu na ɔyɛ dɛn? Ɔwɔ fie. Ɛna mesɛ okay fine. Na ɔno ɔno saa nipa no ɔgyina di paa ɔnim no so. Ɔnim ne fie ɔnim ne baabiara a ɔnim ne papa ɔnim ne maame nyinaa nti ɔno deɛ ɔne no yɛ fine nti ɔno no ɔhuu no nansa yi ma ɔne no yɛ adwuma ma nti mentwɛn kakra ma nhwɛ adeɛ. Wɔyɛ adeɛ bi ma ma sɛ ɛyɛ yi na sɛ ɛyɛ kwan kwan adeɛ a ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛ lɛnke me. Na mese mate. Nti ɛwɔ ara na ɔfrɛ me deɛ bi, ɔse oh, ɔse Abaz, wɔn sɛ ɔde Abaz Isa o, wɔn sɛ ɔde Isa, Isa ayi Zakari. Is is two Isas. Yes. Isa mmienu na ahyia. Meka sɛ ebi kɔ yɛtwerɛ yɛtwerɛ wɔsi sɛ wɔsi kɔ yɛtwerɛ no, mimi wɔ n'anim na ɔno wɔ m'akyi. Oh. Nti Ɛbaa saa nti ɛba ɔfrɛ me na me sɛ okay mate ɛna ɔfrɛ me na sɛ o ayɛ sɛ ɔhu ɔma man no nneɛma na ɔgu so yɛ ma no ɔyɛ ma no fifi ɔno koraa sɛ ɔyɛ mpaboa wɔ ayi ha yi ara ayi madema ayɛ na ɔyɛ mpaboa ɔyɛ ɔyɛ mpaboa nkasa mpaboa na yɛ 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 sukuu sukuu no ɛyɛ ayi ɛyɛ ɛfɛ visual na ɛyɛ nti lɛrɛ wɛ nti ɔno ɔyɛ ɔyɛ mpaboa nti ɛbaa saa na ɔkyerɛ me sɛ okay mate ɔse Ɔma yɛ ayɛ ɔyɛ maa no deɛ ɛfa ɛfa maa no nti ɛkɔ yie maa no nti ɔno nso ɔbɛ request ama me me nso sɛbi ɔn request nipa bɔne ne ma me si mate ah ɛna ɔde ɔna ɔsɛ ɔde ɔde line bɛ bɛ test me ɔna test me nti ɔsɛ wafrɛ nipa nti me ngye line na me mfrɛ na me ne nkasa me gye line na afei me ne me ne kasa ayɛ a ɔsɛ o ɔsɛ me nya abotere me ɔsɛ me din na me bɔ me din na ɔsɛ okay saa deɛ a me fa me din no ɔde din no ɛde to na ayi so nnɛ. Na ɔda na wakɔda, ade kye a na obi abɛfrɛ aka Sompa akyerɛ no. 93.1. Nti ah, ɛna ade kye na ɔfrɛ me, ɔse oh Abass, wowɔ haw, yare no deɛ wo yare akyɛ mmom, na me mɛboa wo mmom, sisi mepɛ sɛ meba hɔ bɛboa wo, na mmom ha deɛ wontumi ba, mmom mɛtumi aba hɔ, wo fie, na afei baabi a wopɛ bɛma atena, ama ma dan na metim na afei na meyɛ adwuma no ama wo, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo ho fa wo a, wo ho tɔ wo a, na afei na ɛho deɛ ɛbɛyɛ, me soki mate. Ɛna ɔse sɛ ɔrekɔsi sika ɔse ɔpɛ sika ato apɔnkye tuntum ada ada start adwuma no. Mm, yɛ start pa apɔnkye. Yes. Nti ɔse mmoa no ayi ɔno ɔse ɔne moto na ɛyɛ adwuma. Ɛna bosom sɛ nti ayɛ na sɛ saa ne ma no ayɛ a ɛyɛ asɛ ɛba yie saa no. Nti ɔmo akɔ hyia meeting anadwo nti ɔmo hyia meeting no ɛna ɔmo yɛ sɛ saa deɛ a saa ne ma no bɛhia ɛna mese mate. Ɛna ɔse apɔnkye no mese memfa apɔnkye mbra anaasɛ sika na ɔbɛhia. Ɔkyɛkeɛ ɔse oh. Sisi ɔnye bɛba ha no ka bɛba fie ntsi ɛbɛyɛ a nka memfa sika mbom send no. Na mesan na ɔse 35, 3.5 na me send no 3.5 no na me frɛ no sɛ aba sɛ aba na ɔma oyi ɔma me date sɛ ɔbɛba Tashima hɔ ntsi mempɛ dan ma no. Me so me me neighbors wɔ menni dan but mo neighbors wɔ hɔ ɛna mehu me me guy bi na ɔka saa deɛ there's dan wɔ hɔ nti ɛyɛ a mema no mmra nti ɔbaeɛ no Sompa ɔyɛ mema 93.1. no sika no 2 days time na ɔbaeɛ ɔfrɛ me na ɔbaeɛ ampa ɔbaeɛ na okay ɛna mema no dan me so sɛ bio mekɔ fie maware mewɔ yere mewɔ mma mmienu nti ɔbaeɛ no anɔpa biara mema me yere aduane kɔma no. Ɔyere aduane kɔma no. Akɔma no anɔpa anwummerɛ so biara na akɔma no. Ana wo sɛ ɔyɛ ɔbaa? Bima. Saa. Ah, ɔyɛ ma malam ne bi ma. Ɔyɛ malam. Ah, meka sɛ ɔyɛ wakɔm. Ɔyɛ malam. Yo. Yo. Nti ɔbaa saa na me yere no da biara ɔma no aduane anɔpa ne anwummere na ɔma no. Nti ayɛ kuku no kɔ me ara na mede kɔ kuku ma no na ɔse daabi. Na waba mo hɔ anaa? Ah, watu ɔfiri ɔfiri Kumasi Tajima eh, Kumasi ha aba Tajima hɔ. Oh, ɛneɛ na ɔmene. Ah, dabi. Ɛneɛ na ɔmene. Kai. Wɔse mpɛ dan mma no mbom na ɔno mbom mbra hɔ. Yo. Nti mesɛ ne sika ma no na ɔnkɔtɔ apɔnkye no na ɔmfa nyɛ deɛ ɔbɛyɛ no ansa na waba hɔ. Yo. Nti ɛna metɔ maa no. Mesɛ ne sika na ɔkɔtɔɔɛ na ɔse wayɛ awie nti ɔbɛba. Nti ɛna metwɛn na ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ no, ade kye biara a, mema no koko. 2 days na ɔse daabi koko no deɛ ɔmpɛ koko no. Na mbom no, deɛ ɔbɛyɛ ne sɛ awakye na ɔyɛ ataade nti me ayɛ me mma no awakye no na mese mate. Nti anɔpa biara na makɔtɔ awakye akɔma no. Na na ɔtɔ akɔ afei deɛ Bɛyɛ 3 days na ogu so ɛna ɔba me baeɛ na ɔka sɛ memmra ɛna mekɔɔ dan mu ɛna ɔkyerɛ me sɛ ɔsi ampa afei na wabɛda ɔbɛdaeɛ no ɛyɛ ɔn sɛ mowɔ sɛ bi a mo mo yi mo fam no ha sɛ deɛ nti ɔregu fam saa na ɔhɔ yɛ ase o ɛsei no wanya aba no deɛ ha kurom ha no ankasa no spirit na ɛwɔ ha no ano yɛ den huhum na ɛwɔ kurom ha no ano yɛ den paa nyɛ yi tɛsima hɔ no saa tɛsima hɔ no yes nti saa deɛ a Esau ɔsan kɔ ɛmba anɔpa me mmra. Nti anɔpa ara na mesɔre kɔɔɛ. Mekoduruiɛ na na wasɔre ayɛ sala awie na ɔte hɔ ɔkan tasbaa. Nti ɔwieɛ na ɔkaa sɛ, sesei baabi a ade no aduru no, sesei yɛhia dwanyini. Ayɛ dɛn? Dwanyini na ɔhia. Ee, ɛkɔ ne mu. Aha, ɛkɔ ne mu. Yo. Sɛ duru ɔsono koraa ɛnyɛ me nwanwa. Nti dwan no, na ɔsɛ san bi sɛ ɔsɛ ɔkɔ sɛ ɔboa me sɛnɛ bi a mɛba ma no customers. Nti no wodɛ mepɛ sika kakra mese oh sɛn na metumi ɔse oh sɛ dwan deɛ menkyɛke ɔse bia dwan bɔ deɛ bia menya bi 400 koraa bia ɛbɛso 4 million 4 million a ebi ɛbɛso anaasɛ anso koraa bia so so na watɔ na wayɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ma me na medi ho adanse nti sɛnea bɛyɛ a aberanteɛ no a woma me direction na ɔbaa hɔ no nti na wohu sɛ ɔbaa yɛ onipa bɔne ni ɔbaa ɔbaa sɛ ɔboa me mese mate ɛna mekɔpɛɛ 400 maa no. Ɛna ɔkɔɔɛ na ɔse waba na ave na ɔyɛ ɔma ɔma me nduro bi na mede srasra me ho na me dware bi. Ɔse ɛyɛ bayie bayie no so wia fie na efiri nti nipa bi na ɛyɛ me saa. Nti ɔme yarefoɔ deɛ sɛ me mayare nti mepɛ yaresa nti ɔka saa nso me nso ka sɛ mpa ɛyɛ nɔkorɛ ana bibi saa nti ɔma me nduro no nti me sa me sra me ho na ana sɛ Anadwo me meda hɔ a meso daeɛ bi saa ayɛ sɛ obi di m'akyi nti ɛbaa na mebɔ no amanneɛ sɛ masa sei na ade no akɔyɛ ɛna ɔsɛ oh haw nni hɔ ɛbɛ ɛbɛkɔ but yɛ sɛ yare no baeɛ baeɛ ɛbaeɛ no akyɛ ɛba me so no akyɛ nɔkorɛ ɛba me so deɛ ampa 2 years ni na mewɔ se ɛbɛkɔ na menya Sompa aboterɛ 93.1. nti mewɔ ha na Ɔkaa sɛ, Saa deɛ a, yare no deɛ ɛnkɔ ntɛmntɛm saa deɛ, na mmom ɔno ne mpanimfoɔ no sɛ wɔbɛkyɛ me adeɛ. Na mese, Dɛn ade na wɔbɛkyɛ me? Ɛna ɔse, O, wɔse wode ayɛ mempɛ ɛɛ ɛfrɛ no sɛn, box mmra no, box, samina box o, sɛ either ayi so ɛɛ two thousand box ne a mfa mmra na ɔnhwɛ adeɛ. Nti mede maa no no, Ɛna ɔkaa sɛ saa deɛ a wɔrekyem adeɛ na wei a na wadi bɛyɛ 5 days wɔ me hɔ na ɔse ɔsan ba Kumasi a na wasan aba nti ɔba Kumasi ha no na mewɔ ha na ɔfrɛ me phone so ɔse ae o ɔse Master Abbas me saa na ɔfrɛ me Master Abbas sesei eh, me ɔno ne mpanyinfoɔ no pɛ sɛ ɔmɔboa me Sompa mesɛ ɔkwan bɛn so 93.1. ɔse o sesei ɔma sɛ me no menyɛ papa menyɛ nipa bɔne ni menyɛ nipa papa Nti ɔpɛ sɛ ɔboa me kwan bi so na menya sika. Mese oh masa sika deɛ ɛyɛ sika deɛ nyame na nyame na ɛma sika na anyɛ nipa nti ɛbɛyɛ a wode ɛnde yɛmfa nto me sika deɛ menni sika. Ɔse oh ɛnyɛ sika asɛm sika nnim koraa sika asɛm nka ho menya aboterɛ. Mese papa sɛ sika nnim deɛ a ɛyɛ but sika paa deɛ menni sika. Ah nti saa nduro no a wɔde ma me no a me no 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 ɔno saa wafa ne ho adwene nti the following day na ɛna ɔka sɛ ɔba nti ɔbɛduru yɛ a ɛna ɔse mengye nduro wei na menkɔ nom. Ɔse ah ɔmo totɔtɔ nduro nti ayɛ na ɔyɛ baa na ɔyɛ ne style bi na ɔde ama me na ɔbisa me sɛ mennom bi so mefa nsrasra me ho. Saa meanwhile no ɛnyɛ yaresa na ɔbisa me o ɔchange ɛyi me mind na ɔchange m'adwene na ɔsesa sɛ bia like ɔrequest sɛ bia na mayɛ dɛ na mede ama no nti ah ɔkɔ ha na ɔna bae ɔse sɛ ɔsan kɔ aba nti ɛna ɔsan frɛ me ɔba fie ɔba Kumasi na ɔsan frɛ me phone so mese ah adɛn a ɔse ae wɔsrɛ me me mpanyinfoɔ no Wɔn pɛ sɛ wɔn boa me still a wɔn mmoa me kwan da hɔ pɛ sɛ wɔn nti mɛsɛ o mate ɛna ɔhɔ yɛ ɔsi saa deɛ mesi saa na ɛna bɛkɔ so ɔsi o ɔsi akɔ so so a 15,500. 15 million. 15 million ɛna wɔn bɛ boa me. Ɛkɔ. Nti ah 15 million mesi saa nti masa mesi mimi na wɔn mini sika o ɛna mesi mepɛ mogya sɛm biara ɛna ɔsi mo yɛ mogya biara nim. Ɔno mbom ohu sɛ mpanyimfoɔ no sɛ wɔboa me ntsi ɔpɛ sɛ ɔboa me bi. Mese matse. Ntsi ɔbaa fie no na ɔkaa sɛ ohia saa sika no ɔrekɔtɔ oil ayi sɛ oil o sɛ dɛn o sɛ lavender bi na wɔtɔn wɔ ha sei Techiman ayi ɔwɔ ha sei ɔse Techiman bi ni hɔ ha na bi wɔ ɛna ɔbaa ha sei ɔbaeɛ na memaa no ɔse mema no ayi 15 no ɛna memaa no 15 million no ɛna ɔgyeeɛ ɛna ɔse ɔba ha abɛtɔ na ɔaba nti ɔbɛduru yɛ a bɛyɛ 12 na mehwɛ me phone abɛɛle Ɔse oh Master Bass wei deɛ ɔsrɛ me anaasɛ ɔbaeɛ no eh oil no ɔmo atum. Sompa 93.1. Ɔmo ayɛ no ɛyɛ ɛyɛ 2000 nti ɔsrɛ me aa mma no nsi pi na ɔmba mprɛko mese mate na mekɔ mekɔ pɛɛ sika sɛndee no 5 million sɛndee no na ɛyɛɛ 2000 nti ɔbɛduru anwummerɛ no aa ɔbɛduruiɛ no na ɔse ɔyɛ ama me. Sisi a mahwɛ ade bi nti ɔyɛ asɛ ɔyɛ biribiara na ɔse menkɔ ɛyɛ kakra no mensan mmra nti mesan baeɛ no ɛna wase yɛdɛ ma mema ade nkye ade kyeɛ no box no a ɔkaa sɛ mefa mefa mmra na ɔmmoa me no saa box no mekɔɛ na ɔde na sika bi 200 cedis ɛna 100 cedis ayɛ box no ɛwom ɛwɔ box no mu but na ɛnyɛ ma nti ɛna ɔse memmra na mebae na ɔse menhwɛ menhwɛ memfa sika no menkan sika no nhwɛ sika no ɛdodoɔ sɛn meka sika no na sika no yɛ 87 million ɛna ɔsɛ sɛ mesɛ 87 ɛna ɔsɛ okay adwuma no anka wɔyɛ no adwuma no wɔyɛ no kurom ha no bayifo wɔ kurom ha nipa mmienu bi asɔre agyina sɛ saa sika no deɛ ɛmmɔ sika no ma yɛde ɛmba nti kakra aba ni nti no sika no ni na mbom memfa nto hɔ na na ayɛ no menya abotere na sisi baabi a gyina dunu no yɛayɛ style Ah mese style bɛn na ɛbɛyɛ? Ɔse ae o saa deɛ wode mentwɛn kakra ansa na deɛ daeɛ sɛ monyɛ nti ɛna ɔgyina hɔ a na ɔkuta bodua bi saa nti bodua na ɔkuta na ɔpɔsɛm sɛ aa ɔpɔsɛ sɛ aa na sika na ayi ɛɛ fi sɛ Ghana mmienu apue ɛwɔ afie ɔyi nom bodua na apue ɛna wɔde ma sɛ menkye saa sika wei na memfa nkɔ wura anwummerɛ na memmra. Na 87 million no wɔ yi. Ɛna ɛna da hɔ ɛda box no mu. Ɔse mengyae Ah, no. wa- wamfa amma wo. Daabi, ɔse ɔse ɛnɛ ɔbɛyɛ ma me ansa na ɔde ama me. Sɛ mentwɛn. Nti ɛna ɛbaa saa na me megye saa sika ɔse menye menkɔdi. Nti megye sika no ɛna mekɔɔ fie na mede kɔmaa mede kɔkyɛɛ obi sɛ ɔngye ndi. Sompa 93.1. Ɛna me ɛna megyaeɛ mankasa na megye sika no na mede kɔmaa bi. Nti nyɛ odwo na ɔfrɛ sɛ memmra nti mekɔduruiɛ no ara ɛna ɔse ade kye anɔpa a Ade kye anɔpa a, ɔbɛbɔ mmɔden ara sɛ ɔbɛkɔ yɛfrɛ no sɛn, Kumasi. Sika no, sɛdeɛ nka ɛba no, nyɛ ne saa na sika no aba no. Sika no ɛpɛ sɛ ɛba boro saa nso amba, amba kɛse. Nti saa deɛ a, 87 million no ɛnna mu saa. Na wɔnsan, wɔnsan kɔtɔ oil no foforɔ mfa mmra biom. Na mmom ɔbɛda, ɔbɛhia, ɔbɛhia 4,000. Yes sir. Nti ah mehwɛ na mese eh mese papa daba adeɛ yi deɛ na sika yɛ wɔ ɛwɔ sɛ wɔ deɛ ɔno twɛ no deɛ ɔpɛ sɛ ɔde ka ho na yɛ dɔɔso prɛko ah me ɛna me ka saa deɛ mate me kɔ fie na mekɔ kyɛke ya na mede 4000 baeɛ na ɔfa sika no sei nti ɔfa sika no na ase saa deɛ wate nti anɔpa paa ɔsɔre ahomakye pɛ ɔbɛba Kumasi a nti ahomakye no na ɔyɛ dɛn ɔsɔre sɛ ɔkra ma sɛ ɔkɔ nti ɛmbɔ a anwummerɛ bɛhyia nti ɛna ɔbɛduru Kumasi ɔse saa deɛ a ɔbɛfrɛ me Na mbom ɔba a, obe obehia, ɔyɛ wankasa obi, ɔse ɔbɛba a, ɔba a ɔtɔ ba ansa na wayɛ ayi, ntsi ɔbae na ɔtɔ bae, obedur Takyi obedur Takyiman no na ɔfrɛ me sɛ waba, ɛna me ɛna ɔbae na meka sɛ saa de mate, ɛna ɔse ɔse memmra, ntsi meduruiɛ no na ɔse mentena ase, na ɔde ayi no aba, mese yoo mate, ntsi ɛna ɔsan kaa sɛ mensan nkɔ fie na ɛkra maba, ntsi meduruiɛ no na sika no box no mu, ɔma sika no ayɛ ma wɔ box no mu, ama sika no a ɛda ayi no so no, Sika no a na yɛwɔ ɛyi 87 no na ɛno ɛna ɔda soro ɛna sika no fifty Ghana nko ara na ɛda so ɛna ɔsɛ o ɔsɛ ɔbɛboa me o nti sika no ɛnie na mbom sili a sili a ɔbɛda hia biribi kakra ɛwɔ ɛwɔ ɛyi no ɛwɔ sika ɛwɔ ɛyi no box no because sika no deɛ ɛda hɔ ɔsɛ sika no ɛnie ɛna ɔpagya sika no ma ɔyi box ɛyi bɔndɔ baako kyerɛ me sɛ ɛnie nti menhwɛ nti ɛna mehwɛ ɛna ampa ɛyɛ 50 Ghana nko ara nti ɔka kyerɛ sɛ sika no yɛ 2.5 billion. Sompa 93.1. Ɛna mese mate. Afei deɛ ɛwɔ ha ara ɛna ɔkaa sɛ saa deɛ a sisei no baabi a ade aduru no ɔbɛhia ɔbɛhia mogya. Mese ei mogya na mogya no wokɔnya no he? Ɛna ɔse o Kumasi ɔkɔ a ɔkɔ gyi a ɔbɛnya bi. Sɛ mogya no deɛ ɛyɛ a wɔtɔn nti ɔkɔ a woka sɛ bi a ɔpɛ bi ayɛ dɛn obi yare anaasɛ obi da dɔkta nti ɔpɛ mogya akɔma no. Ɛna ɔbɔɔ mogya bi din sɛ mese ah ɛsɛ mogya deɛ sɛ nka yɛ kurom hɔ Katakyima kɔ sɛ bi wɔ hɔ a yɛtɔn bi. Wokɔ Techiman a ebi wɔ hɔ anaasɛ wokɔ Holy Family a ɛwɔ Techiman a wokɔ wobɛnya bi. Na ɔse o daabi. Obi ɔno ɔwɔ no ɔwɔ links ɔtaa yɛ n'adwuma a ɔyɛ no nti no wei deɛ ɔbɛnya no ɔbɛnya no simple koraa ma me. Ɛna mese nti saa na ɛbɛhia ɔse gye sɛ ɔkɔ ansa na mmom ɔse menye sika ready ebia sɛ ɔka sɛ sei a na ma send ama sɛnea ɛbɛyɛ a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛma ade no a ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ ntɛm ama ɔse ɔde ba so a ɔbɛma ne mmoa bi wɔ hɔ ne ne mmoa tia no ɔmba bɛnom. Yes. Nti ɛna ɔbae obeduruiɛ na de kɔ na ɔse no ɔne sika wɔ ha ɔde bɛkɔ nti mema no kaa sika firi sɛ Ghana mese daabi ɛna mebae na mema no one million sɛ ɔngye nkɔ hundred cedis sɛ ɔngye nkɔ nti ɔkɔɛ no ɛna ɔfrɛ me sɛ ade no deɛ mose ɛyi hundred million o. Sompa 93.1. Ɔse hundred million mogya no. Na nti nti ɔna nti ɔna ɔna ɔmo kasa nti me nkyɛke na me sɛ o bra baabi a wonam yi deɛ mɛda nya sika bi afei ogyina ha na ɔse saa deɛ ɔse ɔse ɔna ɔmo kasa nti ɔna ɔse ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ 50 50 million na ɔno nso wɔ nti me me mpɔpɛ saa sika no hwɛ nti ɔwɔ ha na ɔsan frɛ me sɛ wa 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 wayɛ biribi awie nti mo se 50 ga 50 million nti meyɛ dɛ mekɔ sɛnde sika eish me gyina ha me sɛ okay ɛna mekɔ mbɔ mo no wura hɔ na me sɛ ɔnsɛnde sika bi se ma me ɔsɛnde sika no na sika no kɔ na ɛnkɔ nti ɛna mesan frɛ no sɛ ah masa sika no yɛsɛnde Ɛnkɔ o, ɛna ɔse saa deɛ a, asɛ wama no procedure bi sɛ ɔmfa nsɛnti sika no mfa so, nti ɔsɛnde yɛ ara pa na ɛkɔ, 50 million na ɛkɔ, afei ɛkɔduru hɔ no a, mewɔ ha anwummerɛ na ɔbaeɛ, ɔse wabɛduru, na bɔ me mmra, nti wahwe, na ɔwɔ, ɔwɔ kora bi wɔ hɔ, kora, na wabɔ ayi bi saa, kora no, na ɔde, wahwe, ɛyi, mehwɛ a menhyɛ da nyɛ mogya o, ɔno na ɔseɛ sɛ mogya, but megye di sɛ ɛbɛyɛ suli, suli, ɛna wayɛ saa, na wayɛ kɔkɔɔ, ayɛ sɛ mogya, sɛ wonyɛ mogya, nti ɔde, na wahwe asi hɔ sei, na wase menhwɛ. Ade ade bɛkye no na ne na mmoa no wɔn abɛnom. Sɛ wɔn annom deɛ a na sɛ asɛ but ɔgye di sɛ wɔn bɛnom. Nti ade kyeɛ no sɛ wo wo nko na woda wo dan mu o, wo na woda wo dan mu, me menda hɔ bi, wo na woka w'asɛm. Ɛna ɔse nti saa de ayi me koraa mefi baako ayi ɛbaa saa no mesan frɛɛ m'adamfo no a ɔwɔ ha sei no deɛ ɔwɔ Madema ha no mefrɛ no sɛ ah Isa Charlie na onipa no ɔse oh mese me ɔresu ba me me ɛsɛ asɛm a ɔyɛ no deɛ ana ɔyɛ sikasɛm ana ɔse ah oh sikasɛm deɛ ɔyɛ paa na wala asɛm bi koraa ɔno koraa ɔwɔ hɔ ara na Ovideo ɛ, ɔde ɔyɛ biribi saa ma obi na ovideo ovideo na ɔde kyerɛ no sei ovideo kyerɛ no paa ma wɔn sɛ physically so na Na me se ampa? Ɔse aah ɛyɛ ampa. Ɔyɛ ɔyɛ paa ɔtaa yɛ. Ba ɔno ɔyɛ nti wahu bi da. Na ɔse wasɛnde ama watwa ma wasɛnde ama wahu da nti me se okay mate. Adeɛ a Isa hwɛ yie o ɛna ah ɛna ɔka se yoo wate. Nti wei deɛ ha obiara nni hɔ nti wei deɛ me mengye no di na me ɔnyɛ adwuma ma me. Ah nti mewɔ hɔ ara na ɔbaa fie. Ɔbaeɛ ara na ɔbɛkyɛ ɔyɛeɛ ara ɔse ayi no mo mo ayi ne motia no moannom mogya no ade kye no ɔse ɔma nom nti ɔma nom saa no deɛ a isɛ ɔsan pɛ procedure foforɔ mogya no mogya no ɔmo wɔn ɔmo mpɛ nom ɔmo bo afu ɔsɛ ɔmo bo afu ɛna sɛ ɛdan no a na ɔda mu no na ɛyɛ ho adan dan no yɛ Me neighbors, ɔmo a obi a bi me like fie na me fie no a mete no n'akyi eh madamfo bi deɛ na me kɔ pɛ maa no. Ah. Madamfo bi deɛ nti ayɛ sɛ me ne no kasa na ɔsɛ o me a me yare na me se nka me madamfo bi bɛsa me yadeɛ. Okay, carry on. Nti afei deɛ ɛbaa saa na ɔka saa deɛ a esi deɛ akuturu ne sɛ sisi no esi mmoa no bo afu. Nti ɔmo bo afu deɛ ɔmo nti bo afu nti ɔmo nnum ɔmo nnum ogya no nti menhwɛ na menhwɛ kwan fa so nti ɛna ɔka sɛ ɔbɛhwɛ ɔhwɛ na ɔsi saa deɛ a sisi ano. Wɔn bo afu no, wɔn se me memfrɛ Nyame, mefrɛ Nyame nti no, wɔn mmoa no sɛ wɔtwa so. Me se, san, na wɔse saa deɛ sesei wɔn bɛhia nantwie baako. Ah. Asena hia 100 million. Mm. Na me se, eh, bra, na nantwie nantwie de kɔyɛ na he, na sika kɔyɛ na he, ɛna ɔkan, ɔse o, ɔse o de menkyɛke hwɛ. Sɛ mbom bosea mpo na menya mpo a, membɔ mbra. Na mbom yɛ deɛ sika no deɛ, sɛ sika no ɛno ɛna ɔyɛ kyɛm sika no sɛ ɛno anie. Ɔwɔ ayi bi wɔ hɔ, kama twa ba sisi awa. Ɔde ɔde nwera fitaa akata box no, wahu. Nti mekɔ na ɔpagya na box no sika no da so saa ne dam. Nti ɔse o, nti memmɔ mmɔden na sɛ bosea mpo a menkɔbɔ mbra. Adeɛ na metɔ menni sika ɛna mekɔ mba ayi mesan kɔ obi hɔ, mese bra, wei deɛ me bra ankasa mese o mese ɔmboa me na me me ho kyerɛ me kakra nti ɔmboa na meyɛ na Me ɔse san sika sɛ na me na me ka sika no me sika no 80 million na ɔka sika no sei 80 million no. Ɔde kɔtɔ nantwie no. Ɔse me ɔse nantwie no deɛ wama nantwie no abɔtere na mbom me me saa sika no ɔbɛgye de akɔyɛ mambre bi ansa ma me so mehu mambre korɔ ɔse ɔgye saa sika no a na ɔde apɔ ma akyɛw na nantwie no deɛ ɔse nantwie no ɔmo ngya nantwie no ansa nti ɔgye nantwie no ɛyɛ sika no ɔgye 80 million. Ɛwɔ me nsam. Me duru anɔpa na mede sika no kɔma no policy mu. Sika no koraa na ehwɛ a ayi 20 cedi no bundle no yɛ mmiɛnsa ɛna me ɛna 20 cedi so ɛka ho ansa na sika no so 18 million ɛna mede kɔma no mede hyɛ ne nsam sei na wayi sika no. Oyi sika no na ɔse ɔkɔ na mbom deɛ ayɛ ne sɛ ɔkɔyɛ mpaebɔ kakra ɔte ɔse mmoa nipa bi wɔ hɔ a nipa bi wɔ kurom ha kurom sei ɛɛ fɛn sɛ ntagyima ɛɛ tagyima ɛna ha so bi so wɔ hɔ saa wɔn kɔ a wɔn yɛ ayɛ sɛ wɔn srɛsrɛ adeɛ ayɛ sɛ wɔn yɛ firi firi fɔɔ saa no. Saa fɔ na ne ne ayi no kyerɛ sɛ ɔnyi saa sraha no ma wɔn. Sompa 93.1. Nti ɔyi saa sika no. Nti ɔbɛduru hanom no ɔse sika no sla sika no hwɛ a ɔyɛ line no mpɛ sɛ bɛfa nti ɛbɛyɛ a ɛse wahwɛ nkurɔfoɔ no sɛ ɔma mo sraha no wanyɛ nkurɔfoɔ no nti saa deɛ a memmisa mma no sika foforɔ na ɔmfa ɔntoa nto nantwie no na na nkurɔfoɔ no sɛ nantwie no na wɔpɛ. Me se ee bra. Nti saa na ɔse saa me ɔde ɔse ɔsra me ma no 15 million. Eh 20 million na ɔnyɛ dɛn? Na ɔmpɛ bi ɔmpɛ bi nka ho, ɔmpɛ bi nsɔ so. Na ɔnkɔtɔ nantwie na ɔmfa nyɛ na ɔmbra fie. Ɛna me send no 10 million. Me waa na ɔsan frɛ me sɛ oh ɔse ɔsra me wakyɛ wanyɛ bi o. Ɛna me san send no 5 million me ka ho. Ɛna ɛyɛ 95. Sompa 93.1. Na ɔbaa fie. 2 days ɔbɛda ha 2 days na ɔbaa fie. Ɔba no sla na so dan no safoa baako mewɔ na safoa baako no so sɛ because me me na makɔgye dan no nti ɛyɛ ɛyɛ na makɔ bue dan no na mahwɛ deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ na sika no ɛda wɔ hɔ sɛ saa ɛba saa wɔntumi kɔyi saa sika no mesɛ ɔno nso n'adwuma na ɔyɛ nti mesɛ mesuro sɛ mɛwɔ saa sika bi nti ɛbaa saa no ah ɛna ɔbaa fie ɔbaa fie na ɔsɛ saa da sɛ dabi aduru aduru no ɛsi ɛɛ ɔbɛ ɔbɛhwɛ ɔbɛ ade kyɛn a ɔno mpanyinfoɔ no da ade kyɛn na ɔho deɛ ɔbɛyɛ ah ade kyɛn ɔsan baeɛ a ɔsɛ ohia sɛ ohia hia 60 million mesi de saa sika no ɔde kɔyɛ dɛn a Wɔse ɔrekɔyi mpaeɛ. Mese dɛn mpaeɛ na wokɔ kɔyi? Ansa na yɛawi, ansa na sika no ayɛ dɛn? Ansa na sika no, nsa aka sika no. Nti sika no a wɔgyegyeɛ no deɛ ɛdɔɔso. So ɛdɔɔso paa, sika no deɛ wɔgyegyeɛ nyɛ sika ketewa na wɔagye. Me me kyɛki sika, me me ɛyɛ ɔyɛ na matwerɛ, ɔyɛ na matwerɛ, me meyi sika no ba pɛ na matwerɛ. Because me sika a, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ sika sika no a me mekɔgye ba nyinaa no, kasa na wɔ me sɛ oh, me sika a makɔgye obi hɔ deɛ ɛyɛ 250 million. 250. 250 million ɛna mekɔgye obi hɔ. Ɔho obi hɔ de nkwa no ɛna me nso me sika nkwa me meda wura mu no ebi 150. Hey! Ti ɛhɔ no 400 million deɛ. Yes, nti 450 Bɛma no wagye. 450 million de wagye. So. Nti akɔye no afei deɛ mefrɛ akɔye a nti saa day no a saa day no a ɔkaa sɛ sika no are you ready? Deɛ na ɔfiri ha baeɛ ɔse sika no ayɛ ready a wagye sika no awie no ɔse sika no ayɛ ready no nti me mmra fie. Me kɔduru anɔ ahomakye anɔpa ɛyɛ anwummerɛ no no ɔbaa anwummerɛ paa na ɔbaa ɔbɛduru fie a na me nso me me rush duru hɔ ɛna me maame se me yere sɛ o nɛ deɛ me ba sɛ ɔbɛba nti ɔmfa aduane mmra no nti ɛna aduane kɔɛ no ɛna aduane baa no me ara me gye aduane de maa no ɛna ɔse o me ntwɛn na ɔ nɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔwie biribi ama na anɔpa biara anɔpa na na yɛ wɔ a me se o mate nti anɔpa me kɔ ayi me kɔduru anwummerɛ no akɔduru na ɔse o masa ade no ni o na mmom yɛawie biribiara na mmom aka sɛ ade bɛkye so na na ɔpɛ sɛ ɔyɛ mpaeɛ wɔ Nsuo, nsuo, yɛwɔ nsuo bi wɔ hɔ. Nsuo a wɔyɛ saa, saa ɔkɔ hɔ na ɔde bosom no kɔbɔ mpaeɛ hɔ ansa na wayɛ dɛn? Saa bere no nyinaa na adaka no wɔ hene? Wɔ Techiman hɔ? Ɛwɔ Techiman hɔ. Ah, esi hɔ, dan mu hɔ, esi dan mu hɔ. Ɔba Kumase koraa ɛda so, adaka no da so si dan mu. Ah, fie hɔ na ɛda, ahen, dan mu na ɛda. Obiara nkɔ hɔ bio. Dabi, dabi, sɛ me, me, me ne no nko ara, nti dan no, like, me, me nna hɔ, ɔno nko ara na ba, me, me gye dan no Nti key, key baako wɔ wo hɔ? Baako wɔ me hɔ. Ɛna mekɔ bue no mahwɛ sɛ ɛwɔ hɔ ampa a, mehu na sika no nso wɔ hɔ. But yɛ a na wo nsom? Dabi, me nsom. So, nti ɛbaa saa no, ɛna ɔwie na ɔka sɛ saa deɛ a, anɔpa memmra. Mebaa anɔpa no na ɔde ɔde ayi ayi bi saa, sulie asɛ ayi kɔkɔɔ bi saa, na ɔde asɛ ɔde ɔde me nan no sɛ ɔse mpagya me nan mmra. Mete hɔ na ɔse menhwɛ nam sei, ɛna mebaeɛ na ɔde yɛ sei, ɔde wayɛ plus, ɛna wayɛ dot, wayɛ dot, another dot, me me nan no yɛ ne nyinaa. Ɛna ɔse medeɛ menkɔ, na mmom ɛyɛ kakra a ɔbɛfrɛ me. Mese bra, woa wonim sɛ nnɛ sika no a megyeɛ no, nkurɔfoɔ no wɔpressure me, so ɛnyɛ me sika. Nti no, mesrɛ wo, wo wo ne me, mewɔ ba wɔ, mewɔ mma wɔ hɔ, ɛwɔ yere, nti ne kwan sɛ saa da no nti, ɔse oh, ɔma me nsuo akyire, ɔse ah, mengyene ndi anaa? Nti wo maa mefrɛ akoa Isa no a, na ɔnso afrɛ no bi, sɛ ae, ase me, meka sɛ ɔno ɔnyɛ papa, mese oh, menkaa saa o, but ne ɛkɔ no deɛ mase mente aseɛ, because ade no wosi wawie, awie a sika no so fa bra, nso so ayɛ asɛm, afei deɛ ɛwɔ ha na ɔkaa sɛ saa de medeɛ menkɔda. Dɛ nna yɛ awar ntsi bosome ne naano yɛwar yɛ a bosome no pɛpɛpɛ no nna ɔkaa sɛ saa deɛ a menkɔ fie bɛyɛ seven, eight saa deɛ no before then koraa ɔgyee me m'account sɛ ɔde kɔto bank me me mewɔ account baako mmiɛnsa ɔse mentwerɛ mmra na ɔmfa nkɔto na yɛkɔ a me me moto hɔ nti ayɛ a na mefa no moto so na sika no wa separate separate no wase ne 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 ayi no ne bosom no akyerɛ no sɛ sika no ɔkɔ a ɔ separate no sei sei because eh, sika no yɛ 2.5 billion Saa nti saa deɛ a ɔbɛ separate no ɔbɛyɛ no kakrankra ɔbɛyɛ no tranans tranan ɛsɛ tranan bibi bibi saa saa ɔbɛ sɛ saa na ɔbɛ separate no nti saa deɛ ama me nsuo akyiri saa nti anɔpa baa anɔpa paa no me mmerɛ dam ha me ba a sika no ɔbɛyi kana ma kana ma kɔgye no me sɛ na ma kɔgye no 250 no ɔno deɛ onim onim dada sɛ saa sika no deɛ mede ka na me ɔno mefa nte nkyɛn sɛ kra ansa na wei no aka no ɛyɛ ne yɛ me dea. Nti me ngyia no fa nkɔ ansa na yɛde akɔ bank. Na me se o bra so mate. Nti ah ade kyee sɛ ma mekɔ hɔ wie a me baa fie me twɛn sɛ ɔbɛfrɛ me 7 abɔ ɔse 8 o 8 abɔ ɔnfrɛɛ me ɛna me frɛɛ no na sɛ asɛ ɔyɛ call me frɛɛ no wamfa afei me san frɛɛ no ɔfae ɔse o ɔse me twɛn na asɛ wɔ ɔwɔ baabi serious nti ɔbɛba sisi a ah me rush fa key no Me kɔɔ dan mu hɔ, me bisa fiefo no ah, na me bisa na wɔn hu sɛ wɔn hu sɛ maa na wɔ ha, mo sɛ ah wafa sisi ah, wakyerɛ sisi wafa kyerɛ sisi, me sɛ ah, ada wafa bag ana, mo sɛ wɔn anhwɛ deɛ, ah me check me me bi kɔ bie dan na na wafa box no, wafa wafa sika nyinaa de gu bag gu bag mu, a ɔkɔ. Ne ba box no deɛ esi hɔ. Box si hɔ kwa. Na box no nyɛ ɔna ɔde baayɛ. Me na me de baayɛ. Ayo. Me na ɔse memfa mmra na ɔboa me no saa no no nti wafa wafa sika no awɔ box no nyinaa de ahyɛ ne bag mu ɔde kɔ nti me frɛ me san frɛ no sɛ wɔ sɛ ɔsrɛ me a mentwɛn na sɛ na huhu bi gyina akyi sɛ ɔmbɛku no nti na ɔyɛ sɛ ɔde ahyɛ sika no baa sɛ kɔ ɔbɛyɛ aba hɔ no no huhu na ɛwɔ hɔ no ɔnyɛ huhu papa nti na ɔde ɔde ahyɛ sika no baeɛ ɔka kyerɛ me bi anka mempene nti na ɔde sika no baeɛ nti mentwɛn ma mesuro akyiri ee ɛna mefa madamfo nso madamfo masa kwan do ɔbɛdi a ne ma ne ngye ho bi wɔ sika na wafa ade akɔ ne sika ketewa o Afei ɔse amanafo sɛ owei dɛ sika no deɛ ma me nsuro akyire sɛ saa nko ara deɛ ɛna ɔfrɛ no conference call ɛna me no me yɛ mɛnsa nyinaa kasa mesi deɛ woyɛ no wanyɛ saa na ɛnyɛ na sɛ na yɛ ade yi wo ba wosi wo bɛ sɛ sisi baabi a duru no sɛn no afei wɔsi o wɔsi ma nya abotare ma me pere na me rahyɛ mesi bra ma me rahyɛ sɛ na sika wei sika ketewa. Afei deɛ ɔwɔ ha na ɔfrɛ me, mese mese sɛ san dabɛn? Wase oh, wase mentwɛn na adekye na adekye a ɔbɛka asɛm akyerɛ me. Adekye din, mefrɛ no a stories. Wase ne papa wɔ pran, ɔno nso saa adwuma no ara na ɔno nso yɛ. Sompa 93.1. Ɔyɛ maalam, ɔno deɛ ɔyɛ panyin, nti ɔyɛ maalam saa adwuma no ara na ɔyɛ. Nti saa deɛ a, me se memmra na yɛnkɔ pran hɔ. Mese ah, pran? Aberɛ a me ne wo, ha na wo adwuma na woyɛ ade no ase pran na woyɛ ade no, nti me pran deɛ ɛnyɛ ade sɛ mɛkɔ pran. Ade no woyɛ no ha yi a, ha yi a na wogye sika no, wo papa nni ho asɛm, ha yi a na wokɔgye sika, ha yi a na woyɛ biribiara sɛ wobɛyɛ ama me. Me menkaa sɛ mepɛ sika o. Mese papa, bisa ho sɛ mekaa sɛ mapɛ sika anaa mekaa sɛ mepɛ sika? Me na hoi mekaa sɛ mepɛ sika, maka sɛ ma me sika. Me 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 kakra nkra meyɛ na menim sɛ ɛso m'ani sɛ medi. Wo wo na wose o, me meyɛ papa papa, nti woboa me kwan bi so. Okay. Uh, bɛma hold of fire. Awiei nyinaa ne sɛ wo sika 450 sɛ wopie ha menyɛ ɛkɔmfo menyɛ. Odiyifoɔ, but wo pia no hu sɛ woayɛ totally desperate. Wo nneɛma haw. Okay, momma yɛnkɔdi dwa kɔmputa so mmra. Ɔdɔfoɔ, mema w'akwaaba ɛba Abbey Herbal Clinic. Wopɛ ayaresabea a mprempren nnipa dodoɔ no ara de wɔn ani akyerɛ mu wɔ hɔ na wɔnya w'ayaresa na wɔnom rete apɔ a, na ɛyɛ Abbey Herbal Clinic. Yadeɛ ahodoɔ a Abbey Herbal Clinic di ho dwuma yɛ sickle cell, epilepsy, ɛtwerɛ yadeɛ, ulcer, yamkuro, typhoid, kooko, ɔbaa ne barima a ɔrepɛ awoɔ, sexual weakness, ɔbaa anaa barima a wayɛ mmerɛ wɔ mpa mu, ɔbarima a ne barima afɔn anaasɛ ayɛ ketewa, fibroid, pressure, stroke ne STD yadeɛ ahodoɔ no ara. Nea ɛyɛ anisoɔ ne deɛ ɛyɛ honhom mu nyinaa, wode bɛdɔm Abbey Herbal Clinic a wɔn bɛdi dwuma asa wo yadeɛ ama wo ho atɔ wo. Ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so sa yadeɛ ahodoɔ a, ne nyinaa nso yɛyɛ bi wɔ Abbey Herbal Clinic. Wohwehwɛ Abbey Herbal Clinic akyiri akwan a, yɛwɔ Tanoso Apatrapa New Site wɔ Kumasi. Wobɛtumi nso afrɛ ahomatorofoɔ yi, 0243 345 392. Sɛ ɛyɛ honhom mu na obi de yare ato w'abrabɔ so a, mese bra Abbey Herbal Clinic ɛbɛboa wo. Abbey Herbal, mate aka no so. Sompa 93.1. Ah Ɔbaakus, wonim sɛ wo bra panyin ne ne yere asɛm yi, ɛno a yɛantumi anka o. Yɛbɔ no bɔ no bɔ no bɔ no, ɔbɛyɛ se kyekyena a, wɔnware. Komfanko, hmm, asɛm wɔ mu o, biribi paa wɔ hɔ. Me deɛ sɛ me nua bɛɛma no ɔne makasa. Wohu sɛ nansa yi a na wɔka ne sisi yɛ ne ya, ne sisi yɛ ne ya. Ɛnyɛ ne sisi, biribi paa na ɛkɔ soɔ. Ɔnwaree foforɔ, wohu sɛ na ɛnte saa. Ah, ɛna m'adamfo ɔnka nkyerɛ me. Ah, na sɛ nnɛ deɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm ketewa bi. Ɛnneɛ na tiefoɔ, obiara ntie deɛ mereka yi yie. Barima duru bere bi a, ɛsɛ sɛ ɔyɛ wo ho aduru. Deɛ ɛma anigyeɛ ba wo ne wo yere awadeɛ mu no, mmuaeɛ no yɛ simple koraa. Aduro bi wɔ Semens Herbal Shop, Asokore Mampong. Yɛfrɛ no Semens Vital Herbal Mixture. Ne nsuo wɔ hɔ, ne topa yɛ nso wɔ hɔ. Na saa aduro yi, mmarima nyinaa frɛ no agan. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan no, ɛnni hwammɔ. Wo deɛ ne sɛ wobɛnom. Sɛ wopɛ mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi bi atɔ a, ebi wɔ Asokore Mampong, Semens Herbal Shop, ɛne mmeammea a yɛtɔn abibiduro ne aborɔfoduro dodoɔ no ara. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, kɔ Danny Pharma, Kolinak, Misty, Apidank. Frɛ saa numbers yi, 0240 61 60 61. Mmarima aduro a yɛfrɛ no agan yi, barima a wadi mfeɛ dunwɔtwe ntumi nnom bi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Me nua dɔfoɔ a wohwɛ me, gyina ne odiyifoɔ Samuel a mewɔ Manhyia Ahemboboa no, Agyaba Family House. Ɔho haw nti na ɛma migyina ha. Ɔhaw biara a ɛda wo so, sɛ amanneɛ na ɛda wo so, ɛka na ɛda wo so, yareɛ korankorɔ na ɛda wo so, wotɔne a yɛntɔ anaa, obi na ebu wo kwasea, obi regye w'adwuma afiri wo nsam, ɔbaa bi na esisi wo anaa, kɔɔto asɛm, naasɛ ɛyɛ deɛn bɛfa me so ama wo, wo, wo a wohwɛ me no, woayɛ nhyira. Me din ara ne Odiyifoɔ Samuel. Akwankyerɛ Agya. Ei, Sawa, ɛdeɛn nsuo na ɛgu wo fridge yi mu yi? Ah, ɔfa, nyɛ nea aba so yi ara bi a. Sesa no, sesa no koraa na mo use Kangen alkaline water. Deɛ ɛgu fridge yi mu deɛ, acid wom paa. Ahaa, ɔfa, ɛbɛyɛ nokorɛ. Sane sɛ nsuo yi, yɛnom a, yareɛ yareɛ saa me ne nkwadaa yi. Sɛ yɛka sɛ nsuo yɛ nkwa a, na ɛno ara ne Kangen alkaline water. Ɛyɛ nsuo. A acid biara nni mu, na fi biara nso nni mu. M'adamfo dɔkta bi na ɛka kyerɛɛ me, na ɛyɛ nokorɛ. Mepɛ sɛ obi sɔ hwɛ na ɔsesa ne nsuo a ɔnom na ɔnom Kangen alkaline water, na wobɛhunu nokorɛ a meka no paa. Kangen alkaline water no adwuma kɛseɛ baako a ɛyɛ ne sɛ, ɛnane anwa wɔ nipadua no mu. Enti sɛ woresa cholesterol anaa pressure yadeɛ na wonom Kangen alkaline water a, ɛboa ma no kɔ ntɛm paa. Enti na amanfoɔ tɔ no saa no. Ɛnnɛ deɛ obiara bɛnom nsuo a, ɔpɛ Kangen alkaline water. Sɛ wopɛ no dodoɔ tu a, Fa Tafo New Road, woduru Abaawa Route nkwanta no so a, mane kɔ w'anim kakraa bi a wo nsa nifa so. Frɛ nɔmba yi na wɔnkyerɛ wo kwan, 0241 44 9191 anaa 0507 37 9474. Okay, abusuafoɔ, Momma yɛnkɔ yɛn dwumadie no so ntɛmntɛm. Meretɔn adeɛ mmienu pɛ na yɛkɔ. Odiyifo Samuel, nnora ɔbaa ha, mo nyinaa mote ne nka. Aduane bi a ɛda ɛho adanseɛ na yɛde tɔ. Odiyifo Samuel, sesei ɔkɔ no high tech paa. Na deɛ meka ne sɛ, Ɛɛ, mpaebɔ a wɔbɔ no, wɔayiyim. Nyɛ mpaeɛ biara na wɔbɔ, wɔaka no dada. Sɛ mma hɔ mmɛka nkyerɛ sɛ mepɛ lotto number anaa mepɛ double money anaa mepɛ sikaduro. No. Ɛɛ gye obi kunu ma me. No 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 no. Mm, adeɛ a ɛnyɛ wo dea, mma sɛ wɔmmɔ ho mpaeɛ na ɛnyɛ wo dea. Ɛɛ wɔmmɔ obi maame bɛ yie ma wɔne ne ntam ntoto. Mmom sɛ maame no atwe fon na wɔka ne bɔne kyerɛ wo deɛ a, ɛneɛ na ɛno ara no. Ɛɛ abusuafoɔ so wo ara w'abrabɔ mu nneɛma a ɛko tia wɔ wonte aseɛ. Wo store no ɛguo no wonte aseɛ o. Wonyi mu sika biara mfa nyɛɛ hwee, nanso wonte aseɛ. Ɛɛ, wonte nneɛma bi ase. Sɔfo. Biribi aba wo so anaa? A wobɔ mpaeɛ? Wonyɛɛ saa da nti woyɛ saa no ama mabɔ birim kakra. Yo. Sɛdeɛ wosi ɛwo so kyɛkyɛkyɛkyɛ saa no. Okay. Uh, abusuafoɔ awadeɛ a wawadeɛ a ɛguo no kyɛ sɛ woayɛ bɛrima biribiara ɛsɛ sɛ wɔbaeɛ wa sacrifice paa ɔsɛ nneɛma te saa no Hmm. Sɛ nti a wo nuanom ayayayaya bere bi bi fi so besa no, nneɛma bi te saa no na wopɛ sɛ woba. Ah, na nneɛma nyinaa toto yie. Ah, sɛdeɛ bɛrima bɛbɔ akɔnma bi a wobɔ ɔba no mu. Mm. Odifo Samuel, Prayer and Counseling Center. Ɔse sɛ wo pere so wɔ abrabɔ mu a bra Agya Ba family house ɛhɔ na ɔwɔ. Ɔbɛn Manhyia traffic light no so baabi a Awura Kesbin dan no si ɔne na ɛsɛ fɛn soɔ. Tiatiatiatiatiatia. Numbers no yɛ 0504 58 84 54 0504 58 84 54 anaa 0578 40 55 19 0578 40 55 19 Afei momma yɛnkɔ Semens Herbal Clinic Semens Herbal Clinic Asɔkɔre Mampong na wɔredi adwuma. Wokɔto obiara a wakɔ hɔ dada na wabisa no sɛ ha te sɛ me deɛ nnɛ nko ara na meba na ha te sɛ ɔne wobɛdi nkɔmmɔ. Ah, sɛ obi bie abibiduro ayaresabea na wɔwɔ abibiduro a ano ɔhye paa na wɔwɔ dɔkta a wasua abibiduro wɔ Tech University hɔnom na wɔne n'anɛɛsefoɔ reka gya gu mu a, mfidie a wɔde firi nipa yɛ papa a, case die. Sɛnea ɛteɛ biara, wo yareɛ bɛkɔ. Eh, yɛsrɛ eh, saa diabetes yadeɛ a yɛse woyɛ a ɛnkɔ da no, eh, nyɛ nokorɛ. Eh, wo dwonsɔ aka mu, urine retention, wode nyane anɔpa wokɔtena water closet so a dwonsɔ na ɛma yi, ɛyɛ asɛm kɛseɛ. Prostate abusua no nyinaa, malaria abusua no nyinaa, Ulcer ne onipa nkasɛɛ mu nyarewa ahodoɔ, awoɔ, sɛ firi baa sɛ firi bɛrima ne nyinaa bɛkɔ. Bɔ mmɔden ara kɔ Asokɔre Mampɔn, bea a ɔne bea a Asokɔre Mampɔn Wura Bank wɔ no, tiatiatiatiatia wɔne no na ɛdi nhwɛanim. Tɛɛke kwan no so, wofa dwa foforɔ a na Asokɔre Mampɔn hene sie n'anim hɔ ara a, wokɔ ara na edwa no sa a, efie a ɛtoa so no ara. Wowie a bisa sɛ mmarima aduro bi a yɛfrɛ no agan no, ebi wɔ hɔ a wohia box baako de kɔhwɛ wɔ hɔ afa. Wo sika nso a, tɔ one bottle pɛ. Woanhwɛ yie a, wobɛkɔ akɔgye bank bosea akɔtɔ. Mm. Agan. Mmarima aduro no no, wɔboa mmarima, mmarima boafoɔ paa ɛne agan. Wogye ayiyi, ɛnkɔ yie. Mm, wotare a na wae. Ee, yɛ a na asi boɔ so mepaakyɛw. Kodwan to agan no. Ɛni nkɔmmɔ no nkyerɛ obiara. Sɛm wei yɛmfa nni nkɔmmɔ. Ɛni nkɔmmɔ nkyerɛ obiara. Woka ne kurom hɔ foɔ teɛ de bɛtwetwe wo. Wo deɛ kɔpɛ agan no one bottle. Na ɔbaa a wagyegye n'ano di wo ho agorɔ da biara twetwe woɔ no. Eii wo de ka no pa bura. Sompa 93.1. Eh, number no yɛ 0240 61 60 61 0240 61 60 61 Ɛfiri sɛ agan bɛɛ wiase no, eh, no disappointment. Bɛrima biara mmɛkaa sɛ, oh, Na nnipa yɛayɛ nneɛma nyina afei deɛ kafo se no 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 nni obiara hwammɔ da aah bɔ mmɔden ara hwehwɛ w'akyiri akɔ a w'asokɔre mampɔn eh agan no deɛ baabi a ɛtɔn abiduro ne aborɔfo duro biara woduru hɔ a bisa bi wo nsa bɛka bi ntɛm so ntɛm so eh abadwafoɔ eh asɛm yi a bɛrima yi ka yi Ɛnyɛ asɛm a yɛnte bi da wɔ radio yi so no no, yɛate bi. Na nokwasɛm nie, ɛba no sei a, ɔn sɛ wɔn no sika yɛbie so kyerɛ wo a, Ɛsɛe w'adwene w'akwan nyinaa so. Ebue sika so kyerɛ wo a. Ɛsɛe w'adwene w'akwan nyinaa so. Ɔho, ɛɛ, wɔn no sɛbesɛbe, ɛɛ, wɔn a ɛkɔ mmaa pɛ yi. Ɔbaa niɛdenfoɔ paa yɛ a sɛbesɛbe ɛnyɛ ado a, ne no kɔ kasa wie na akɔ a ne nnamfo no bɛtwetwe waka kyerɛ sɛ twea wei, wei deɛ ɔde ne kɔ ahene. Wode no redi w'akyi anaasɛ wode no redi w'anim? Mesrɛ wo ara, bɔ mmɔden ara na bue sika so kyerɛ no. Ah, bundle bundle no, wode bue bi so kyerɛ no, na wobɛhu no deɛ ɛbɛsie. Oh, wɔn no, sika no, sika no, yɛbue so kyerɛ wo a, nkurɔfo wei sɛdeɛ wɔn si yɛ no, Ɛɛ, woyɛ a, ɛɛ, efiewura soame no na wate toɔ na ɔde sika no agum. Nti woyɛ a yaboa a na wama wama so ate wurorororo. Na ɛsam hɔ yi, pan kɛseɛ ma sika pan ma. Obiara so wohia sika yi. Mese ɔba a wɔmpɛ wɔ wɔn mono yi. Wobue sika so kyerɛ no a, ah. Nti bɛrima yi wɔduru baabi no na n'aba mu yɛ bu na ɔhunu sɛ waba mu yɛ bu saa a na wɔde sika no ayɛ helping gear na ɔde atwɔko. Sompa 93.1. Na saa nkurɔfoɔ no wɔn ho ɔna, wɔn nyɛ den papapapapa. Nyɛ wo nko ara o. Sika 400 million ɔde bɛyɛ bosome baako ntam anya na wokaa sɛ ɛɛ na wawae bi akɔtuatua hose bi nti wokɔ a ɔsɛ akɔ wei asɛm deɛ hɛ wɔn de complain aba ha aba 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 ho wokɔ koraa wonto no masa bɛyɛ ankagya akyire deɛ hmm na pressure kɔ so. Ti bɛma apɛ sɛ ɔnsa ka osika. Yadeɛ no a ɔde kɔɛ no ɔhwɛ wɔ yadeɛ no ankɔ. A yɛka no mewɔ motoki wɔ hɔ motoki a no ɛna mesa masa mesa wɔ plot wɔ hɔ nti obi a ɔyɛ transfer ɛna meka sɛ ɔma me sika ɔnsɛnde ma me ɛna me me bra so baako nti ɛba saa na ɔmo agye ɔmo agye motokin no asa akɔgye plot no sɛ mede sika no ba a na ɔmo de ama me. Hmm. Plot no wɔ Techiman hɔ. Wɔ Techiman hɔ. Sompa 93.1. Ɔmo. Ɔtɛkyɛw. Ah, what deɛ sɛ. Wa wa report ɛwɔ apolisifoɔ nsam. Na ɔsɛ ɔbɛba Techiman hɔ bio. Ɔno sɛ saa na ɔseɛ na anokɔ ɔsɛ waba ɔsɛ waba mpo nti ayi mentwɛn no metwɛn no sɛ mantena nka mesan na ɔsɛ ɔsɛ ɔnam wɔn akyi ɔsɛ ɔkɔ sɛndi sika no koraa ɔyɛ sɛ ɔde yɛ ayi bank no ɔkɔ bank no ɛmfa nti afei ɔsɛ mesan nya abotire ɔsɛ ɔsɛ kɔ a mesan top adwan mmra no biom ansa na watema ayɛ adwan biom dwan o. Ɛna mese dwan mekɔnya ne. Nti wanya bank oyi sika firi. Nti mefa dwan bra na biribiara bɛyɛ fine. Ɛna mese dwan deɛ mennya. Sompa 93.1. Ah aberante no wɔn fɛ no Ismail but wɔn sɛ wokɔ ayi ɛɛ ɛfɛ no sɛn ɛɛ fa wofa kwan yi so a tafo kwan no so a road no so a woduru hɔ ayi D Johnson down hɔ no na ɔwɔ wokɔ wodi tu firi kakra biara wokɔ down hɔ Ɔwɔ din koraa. bebree ɔbɛnya din bebree. Ɔsan ɔsan wɔfrɛ no Moni koraa. Ah ne din ma ɔmo saa ɔmo din nyɛ baako. Ɛna ɔsan yɛ wɔfrɛ san frɛ no Birdman. De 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 mekɔ hɔ mekɔ fie hɔ no na na boss bi wɔ hɔ mo sɛ oh Moni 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 deɛ ah ne picture na ɛda so no. Birdman. Birdman Ɛna anaasɛ Moni. Na Moni. Ah okay. Moni deɛ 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 ayɛ deɛ Sompa 93.1. Ti Yo, ɔmo ɔmo mmerɛ mu Ah na katakyɛ ɔdeɛ tie neɛ so Ah, megye di sɛ wei asɛm tiawa. foforɔ san wɔ akyire a, I don't know. Ah asɛm wɔ asɛm deɛ mi sɛ producer sɛ basɛ baako wɔ akyire na wei tiawa ho. Eh, da bia yɛaka sɛ saa na ɛbɛba because. Ɛnɛ maka, wokɔ fie na wobie wo TV a, saa nnoɔma wei, ɛduru mmerɛ bi Ghana mo nso mo, mo nso mo, yɛtwam, yɛtwam, yɛatotom, mo bɛbie deɛ a, saa deɛ yɛmpɛ, yɛmpɛ so biom. Because deɛ yɛka a yɛka no, sika asɛm te sɛ deɛ mmeranteɛ woka yi. Wotwe wo mu tan nnoɔma bi bɛbitiw. Na ewiase no seesei Ghana no wowɔ hɔ a, yɛtu fo da biara wɔ afidie so sɛ wowɔ hɔ a, ma w'adwene nyɛ wo fast. Bikɔkɔ ɛho, katakyɛ hwɛ adeɛ wei no, aberanteɛ wokɔɔɛ no, ɛnyɛ sika asɛm na wokɔ, wode kɔɔɛ. Hmm? Ɛwɔ mu sɛ obiara bɛtumi abi ayɛ sɛ me mmerɛ bi atwam me borɔ no so na ɛgye me phone. So ɔte aseɛ? Ade na ɛbɛdu ɛbɛdu. Ɛnde yɛ force na ɛgye yɛ. Aha. Eti bi wɔ hɔnom a obi bɛka sɛ wo deɛ bi adeɛ wo kɛn to. But da bia no yɛka yɛka yɛwɔ briefcase baako si yɛ office. Yɛka ho asɛm ɛnkyɛɛ biara. Ɔho na deɛ a na ɛkwan a mofa so a muhu sɛ moate yɛn nka. Saa kwan no ara na menim sɛ moretie yɛn nti, afotuo bi kakra a yɛwɔ afidie so a yɛreka no, na mo nso momfa yɛn nso yɛn afotuo no kakra sɛ mmeranteɛ a yɛbɔ afra ne ne nkurɔfoɔ yɛ adeɛ o, wɔyɛ adeɛ. Adɛn na da biara, seesei koraa deɛ yɛn program afotuo di kan. Wei waba yi, ɔkyena obi reba. Na me deɛ, Abranteɛ yi, w'adamfo no na kwan bi so sɛ Ghana yɛ baabiara a, w'adamfo no a wɔnim abranteɛ yi, ɛnsɛ sɛ nka yɛkɔkye no ɛkwan bi so, but ayɛ Ghana asɛm. Seesei saa sika yi a akɔdi ne hɔ yi, ɔpanin, ɛduru mmerɛ bi no, meka kyerɛ wo, saa deɛ wɔ afidie wei, wɔ mu sɛ ayi wo, but ɛnyɛ obiara nso na afidie wɔ bɛtumi ayi no ɛwɔ kwan bi so. Ɛnyɛ obiara na afidie obetumi ayi no wɔ kwan bi so. Katakyɛw, woakɔ baako, wɔse sei. Ɔsɛ baabi wode bɛhyɛɛ mu sɛ akyire no wokɔɛ na ɔdane w'adwene sɛ ɛɛ deɛ wobɛka biara ɔmfa mmra. Masa, ɛnyɛ w'adwene biara na wɔdane. Ɛyɛ w'ankasa no, wo motive a wode kɔɛ na nka ɛyɛ adeɛ ɛna wɔka kyerɛ wo sɛ ɔyɛ ade na wɔbɛhwɛ wo. Ɛna akyire ɛkɔdanee sɛ ɛkɔyɛɛ sikasɛm. Nti wokɔeɛ a obiee so kyerɛ wo no, na obi a watumi abue sika so sei, wokɔɔ baabi ɔse mam transportation. Enti ɔpa kyerɛ sɛ wɔto a yɛfrɛ no money man sɛ bird man no. Enti sika a wɔnyaeɛ no, ah, ebinom yɛ greedy paa o. Sika a wɔanya no bebrebe atwe afiri ho no, enti wosan kɔ baabi no, ɔho, ɔse ketewa bi nhwa, ma me one, eh, sɛn, ɔse ma no sɛn? 50 cedis. 50 cedis. Ɛmma no 100. Ɛna woma no 100. Ɔpanin, ɛduru mmerɛ bi a, katakyɛ me deɛ deɛ mɛka no, ɛnyɛ di na wie deɛ. Nanso, mɛsrɛ, ɛnyɛ obiara nso na ɔbɛtena sɛ wei ni no. One, wo koraa mpo deɛ wonya no yie. Me deɛ me mɛka sɛ ne nyame ne wo kasa wɔ nnoɔma bi na wadwen no na anyɛ yi wo king wɔ hɔ ɛdan na ɔda mu no wo na ama ne bɛtena mu nti ɛduru mmerɛ bi a na wo so wokɔ bia na wahwɛ na wo sika no pɔte ne da so ɔpɛne nti sɛ wokɔɔyɛ no na kwan bi so wo sika yɛ a wokɔ bɔɔ besena da so no ɛna wofaeɛ na ne deɛ na wode ayi no wogyaa no hɔ a ɔpɛne ɛnyɛ obi a na ɛbɛhwɛ obi wɔ hɔ no ma menim obi a ɔkɔɔ baabi saa ɔhwɛɛ deɛ ɛkɔ no ɔhɔ apɛ na ɛdɛn wɔtwee sika sɛ fam sika mam ɛhɔ a na ɔdane maa no ɔkɔ ne baabi Ɔpanin, mɛsrɛ, adwene a Nyame de maa yɛn no, yɛn nyinaa ɔma yɛn adwene. Me me sɛ katakyɛw, yɛn yɛte a, hwɛ, ɛwɔ mu sɛ yɛte ha deɛ, nanso yɛnim obi a ɔno nso wɔ afidie so kasa, nanso yɛbi ti no, ɛwɔ hɔ. But ɛso obiara ne na, ɛduru mmerɛ bi a, ɛyi, ɛ, ɛ, wɔn nua, ɛ, Asamoah ya, wɔsɛ ɛduru mmerɛ bi a, yusu bɔs kakra, wakɔ, sika no a wogye kɔ no, ɛyɛ obi sika. Ɔde starte from dɛn? Akokɔ anaa? Ah? Apɔnkye tuntum. Ɛna ɛkɔɔ yɛ ara na katakyɛ wo kasa no wobɛkasa no wɔ sɛ ɛbɛkɔ akɔdu nantwie. Wo ti kura na ɛsan kɔdu afurupɔnkɔ. Nka sɛ sono. Ɔn. Eti ɔpanin ho sɛ still de wayɛ wo nyinaa akyi na wo sika ko wɔsan request wɔ dwan. Wokura de nyame na aboa sɛ wanya agyapadeɛ de akɔsi ano. Na de wɔnni bi nso ɛ. Ɔpanin nti wobɛtena ha no, me koraa deɛ menim sɛ deɛ wokeka no, na mekaa sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛtena wo fie no, ebi koraa na ɔyere koraa no, sɛbe wato ahyɛ no so. Saa nna m'adwene kɔ o. But deɛ ɛrekɔ yi, fa sei bra, fa sei bra, nnipa mogya, wɔn ba abɛnom, hwan na ɛreba abɛnom? Afei deɛ adeɛ kyeeɛ ɔsɛ wɔn ammɛnom, wɔn bo afu. Ɔpanin, deɛ ɔbɛka akyerɛ wo biara na ɔde aba, nti akyire no wo yare no a woyare no, ankɔyɛ yadeɛ, akyire wokɔdane no sika, sɛ wopɛ sika. Enti katakyɛ me deɛ wei na aba no, wɔde abɛdan yɛn deɛ. Na TV so na yɛkasa nti yɛbɛsrɛ atiefoɔ, obi a ɔnim saa bird man sɛ money man no, ɛɛ mom yɛhu no, na ne yere no nso a ɔwɔ no, barima bi a sɛbesɛbe ɔyɛ korɔmfoɔ biara, kwan bi so ne yere nso yɛ korɔmfoɔ, wokɔ ne ɔbaa barima nhyɛ dɛm ɔnyini mma da ɛwɔ kwan bi so, mmom ɛɛ yɛnya ho nteteɛ, w'adamfo no ɛne ne yere no deɛ, sɛ yɛpɛ biribi a wɔn hɔ na ɛsɛ deɛ ɛhwɛ firi, saa na yɛbɛtumi ayɛ no because barima no deɛ sika wɔ ne ho sesei, meka sɛ sɛ watra bɔda koraa ɔbɛyɛ dɛn na wahu, nti yɛmmɔ mpaeɛ. Ok eh, n'adamfo no bɛbie defense bi sɛ mekyerɛ no ayaresa na ɔne no yɛ sika dealings no deɛ wammɔ m'amaneɛ. Tie wɔn no hwɛ. Ɔne ne kasa no. Ɔka sɛ ɔyɛ sikasɛm, ɔse ae. Enti na ɔne no kɔ, nti ɔse baabi korɔ ɔne no kasa wie na ɔno nso afrɛ n'adamfo no, n'adamfo ne no kasa na ɔno nso afrɛ malam no. Enti na ɛyɛ communication a ɔmo bi te abranteɛ yi. Enti ɔno ne hyɛɛ wɔm. Enti conference call nti baabi a Ghana na meka sɛ abranteɛ yi sɛ ɛyɛ baabi paa a yɛ Ghana paa sɛ nyɛ nnoɔma bi a ato sɛ ayɛ nnoɔma basabasa a ɛsɛ nka abranteɛ nka yɛakɔkye no ahyɛm dadadadadada. Katakyɛ me me ne wo te ase seesei sɛ mekɔfa obi ba na medi ne ho adanseɛ kyerɛ wo paa ne sɛ wo sika bi da hɔ na wɔtam de ma no a, me no kwan bi so no wo na wobɛbɔ me soboɔ sɛ ah wɔn no mete mo office o, wo na wode nipa yi baa anaasɛ wobɛkaa ne ho asɛm kyerɛ me na ɔwɔ yi, me na ne mebɛhwehwɛ saa nipa no. Wontumi mmɔ din nnya me nko ara nnya me nko ara me nenam me baabi da. Wokɔhwɛ nipa no wɔ yi. Eti aberanteɛ no, aberanteɛ no ɔno ɔdi wei ho adanseɛ no, ewiase sɛ na nka nka nyɛ den. Sɛ na nka wobɛtumi afa obi na ade no kɔ baabi, wei ɔyɛ sei, ɔyɛ sei, ɔyɛ sei, ɔyɛ sei, na nka moagye sika, na nka ɔno no yɛka a na nka yɛgyaa no. Dabi! Ɔno no, baabi a ɛsɛ sɛ nka n'adamfo no kye no, na aberanteɛ yi, ne bɔso no nso, wanwusu no yie. Fa wei bra, yɛkɔtɔ mogya, yɛ sei, yɛ sei, ɛɛ, mogya no, wɔammo annom, san fa bra. Wɔn, wɔn nsɛnsɛm no, ɔho, Ɔbɛka ara kɔsi sɛ na anka mese wɔmfa adeɛ wei mmra last one Aha. na anka sika no mmra. Mo, katakyɛw. Ɛna Ba yɛwɔ ɛna afidie ɛwɔ nso sɛ deɛ, wɔmfa mma yɛsua bio. adeɛ nti ɛna ɛma meka saa sɛ, da biara afidie wei yi mu, Saa da nkurɔfoɔ biara yi yi mu. wɔn ho ahometeɛ o. Wɔn no sɛ ebi ba w'akwan mu a, ogyina wɔ so a na Mese kasa katakyɛw, a ɔne ɛduru wo bɛka anwummerɛ na no. wokɔ fie a, wodɔ fa remote na tena wo TV ho na bobɔ kɔ saa miamia saa, Nyame ampata wanwie a wobɛkɔ. Nnoɔma a wɔyɛ no Ghanafoɔ mpaninfoɔ ahwɛ saa adeɛ wei mmerɛ bi atwam mese Ghana yɛ first speed deɛ asɛm ba a yɛ first speed ɛnyɛ ayi ɛsla ɛsla ɛho ahwan ɛna ɛbande saa ayi wei ɛna ɔyɛ saa adeɛ wei aa ɛsla owusu ɛna yɛabande efi nɛ korɔ because amanfoɔ di nipa nya saa nkorɔfoɔ yi abɛtena TV so ɛnɛ koraa deɛ ɛnɛ sikaduro ne adeade nyinaa ring ɛyɛ hyɛ ne adeɛ wɔn show Wɔn sɔ ne nyina wɔ TV so. Ne ɛkyɛ ne ɛhɔ. Aberewa ti Aka abrɛ mu kɛ asa. bɛka sɛ fa wo ba bra na ade wo ba ɛkɔ. Yɛsɛ ɛkɔ brɛ wɔ nsu ɛso mpafen. Ah! Aboterɛ wai. Mm. Eh, kɛdɛkyɛ ɔbɛma eh, meda ase. Na abranteɛ no nyɛ me sɛ na nyɛ ayaresa pɔtee na na wɔpɛ. Eh, because sɛ wopɛ w'ayaresa na Obi se nipa no a ɔse ɔɔsa wo yade according to you wose ayaresa no koraa mpo no wo ho woannya wo nsa anka na mmom no wasa ayɛ fa wei bra kɛdɛkyɛw menim ɛɛ sɛdeɛ wɔsi ka sɛ aduro no a wɔde maa no anaasɛ nnuro no a wɔde maa no no na ebi a wɔde dane n'adwene ebi a ɛnɛ yi a ankɔ yi ama no no ɛna wɔka saa ebetumi aba sɛ ebi a na ɔde ma no sɛ ne ho bɛtɔ no obenya n'ayaresa na Eh sika wei wa starte from apɔnkye tre eh wɔse sɛn 350 afei ah 3.5 350 cedis afei wɔse fa odwan bra 400 cedis 4 million na akɔ akɔduru oil wɔse 1005 ɔkɔeɛ a na wasan afrɛ wo sɛ anso nti no san sɛnde 500 woanya sika no obi a wose woyare a wonni sika watumi anya 2000 ne saa de ama no owie a ɔse oil no ansa anyɛ nti san fa oil foforɔ sika 4000 ɛsan bra Ansa na wokokɔ mogya deɛ kɔmfɔ anɔkye I don't know mennim mogya korɔ ɔmo tɔn no hɔ ɔmo de gye 8000 ne ayi 5000 ɛwɔ hɔ na wei sei ne nyinaa no ɛmpusuw sɛ ebia wobɛsan wakyi sɛ wo sika akɔ deɛ nim sɛ na saa bere na wo sika akɔ dim nti wobɛyɛ sɛ deɛ ɔbɛyɛ biara no wobɛyɛ na watoa so na watumi agye wo sika back but yɛnka nkyerɛ ɛɛ yɛn nuanom ne atiefoɔ mu tie nyinaa no ɛɛ yɛnfa kwan bɔne so mpɛ sika saa. Ɛnɛ nkwankwaa no sikaduro ne adeɛ no wei nyina no ɛyɛ sikaduro ɛkɔ wie aseɛ no wɔn sɛ ɔse fa mogya bra ɛnɛ saa na yɛhu no kasafonyi ahodoɔ so na abere bi ayɛ a na meda director yɛ ɔno wɔ sompa ɛɛ Terawan media ase ɔse saa nneɛma no ɛnyɛ adeɛ ebi bɛtwa ɛwɔ ne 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 kasafonyi so da yɛda no ase sɛ wahyɛ yɛ saa bɔ no na saa nneɛma wei sɛ na wokɔ kasafonyi ahodoɔ so a yɛyi ɛɛ movie a ɛyɛ very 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 interesting na akyire no wobɛhu sɛ Eh, wei deɛ sima bɛyɛ dunum pɛ, yɛreba mo nkyɛn sima bɛyɛ duasa pɛ, na sikaduro, wei yɛnka maame paapa, nyɛ ka sɛ fa mogya bla, wei womfa wo nua bi mma, womfa wo ba mma, ne yɛadaadaa wo, persuaded words, ne yɛaka de akyerɛkyerɛ wo aa, na yɛadane w'adwene, wonya bɛhyɛ mu wie a, afei woamfa wo maame antwa so a, na ɛwɔ sɛ ɔdɔ wo yere anaasɛ wo mma, na ɛkɔ akɔwie wo bɔne. Bible se deɛ wɔrepɛ ne ho anya ntɛm no te sɛ aboa kɔkɔhwedeɛ a ɔbutu nkosua nyɛ ɔno ankasa ne deɛ, so woanhwɛ akyire wobɛkɔ akɔyɛ ɔkwasea. Hwɛ papa yi sɛdeɛ wasi amena kyinkyim wo nsa. Mennim baabi a na ɔkɔfa sika no ba. Saa sika yi a wobobɔ soɔ nyinaa no a, eh, sɔfo koraa deɛ ɔse ɛkɔ 400, bɛyɛ kakra nkakra a wode aka ho no, yɛanya 300 and something million wɔ ha sei nom. Yɛ a saa sika no, aberanteɛ a wasi so foforɔ, wawie SHS bɛyɛ sɛ three years o sɛ four years ni, Nyame ayɛ wo adom. Woatumi anya plot ato hɔ, woatumi ayɛ adwuma anya saa abobo yaw sɛ dɛn de ato hɔ. Na se me, makɔ akɔdi wei akyi ama saa nneɛma no nyinaa, sika a wa, wa, eh, ka a woabɔ ne saa nneɛma, agyapadeɛ kakra nka wo nso wode reba no so a, asa ahwere wo. Wei nyɛ afutusɛm mfa ma yɛn nuanom. Ɛnyɛ sika biara na yɛdie, kakra a wowɔ biara no, I always say sɛ be content with what you have, sɛdeɛ Bible no asi aka no. Ɛmpere wo ho sɛ worepɛ wo ho anya, na wopere wo ho pɛ wo se a, mogya na ɛba. Woanhwɛ yie a, Wobɛdi nneɛma bi akyi. Aberanteɛ, mennim deɛ na wɔhwehwɛ wɔ n'abrabɔ mu. Deɛ na anka Nyankopɔn de wo akɔ akɔduru no, na anka ɔde wo asi wo nhyira kwan mu ara ne sa. Wo ara na woapere wo ho na woasan asan w'akyi akɔduru baabi a nnɛ woaduru yi a wobaeɛ yɛbisa wo asɛm koraa a, w'adwene nyinaa yɛ ɔnwonwona yi. Enti yɛresrɛ, na da biara yɛka mpanimfoɔ no so asɛm, aban no, aban no, aban no, saa nneɛma no a ɛreba no, nansa yi ada nkwadaa, ayi, yɛfrɛ no sɛn, teenagers bi koraa mpo no a, ne yɛakɔkum obi ba. Adɛn a yɛhwɛ TV na wɔn se yɛde nnipa wei sei nnipa ti ba a yɛbɛma yɛanya sei, yɛbɛma wanya sei. Ewiase ayɛ den nti yɛsrɛ mo, momma mmara no nyɛ adwuma. Deɛ ɛnsɛ mfata sɛ ɛwɔ sɛ yɛyi wɔ kasafoni anaasɛ television so ma no daadaa yɛn mmabunu dodoɔ no a wɔn ba no ɛnam sɛ ahokyerɛ wɔ hɔ no nti wɔanhwɛ yie a kakraa bi a wɔn aso bɛte no ɛbɛyɛ adɛfɛdɛfɛ nsɛm wɔ wɔn adwene mu na atumi atwe wɔn de akɔ wɔanhwɛ akyire no so no ɛnyɛ papa mfa ma wɔn nti kɛtɛkyɛw mesrɛ ɛɛ aban mpanyinfoɔ Ɛɛ maame ɛkyerɛ wo sɛ mmerɛ bi ɔde ne nan si hɔ na wetewete pansam yɛ ka a nansa pɛ naawɔtwe koraa mpo ma ne asɛe gya adeɛ no na ɛkɔ so saa enti yɛsrɛ yɛ kasafoni ahodoɔ no nyinaa no dodoɔ no ara no wei na na ɛyɛ na abranteɛ no a ɔdii saa krakye yi anim ɛmaa ɔno through him na ɔtumi nyaa malam no ɛne no ɛdii dwuma no abranteɛ no ɛwɔ se yɛkɔ kɔkye no anim anim yi ara na through ɔno no yɛbɛnya malam no baabi a wɔhyɛ no wɔhyɛ kusibɔn mu koraa mpo a yɛbɛnya no akyere ne mmara no Ɛne no adi sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata kɛtɛkyɛw. Ah, meda wo ase. Na woka TV so, TV so. Aberanteɛ deɛ, ɛnyɛ TV so na ohuu mu o. Mm. Ah, wei deɛ, Aba dodoɔ no ah, obi na sɛ da dii ne ho, mm. obi ho Ɛna adanseɛ. nso ɔmo a ɔmo ba no, rea mo ɔna nso ka sɛ na TV so, TV so na Ɔyoo, mehu ah, no. mmom, ɛno Ah, ɛwɔ hɔ. eh. Ɛna personal encounter, Mhm. deɛ wɔne wo Adi bɛdididi nkonim. nkɔmmɔ so so na ne nyinaa yɛ very very convincing ɔn sɛ wei ne classmate paa na ɛka kyerɛ nsɛ Ɛkyɛ nti na me sɛ ɔmo yɛ yɛ wase yɛkɔkye saa guy meda wase yo abusuafoɔ yɛkɔ yɛn anim V Adult Education Center ɔgyew na wakyerɛkyerɛw sɛ wopɛ sɛ wohunu borɔfo anaasɛ twi kenkan na wotumi twerɛ wakɔ sukuu awie deɛ nanso Tenses ne pronunciations, spellings, biribiara awe wo akyɛ. Wopɛ sɛ womiamia wo nkyerewa mu na woyɛ nneɛma ma nneɛma totɔ yie. Wopɛ sɛ wohunu Twi kenkan na wotumi twerɛ because asɔre a wokɔ no, amanfoɔ kenkan Bible a na ɛyɛ wakɔnnɔ, yɛbue hymn mu na yɛto nnwom a na ɛyɛ wakɔnnɔ but wontumi nkenkan Twi, ɛya paa. Ɛno na ama Vin Adult Education Centre mpanimfoɔ wɔadwene sɛ onipa wu a na wasɛeɛ. Sɛ wonya nkɔ asamado nko ara deɛ a, wobɛtumi ayɛ biribi na nneɛma atotɔ yie. Enti bra mpanimfoɔ adesua da sɔ. Mpanimfoɔ adesua na worekɔ. Wɔse sɛ modɔɔso na mofrɛ ne fie a, ɔbɛba abɛkyerɛ mo adeɛ. Vin Adult Education, Ɛyɛ mpanimfoɔ nko ara, monhyɛ sukuu ataadeɛ biara. Yɛnni prescribed attire biara yɛ a yɛde rema mo na moahyɛ. Aah, woyɛ panyini, wode wo ho. Mmom wopɛ sɛ womiamia wo nkyere wɔ mu, mepakyɛw. First semester no yɛ six months, abosome nsia, second semester no yɛ abosome nsia na woaqualify. Set nyinaa wɔ mu o, wobɛtumi de akɔdi paa wɔ baabi ma no ayɛ yie. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛkɔ Abrepɔ Methodist Primary School hɔnom, Abrepɔ Methodist Primary School, anaasɛ wo ne mpanimfoɔ bɛkasa wɔ saa nhoma yi so. Twerɛ to hɔ seesei ara. Wofrɛ a, ka kyerɛ wɔn sɛ wotee ne m'ano. Ɛno ɛboa pa ara. 0245 69 08 34 0245 69 08 34 anaa 0508 10 97 73 0508 10 97 73 Abusua moma menkra mo na menkɔ eh, Abbey Herbal Clinic seesei a Abbey Herbal Clinic na yɛnkɔhwɛ adeɛ eh, nneɛma ɛdi ahim hɔ papapapapa Abbey Doctor Abbey Doctor Abbey yɛda wo ase Doctor Abbey woayɛ adeɛ. Eh, wɔabue yɛn ani wɔ abibiduro ayaresa ho paa. Yɛn mu bebree na yɛnnye abibiduro nni. Ah, nnipa bebree wɔ hɔ a wɔnnye abibiduro nni, na nhyira nka Awurade din sɛ saa sickle cells yarewewemfo a ayaresabea kɛseɛ ne nketewa atwa wiase ho ahyia nyinaa anya no aduro. Sickle cells ayaresa yɛ wiase nyinaa anya ho aduro no. Nhyira nka Awurade sɛ abibiduro na wode sa. Just 5 days, onipa no nom aduro no 5 days a, yadeɛ no ɛkɔ. Wopɛ o, wompɛ o, yadeɛ no ɛkɔ. Ɛɛ, bɛrima ne mmɛnsɛm te yera a, wo na ahwehwɛ ma no. Bɛrima ne mmɛnsɛm ɛte yera a, wo ɔba basia maame abɛ yi, wo na wokɔhwehwɛ na wode ma no. Wo sese twerɛ yadeɛ wɔ obi so a, wanyini o, wanyini o, watɔ gya mu o, ɔntɔɔ gya mu o, akyɛ o, ɛnkyɛe o, ɔmfa mmra na wɔnyɛ ho adwuma ma no. Ɛɛ, wo deɛ ɔba a, ɛɛ, maame wɔ sɛ wo deɛ woba a, ɔpɛ sɛ woka sɛ wonnye nni sɛ ɔyɛ adeɛ bɛkɔ. Mhm. Ka sɛ mennye nni, maame, mennye wo nni sɛ wobɛtumi asa me yadeɛ. Ɛhɔ na ɔno nso ne honhom sɔre paa. Kooko abusua no nyinaa, onipa nkasɛɛ mu nyarewa ahodoɔ. Aah malaria nom koraa deɛ ɛyɛ bankye case aah. Abusua momma yɛnkɔ Tano so Apatrapa new site hɔ Tano so Apatrapa new site Wonam Tano so kwantempɔn no a abrosan ayi asɔredan akɛseɛ mmienu a ɛbɛn ho no Presby ne Roma nkwanta a ɛda hɔ no yɛ Apatrapa junction Wofiri nkwanta no so ɛkɔ Maame Abbey hɔ no, wobɛtumi anante koraa, ɛnwa koraa. Wotra hotel kyenkyerenkyen a na wafa nifa. Ah, nkwanta no nifa so hɔ a, wotra hotel no immediate right no ara ne hɔ. Pakyɛw, wonni haw, wonni haw. Ah, nɔmba a wobɛfrɛ no ɛyɛ 0243 34 53 92, 0243 34 5392 anaa 0506 46 0208, 0506 46 0208. Ok, abusuafoɔ, momma memfa adwatɔn deɛ aka no ngu hɔ na afei yɛnkɔ nsɛm no so. Aberanteɛ yi asɛm yi, due to one or two things no, yɛbɛma no apagya ne mu ansa, ɛfiri sɛ asɛm bi wɔ hɔnom a sɛbi ɛnyɛ ado a yɛnkyerɛ ho atwene no wɔ afidie yi so. The harm is already done, nanso ɔkwan a ɛbɛfa soɔ na yɛapɛ yɛaboa bɛrima yi no, it shouldn't be on air. Nneɛma no bi yɛ ahintasɛm paa nti aberanteɛ anya anya ba wie anya ba wie na na wonnim na wonnim yɛ ata tie Tɔfe Akwa program no na wonnim sɛ bɛba saa but anya ba yɛne wobɛdi kɔmmɔ in chambers. Nyame pɛ firi dwoada ɛkɔ no bɔ mmɔden a na bɛhu yɛn na yɛhunu kwan no bɛfa so. Mpakyɛ wate aseɛ? More or less no, yɛbɛtumi ayɛ biribi de aboa sɛ Onyankopɔn yɛ ɔmmoa a, yɛbɛtumi ayɛ biribi. Sɔfo, megye sɛ woamma mu anaa? Ah, yo, yo. Ɔhɔhoɔ foforɔ aba na momma yɛnhwɛ na n'asɛm no yɛnhwɛ sɛnea ɛsi teɛ. Ɛyɛ asɛm o. Yo. Ɛɛ, abusuafoɔ, ne tiɛ mu ara ne sɛ, ɛnkyɛre biara yɛne ɔbaa bi tenaa afidie so, na ɔbaa yi n'asɛm a ɔka sɛ ɔkɔhunu barima bi na barima no nso ɔbɛwaa no, na barima no ɔbɔɔ no ho nsamena ne sɛ ne wɔfa ne otumfoɔ, ɔyɛ nipa kɛseɛ wɔ manhyia fie mu, nsɛm bebree yɛ a menim sɛ otumfoɔ koraa ɔde akyɛ. Aah wɔbɛpa akyɛw sɛ wɔyɛ sɔre na osusu sɛ wɔka saa a ɛnna ababaawa no bɛtwe ama no. Ɛɛ awadeɛ no kɔɔ so. Aberanteɛ yi di danseɛ sɛ ne ho nipa biara amma mu. Awadeɛ no ho nipa biara, ɔsrɛsrɛ nnipa na ɛde wɔn kɔeɛ na yɛkɔgyee awadeɛ no. Ɔbaa yi hunu akyire no na ɔse ɔnware bio. Ɛɛ ɔhunu akyire no na ɔse ɔnware bio. Nti ɛɛ ɛyɛ asɛm o. Ah, ya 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 yɛabɔ no biara na n'ano yɛhyiae. Aberanteɛ yi, ah, asɛm a ɔde dii ɔbaa yi. Ɛnyɛ dɛ, nanso asɛm no akyi no deɛ, anka wabɔ ne ho mmɔden. Nokorɛdie, bosea a wɔkɔgyeeɛ, sikasɛm, biribiara. Nti momma mmɔ no tɔfa sɛ aberanteɛ yi ne fa baabi no na ɛnyɛ sɛ wanyɛ nokwafoɔ, nanso asɛm yi akyi deɛ, Nea yɛn ne no bɛka biara, ɔte aseɛ. N'ano wɔn baa office ma yɛkaa sɛ anka yɛpɛ sɛ wɔn toa asetena so ɛfiri sɛ ɔde ne ho aka no. Na ɔde ne ho aka no no kwan biara mu no, na ɛnsɛ sɛ Yɛtete mu. Deɛ aba no deɛ wapa kyɛw ne adeade ma barima yi te aseɛ sɛ anka ɔpɛ sɛ ɔne ɔbaa yi toa akwantuo no so na deɛ asie biara anka ɔmfa nkyɛ no ɛfiri sɛ ɔba desɛɛfo no ɔkɔ baeɛ no yɛgyee no nti nka ɔnyɛ no ɔdɔ desɛɛfo na anka wɔnye no. Ɔbaa yi yɛde sɛmpa maa no no ɔkaa sɛ ɔbɛpiri n'akyi. Na ɔne n'abusua akɔdwene one or two things bi ho. Na ne wɔfa nimpɔn koraa wɔ hɔ saa da no. Na ah, ne wɔfa no aba. Yo, ɛne nka moma no mmra dan mu ɛ. Because ɔno nso so ɔyɛ champion ɛwɔ asɛm no mu. Ah, nti papa no mmom Ɛnna ebiee n'ano ka kyerɛɛ yɛn sɛ yɛmma no kwan na wɔmpene yɛn akyi ne abusua na mpanimfoɔ se ɛne me ara mmusu. Ɛnna yɛmaa no kwan sɛ ɔnkɔ mmra. Nti abaayewa wei koraa deɛ nka mɛsɛw na wapagya wo mu na wɔfa aba na deɛ ɔfa akɔdwene ho nsɛm ho akɔduro no Ka ɔmmrɛ yi mmuaeɛ, na afei wo so yɛbɛhia biribi afiri wo nkyɛn a ne yɛafrɛ wo. Panyimpa, Wadaroma, akonnwa wɔ hɔ. Yɛ, agya kɔ aba. Ɛjɔ panin. Ɛte sɛn? Nyame adom bɔkɔɔ. N'ano mo baeɛ, asɛm yi deɛ awaresɛm wei deɛ ɛda dadwa. Mm, eh, yɛabɔ so abɔ so abɔ so abɔ so. Eh, yɛnya ka sɛ aberanteɛ no a ɔde otumfoɔ kɔhoahoa ne ho nyaa ɔbaa no ɛne no ware yɛ akyire nneɛma te nkensie no a obiara nim asɛm yi. N'ano mo bae. Bɛrima yi de too yɛn anim complete, yɛde too bɛrima yi anim sɛ yɛpɛ sɛ yɛka wɔn bɔ mu no, ɔmaa yɛte aseɛ sɛ n'ani gye ho saa. Ɛfiri sɛ sese aware wei no anyɛ yie a ɔbaa na ɔbɛwaa no, bɛrima ɔbaa yi so bɛrima na ɔbɛkɔ akɔhwɛ bi koraa na ɔkɔnya bɛrima ɔyɛ worse sen wei. Panyini woyɛ no sɛ mobɛko mo akyi no moabɔ mo anim. Mo adaworoma ɛnɛ yɛahyia yi ma metwa ne tia sɛ Mo nsa wɔ mo anim anaasɛ mo nsa wɔ mo akyi? Yoo, Ɔpɛni kɛseɛ, meda ase sɛ wobisa m'asɛm yi. Nokwasɛm ni, yɛbaa ha ma yɛkaa sɛ yɛkɔ fie na yɛakɔdwendwene ho. Akyire nso, yɛsan baa bio. Yɛyɛ ne sɛ awadeɛ no deɛ ɛbɛba so. Na bɛyɛ nnansa ne nnɛ, ɛna asɛm foforɔ nso san bɛbɔɔ mu. Ei, ah, me ne mo hyia no, moasan de mmuaeɛ aba. Yɛaba ha bɛtoo Sompa 93.1. Bra no a ɔwɔ bɔdwesɛ kakra. Ah yoo bɔdwesɛ no yɛ mienu ah tuntum no. Kɛseɛ no tuntum no. Yoo. Ɛne baako so ka ho. Yoo. Nti na wɔn yɛ mienu. Yoo. Nti deɛ ɛka ne sɛ akwadaa no bɛba so. Nti yɛkɔɛ no nansa yɛkɔɛ no nansa n'akyi na asɛm foforɔ san bɛpie mu. Ɛne sɛn? Asɛm no sɛ ɔbaa no a yɛama papa yi ma yɛsɛnee sika sii ne so maa maame sɛ ɔmfa nkɔtua ne ka no. Ɔfrɛɛ maame sɛ wɔne papa yi awo. Ɔne papa yi awo yɛ a wɔkuta akwadaa yɛ afe baako ne fɛ sɛ sɛn o. Ama maame yi frɛ me ma no yɛ conference call ɛɛ call sɛ debɛn debɛn no. Ama nsɛm a yɛ a ɔbaa no ka ne nyinaa no metee wɔ afidie no so. Nti no, eh, papa yi wɔ yere wɔ baabi foforo bio. Yɛ a ebisa n'adamfo no a ɔba ha bɛsrɛ kwan no maa no no, frɛ no fidie so sɛ, papa, anaasɛ me nua, asɛm sei asɛm sei na mateɛ fa wo nua yi ho, na ɛte sɛn? Ɔse deɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɛkyerɛ sɛ wɔatwa yɛn kontompo sɛ papa yi wɔ ne yere na akyire no nso wɔne maame nso di anobabaeɛ sɛ ɔwɔ yere, ɔne no awoɔ, ayie no koraa mpo no. na ɔne n'abusuafoɔ na ɛwɔ ayie no ase. Ayie a papa yi si ɔkɔyɛeɛ no. Na ɔne hwan abusuafoɔ? Ɔbaa no busuani abusuafoɔ no ne papa yi na ɛyɛ ayie no a papa yi kɔyɛɛ. Nti ɔbaa baako no abusua no ɔgye atom sɛ barima yi wakɔyɛ ne ho adeɛ wɔ amammerɛ kwan so Saa na ɔwaa ɔbaa no. no kaa no fi afidie so maa me ne wɔfaase teeɛ. Na kyerɛ sɛ awadeɛ no mmienu no menhunu deɛ papa yi wɔware wɔware wɔn. Mpakyɛw moate m'aseɛ? Ɔmono. Mpakyɛw me ma no foforɔ sa hɔ bio. Ɛno akyi no mebaeɛ na sister bi ne wɔfaase te hɔ. The same story na ɔbaa nso aka kyerɛ maame sɛ wɔne na ɛwɔ hɔ. Ah. Na ɔbaa no koraa mpo deɛ Ɔse deɛ ɔte no ɛhɔ yɛ hu nti no ɔdi kan akɔ. Mbɛto no. Nti ɔdi kan kɔ anhwɛ a na akorɔfo atake ne kwan so. Momfrɛ saa nɔmba no ma me. Nti no ɔkɔ ɛna ɔkɔ. Ah production team no mɛha ma me pa mo kyɛw na mo mbɛyɛ adwuma ma me. Hmm. Sɛ yɛsisie de kwasi awuo nko ade a, ɛno ara ne Sompa FM. Asɛm pɛ nipa dwumadie so. Asa. Me nua obi wu kwasea, sɛ ɛyɛ asɔre mu, sɛ ɛyɛ awadeɛ mu, sɛ ɛyɛ adwuma mu, sɛ ɛyɛ mpratwe mu, ɛno ara ne Asɛm pɛ nipa dwumadie so. Sompa FM, 93.1. Deɛ asɛm ha no biara, ɔmfrɛ mmeranteɛ hene ne n'abadwafoɔ wɔ nɔmba yi so na yɛntwitwa nye no, 0546 88 32 7 anaa 0243 58 58 78. Sompa FM 93.1, asɛm kɛseɛ biara deɛ ɛno ara ne Mmeranteɛ Hene program no so. Yabɔ yaba sompa sompa. Yo. Uh, abusuafoɔ moma yɛnhwɛ na yɛne ɔbaa no nkasa. Ebi a na uh, ɔbɛka no saa kɛkɛ na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛyɛ. Uh, okay. Uh, uh, bɛma akɔ aba. Mpakyɛw deɛ mmapanyin yi aka yi ɛte saa? Ah mpakyɛw ɛte saa but ɛnyɛ saa na ɛteɛ mmom. Ah. Ɔbaa no deɛ. Asɛm bɛte saa na nso nyɛ saa na ɛteɛ. Ɛɛ sɛ deɛ ɔno ɔka sɛ ɔbaa no sɛ makɔyɛ ne ho adeɛ no ɛnyɛ nokorɛ saa. Yoo wonyɛ ɔbaa no ho adeɛ. Yoo kyerɛ sɛ wo ne no tena mpena tena nyɛ saa. Na ba bɛn but ɔnyɛ ɔbaa makɔyɛ ne ho adeɛ. Okay na deɛ deɛ ɔbaa ha na esu ɛ. Deɛ ɔbaa ha no, ɔno nso, na me ne no twe mpena. Ɛyɛ mpena na na me ne no retwe. Ɔno nso, ɔnyɛ ɔbaa a mayɛ ne ho adeɛ sɛ me yere. Okay. Uh, uh, deɛ me wɔka bi anka m'adwene bɛsi so sɛ ebi a bɛyɛ afe mfie mmienu koraa me ne ne nni hɔ bio. Ɛneɛ saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Uh, me ne ne nni hɔ bio. Ayo, yɛbɛkyɛke nneɛma bi kakra. Moma yɛnkɔ ahoma no so. Hello. Hello, da. Good evening. Good evening, da. Ɛte sɛn? Mpakyɛ Yesu adom na wo nso ɛ? Bɔkɔɔ. Mede Nyame ase. Ah, wotie yɛ program yi? Mepakyɛ ae. Okay, Mr. Ofori, ɔyɛ wo deɛ? Ah, mepakyɛ mehu Mr. Ofori somewhere 2019. Ana me ne ne tenaeɛ. Me ne ne tena for one year. Mehu no no, mebusa ne sɛ ɔwɔ yere. Ɔse daabi, ɔnni yere. Ɔne ɔbaa biara nni hɔnom? Ɔse daabi, na ɔwɔ mma mmienu, ne mma mmienu no wɔ aburokyire. Nti infact me ne no tena kyɛe one year. Nti last day a mede kɔɔ hɔnom ɛyɛ somewhere December mu hɔ. Mekɔ ne nkyɛn. December atwa mu yi a? Mpakyɛw, mekɔ ne nkyɛn, ɔno nso ba me nkyɛn. Na ɔbaa me hanom sei. Me nso na ɛɛ ɔkeka nsɛm bi a na mennye nni nti na metaa fom kɔ ne hɔnom sɛ yɛ a mɛkɔ akɔhwɛ sɛ either sɛ papa panin mu sɛ ɔka sɛ ɔnni yere wɔ ne nkyɛn no ɛyɛ nokorɛ anaa. Nti metumi kɔ hɔnom abrɛ kwa memfrɛ no. Mankɔ ne hɔnom nso anhu ɔbaa nneɛma wɔ ne dan mu hɔ da. Nti me megye dii sɛ sɛdeɛ wɔsi ka no deɛ ne kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔnni yere. Ampa ara, last day a mede kɔɔ hɔ yɛ December mu hɔnom na mekɔɔ efie hɔ. Nti mekɔɔ hɔnom a mebɔɔ pono no mu a mewura hɔnom a na ɔse, me yere aba. Ɛna me so wo yere? Wo yere deɛ obi a me ne wɔtena a waka kyerɛ me sɛ wonni yere deɛ ɛyɛ dɛn na wabɛka kyerɛ me sɛ wo yere aba? Ɔse ah wo deɛ wɔba hanom sei nti no gye ne kɔ. Ɛna me sɛ menye na menkɔ hefa metena kɔpem sɛ wo yere korɔ no ɔba abɛto me. Ampa ara, metenaa hɔnom ara ma sista no bɛtoo me dan mu hɔ. Ɔbɛtoo me dan mu hɔnom no, ɛnna mekyiaa no. Mekyiaa no, sista no nso ammisa me asɛm biara. Ɛnna me me na mebisaa sista no sɛ, Madam, mepaakyɛw o, wo deɛn ne bra yi? Ɛnna ɔse ne kunu ne ne kunu a ɔne ne te no no. Ɛnna me nso wo kunu no a wo ne ne te ni? Ɛnneɛ me nso me ne no atena afe ni. Mehyiaa no no, mebisaa no sɛ ɔwɔ yere, ɔse ɔnni yere. Ɔnni mma wɔ baabi a, ɔse ɔwɔ mma mmienu, ne mma mmienu no wɔ akwantuo mu. Nti ɛnnɛ deɛ, ɔse me me menkɔ na ne yere aba, na me nso mese metena ha ma wabɛto me. Nti metenaa dɛm hɔnom ara ma wowɔ abɛto me ampa. Mekɔkaeɛ a, papa yi bue n'ano, asɛm a ɔbɛka akyerɛ ne yere ne sɛ, ne yere no bisa no asɛm a ɔbɛka ne sɛ, Meyɛ ne ex girlfriend. Ɛna me sɛ me meyɛ wo ex girlfriend. In fact, Nyame anim ni. Sɛ na ɛnyɛ Nyame paa na na mesuro ne that day na nka mebɔɔ papa no dua. Because me kaa saa na ɔkaa sɛ meyɛ ne ex girlfriend no deɛ in fact na makɔ hɔ nso koraa ndu 3 days before ansa na mesan kɔ that day no. Ɛna ɛhɔnom ana meka kyerɛ no sɛ berɛ berɛ ama amane ama wo ne me atena one year nti sɛ wowɔ yere deɛ a wode gya me kwan na menkɔ. Mengya no kɔ ɔngya me kwan na menkɔ a na wakɔ akɔyi hundred cedis de abɛhyɛ me nsam. Ɛna meka kyerɛ no sɛ hundred cedis deɛ mengye na mmom ɔngya me kwan 2000 ɛna yɛkaeɛ ara na bɛsii thousand thousand ɔka kyerɛ me sɛ menkɔ na akyire yi na maba. Ɛna ne yere no kaa bi ara na mesɔre baa me fie. Nti ne ne week soɔ na mesan frɛ no, me mekɔɔ fie hɔ, mesan kɔtoo ne yere no ankasa wɔ hɔ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ akwanya no deɛ sɛ wannya me deɛ a mɛbɔ no dua because wanka nokorɛ. Ɛna wa use me for one year. Nti sɛ wannya me kwan deɛ a memfa ne ho nkyɛ ne nnɛ mfa ne ho nkyɛ ne kyena. Meanwhile nso na wadi nka aka kyerɛ me sɛ menkɔ m'abusuafoɔ hɔnom nkɔgye list na wɔmbɛyɛ me ho adeɛ. Na waka no bɛyɛ five solid times. Papa no a ɔte hɔ saa no, wɔnka nokorɛ baako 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 sei. Nansa yi ara, obi a wopamoo me na me mekɔeɛ no, akyiri no, sɛ na mo koraa na monnya nwareeɛ, afei na na moba abɛware. Moaware awie. Moaware awie. Mowareeɛ no akyiri no, Nansa, memfa no sɛ bɛyɛ 2 months mu ani, ɔsan chatee me ara kyenkyenaa. Ae, ɔbaa no deɛ wapake ne nneɛma kɔ, waba dɛm hɔnom abɛsesa ne nneɛma nyinaa kɔ. Nti awareɛ no deɛ ɛyɛ wo dea, wo na meba abɛware wo. Nti ɛneɛ bɔ deɛ mayɛ wo biara fa kyɛ, mɛpata wo. Ɛna mesɛ me, bɔne a wodii me no a mekaa sɛ tua ma me thousand cedis no, thousand cedis wode ma ɔsɛ oh ɛnhaa ho, mɛma wo double koraa ɛnhaa ho. Sɛ meanwhile no, bɔne a wɔredi w'akyire no, sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti ɛnɛ mehyɛ da baa hɔnom sɛ, na menim sɛ ebia mobɛka no around bɛyɛ 6, 7 mu hɔnom, na nka mabɛka m'asɛm wɔ hɔ. But baabi a mete no, ɛhɔnom yɛ hu, mete new site. Nti me nso meyɛɛ m'adwene sɛ ɛwɔ sɛ mefiri hɔ ntɛm because baabi a mete no deɛ, me nko ara na mete, ɛhɔ yɛ hu. Ɛna ɛmaa mefiri hɔ. Nti papa no a ɔte hɔnom deɛ, ɔyɛ wudini ankasa. Nokorɛ, nokorɛ, nokorɛ. Meda Ɛne ase. n'abɔ nsa ho. Meda ase, ɔba. Meda ase paa. Yo, mate. Yo, Bye. Abadwafoɔ, monka te ma me. Abadwafoɔ, ɔbaa wei no, wakyerɛ mu sɛ na nka ɛbɛn awareɛ paa. Masa, wo ne no woo yi? Kyɛ daabi. Ah, yo. Ɔsɛ, ɔsɛ awa awo biara mma. Okay, momfrɛ, momfrɛ ɔbaa baako no so ma me. Deɛ mo so ɔne no awoɔ no. Na bɛrima wei paa so so akokoduro paa so deɛ the whole world. Nyame anim wɔn asamoa bɛrima wei. Hwɛ dabi onim adwuma but nneɛma bi di ne hwɛmmɔ. Ne machines na ɔde yɛ adwuma no duru baabi a na fault fault bi aba mu na ama nneɛma bi ako atia no. Oh na sese wɔ soro ayi wo asase ayi wo. Na masa na ano wɔma yi mu ayɛ sɛ wo ne ɔba yi bɛtoa so nyinaa no na kyerɛ sɛ wei so wokeka wokeka dwogu ɛyɛ asɛm o. Okay, ɔmo no Gatakyɛw a ɛyɛ tiawa. Ɔba ɔba yi kasa no asɛm bi na ɛbɛpie mu. Ɔba yi kasa no ɔso wawusu me. Ah, ɔso wawusu me. Ɛno ɛyɛ nokorɛ. Yɛ a na bɛrima wusu ɔbaa no. Sɛ ɛɛ posuo posuo deɛ mɛma yɛ na ɛta posuo mɛma. Ah, ɛma. Yoo. Ah, nti sɛ ɔmo ɛyɛ ɔmo ɔmo ɛka saa ɛda hɔ. Yoo. Ah, na ahosuo yɛ no so yɛ yɛ feelings ne ba ntɛm kyɛn wɔn mo. Aha, nti ɔka sɛ waposuo na ɔdeserve sɛ ɔka saa. Wayusu no. Ɛna posuo no no nso yɛ adeɛ a deɛ yɛkɔ ka kyerɛ wɔ ɔbaa ama ɔbaa te aseɛ ama yɛn. So ɔte aseɛ. Ɛno na ɛma ɔbaa egya no. Ɔbaa bia no ɔnam abɔnten a wokɔ tam no by force. Gye sɛ ɔka biribi wogono no. Ahaa, saa na ɛteɛ. Ah, na katakyɛ no wɔ bi ka ho. Eh, bɛrima ɛwɔ tuo, menim neɛ ɛha, ɛ, menim katakyɛw. Biribi aha no. Biribi aha no. Ani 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 na akye no. Ani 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 katakyɛw hɛ. Dum dum so dum so akye no. Ɛnka ne yɛ pɛ sɛ yɛne ɛtea no, sɛ benka ɛhwɛ sɛ yɛnwu awaleɛ biara na nka yɛnya defende na nka asetena no ɛkɔ yie. But okusie sɛ onya fufuo obɛdi. Na ɛduru mmerɛ bi a, waduro na ɛyɛ dɛn? Antumi ankɔ ne bɔn mu. Aberanteɛ yi a yɛpɛ sɛ yɛboa no yi, ne ho nsɛm no koraa mu sɛ daba foforɔ ɔsan ba. Ɛɛ kɛtɛkyɛ na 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 yɛsan yi namba yi. Ah tu ɛyɛ tu. Tu ne deɛ obi a ma bi ha mɛsɛ mo mo ntie ma announcement a mi yi. Tu yɛ akyi nobody should come again. Obi a ma bi. Aberanteɛ obetumi ne ɔbaa yi akɔ ne fie wɔ kyena. Oh, sɛ wɔ wɔte. Ɔde yɛ mu sɛ no obetumi. Ɔtete ho. Yɛn nso yɛatete tete nsɛm bi o. Nti ɛnnɛ oh. yɛpɛ sɛ sɛ wo mmuaeɛ no ɔde ba a yɛasɔ mu. Na mmom obetumi de ɔbaa yi akɔ baabi a wɔte. Ah, na ɔba no ɔbɔ mfa no nkɔ baabi a ɔte na ɔbɛyɛ dɛ. Na sɛ ɔbaa yi koraa gɛɛ no bɛto no no wɔtumi kuulu no. Ɛna meka yi sɛ yɛsi wotɔ adeɛ baako ma nipa eh, mmienu a wobɔ neɛ. Mm. Yɛnhwɛ ma ɔbaa yi nso sɛ bɛ obi de hyeɛ ɔnkɔ. Meyɛ wɔ deɛ atete. Wopa abusa bɛrima yi. Sɛ ɔbaa yi, ɔbɛtumi ade no akɔ ne fie as ɛyere. Dwuma bi wɔ hɔnom a, yɛne a na yɛka sɛ awadeɛ bi wɔ hɔnom sɛ wowɔ adeɛ a, wokɔ mu ne yɛpa yɛ yɛ yɛka, o gyae, o kɔ, nyɛ hwee, nyɛ hwee, da ko pɛ, ɛkoro ɛbɛ koro ɛbɛ da koro ma. Ɔbaa yi, me deɛ kwan bi so no katakyɛw, wadaroma, wadaroma. Sɛdeɛ yɛreka a, yɛreka a, da biara no na foforɔ aba, foforɔ aba no, koro aba, koro aba, da koro kɔ ahwɛ na ama. Sika bi a ɛwɔ mu biara no, bɛrima yi, ɔkɔgye besia bi, loan bi. Bɛrima mpɛ. According to ɛsi wɔn tua. Ɔsɛ n'anɔkorɛ yɛ krataa. Ɛnti ɔbɛrima yi, ɔbɛyi sɛ nnɛ yɛpɔn wɔn ne ne yɛkɔ fie. Yɛn ni ebedi mu adanse, yɛn nyinaa ɛkɔ fie hɔ bi. Katakyɛw, ɛno ne ɛno ne yɛhwɛ no o. Eti yɛn nua bɛrima yi wɔ hɔ a wɔnka no kura bi a ɛwɔ mu sɛ ɛsɛ ne ɔbaa yi ne ne wɔfa. Sɛ ɔbaa yi yɛhwɛ ne sɛ katakyɛw yɛde stamp bɛsi so na ɔbɛyɛ akɔ ne baabi a na ahotɔ aba. Okay. Na ahotɔ aba. Ɛyɛ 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 woso wode wo baage aba a Ɔne wo bɛkɔ fie. Eti okatakyɛ na busa nso obetumi akɔ fie. Oh, wɔn asamoa. Ebi okatakyɛ hwɛ yɛ anhwɛ yie a. Wo nua na ne ho aka mu no. O de me nua na but me nso me yɛ adeɛ a ne ho bɛtɔ no. Yo. Hwɛ eduru mmerɛ bi a nipa ɔyɛ adeɛ ama no ahoma. Ahoma no abɛtumi akyɛkyerɛ no. Me wɔte a ɔte a me no ne ho koraa yɛ mmoa na ɔsan yɛ mmɔbɔ. Wofrɛ nanso ɔba nso a ɔne ne nkurɔfoɔ na ɛba. Tie. Ah. Oh. Obiara nim ɔpani yi hwɛ ɔpani wo ntie ne nua no ɔpani o de mɛ ntie obiara nim ɔbaa no fa ɔno a na tie yi hwɛ tie ɔno a na tie yi kɛtɛkyɛ wei wɔn na mo fɛ ne nua no yɛsi aboa ɛdɛ aboa ɛdɛ da ho ahoa ani a Yɛ mpae aboa foforɔ ayi. Kɛtɛkyɛ wei. Mɔmfrɛ no mmra. Deɛ meka nyinaa ne sɛ wɔn asetena no bɛrima yi ɔpɛ sɛ ɔde n'ani mmiɛnsa anaa mmienu hwɛ toom ɛnyɛ yie saa. Ah. That's all. Ɔntua n'adeɛ ma no nkɔ ne baabi. Ah. Kɛtɛkyɛ papa yi dɛ na ɔbaeɛ no papa meba. Papa, ɛnoi, agye, da a wobaeɛ no, agya ɛnno tie, da a wobaeɛ papa yi koraa na ɔdifɛnde. Papa yi sɛ ɔnwu awadeɛ nti papa yi na ɔdifɛnde. Ɔba asɔre ansa. Ah! Ɔba asɔre ansa. Woka sɛ asɛm a ɛbaeɛ katakyɛ nyɛ wo ha na ɛfaeɛ ne adeade a ɛna ho ahwan wɔtumfoɔ yɛ me papa ɛna ho ahwan asɛm wɔ yi oh, yɛfrɛ wo baabi anka bɛyi akatakyɛ baeɛ wo nti na saa nɔma ɔyɛ yi na nka ɛyɛ asɛm papa. Bɛma akɔ aba. Ah! Adeɛ koraa. Ntorɔ deɛ obi atwa bie ne ne ntorɔ ne otwitwa no ɛsoso dodo. Ah, ɛyɛ papa. Ɛyɛ gya ɛyɛ ɛyɛ. Ɛyɛ na wokura na na ɔbaa no nso. Na adɛ na ɛnɛ deɛ Ah, ɛnɛ deɛ sɛ tɔ no nso ne de hyeɛ. Ah, ɔbaa wɔgyina ɔyɛ ɔbaa fo na wayɛ ne saa. Ah, kata kyɛw. Ɔbaa baako nso ɔbaa nso ɔbaa. Ɔbaa baako na ɔba wahu no. Ah. Hwɛ wɔn pɛ nkwanfo o. Ɔbaa baako na ɔba nso dunkudukum. Dunkudukum. Agba mi ko wi akokɔ no. Adɛ na akɔ wi akokɔ so mi mpɛ nkwanfo ntina. Wɔn pɛ nkwanfo. Hwɛ mi sɛ ɔbaa na ɔbaa no wohu na dunkum dunkum. Oo. Wɔn mura samoa. Dabi wɔn wobɛyɛ deɛ woyɛ deɛ ka no kura kyerɛ ɔbaa no. Ɔbaa ɔpɛ wɔn no bɛkɔ. Ɛdɛ bɛ dunkum dunkum. Ah. Adeɛ akura ni. Ɛyɛ ɛyɛ. Ɛ panyin pa yɛ mu akɔ aba. Pàtó ɔde sɛn. Mpakyɛw mede Augustine. Augustine. Mpakyɛw. Augustine ana obi ade ni wɔ. Mepakyɛw. Wote fan ne Kumasi a? Mpakyɛw mete Kaase. Kaase. Mepakyɛw. Okay. Okay. Um, wadamfo ne Mr. Ofori. Mepakyɛw. Yo. Awareɛ na ɛkɔɔ so wɔ ne ɔbaa yi ntam no wohunu bi? Mepakyɛw mekɔhunu bi. Wokɔ awareɛ no ase? Mpakyɛw. Yo. Ansa na awareɛ no ba so ne Mr. Ofori wɔwɔ ɔbaa bi ne ne wɔ hɔ? Mepakyɛ ndeɛ na menim. Na wonim? Ɔndeɛ menim. Yo, na awareɛ no akyi no so ɔbaa bi aba? In fact, Nyame nse nka nokorɛ, ɛnyɛ me ne no te. Me mpo, madam eh, ada no a, ɛm sɛ yɛba, mebaa ha Thursday no, enti mekɔ no, ɛna sister yi frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, me bra de sika bi asɛne no, na ɔsɛne no wieeɛ no, na ɔma bi afrɛ no sɛ ne kunu no no, na ɔno na ɔne no te nti ɛna wama no asɛne sika ama no. Nti meka kyerɛ ɔbaa yi sɛ ɔmfa nɔma no ɛma me. Nti mefrɛɛ nipa no, na nipa no ka kyerɛ me sɛ ɔboa no, ɔyɛ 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 no rough. Nti mefrɛɛ sister yi, ɛne no kasaa bebree sɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ koraa na ɔno deɛ ɔnya aboterɛ because ɛbɛtumi ama no pressure. Wobisa no a ɔbɛka. Meka kyerɛ no sɛ ɔno deɛ ɔnya aboterɛ na baabi a nokorɛ da biara no yɛbɛhwɛ mu ara na yɛayɛ dɛ yɛahu. Mɛ mabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no ara obi onya ɔyɛ a sister nso frɛ me ɔse nipa no sɛ ɛɛ ne kunu no no baa me nso mbisa nipa no a nipa no sɛ ɔyɛ no rough. Wonim sɛ ɔne obi awo? Wonim sɛ ɔne obi awo? Mepakyɛw menim. Sister na ɛka kyerɛ me so me mɛfrɛ nipa no nipa no sɛ ɔyɛ no rough. Wobisaa no no sister yi ka kyerɛ wɔ no wobisaa no no wɔma mmuaeɛ bɛn? Master talk well talk well. Mepakyɛw me. W'adamfo no no. Mepakyɛw. Wonim sɛ wawo hyɛ baabi wonim sɛ ɔbaa bi wɔ baabi. Menim sɛ wawo hyɛ baabi. Ɔbaa yi kaeɛ no nkɔmmɔ bɛn na ne na adi afa ho? Agya ɔnkita phone na ɛsono baabi a ɔte na so ayie no baeɛ no nti ɔno ankasa menhyɛ da ne no nhyia papa but me mabisa no mebisa no ɔsɛ ɔne me bɛtena ase mebisa no bi ɔsɛ ɔne me bɛtena ase. Nti na wodwene ho sɛn? Me deɛ sɛ ɔnka nokorɛ nkyerɛ nkyɛ nnora meka kyerɛ papa yi koraa sɛ me meka kyerɛ no sɛ me wɔn mmienu nyinaa no obiara mpɛ sɛ wɔbɛka nokorɛ akyerɛ me nti mendi mɛma no bisa no meka sɛ mɛma obiara mfrɛ me because wobisa wei a wei si sei wobisa wei a wei si sei. Wei ne wei ne hwan? Bisa ɔbaa yi a ɔbaa no bɛka asɛm foforɔ Ba bisa bɛrima no a, bɛrima no nso bɛka asɛm foforɔ. Aha, ɔno ɔbɛka. Ba bɛbisa no, obiara bɛka asɛm foforɔ. Masa, w'adamfo nie, w'adamfo nie. Nti wontumi nyɛ investigations biara. Oh, adɛn, ɔbaa, don't do that. Uh, Masa, w'adamfo ni. Sɛ woka sɛ wosie wo bo wɔ afidie so sɛ m'adamfo no no deɛ a, more or less, Ɛɛ mma asɛm yi, wo ne w'adamfo ntam deɛ, ayɛ sɛ wokɔtɔ nam o, yɛnwe nsie. Yɛnwe nsie, purupurupurupuru ne yɛakyɛ wo. Ah, sese agya ayi sɔfo ne wɔn no fa ayɔnko yi, sɛ sɛbi wɔn mu bi yɛ mma asɛm a, obi abɛhunu. Anka obi abɛhu. Sure. Papa, nokorɛ, me ankasa, wobisa sista yi koraa a, na me ne Blair na ɛwɔ hɔ, me ne wɔn nyinaa na ɛwɔ hɔ, nso na menim mpo sɛ wɔn wɔ hɔ, kɔpem sɛ awaleɛ no kaa bɛyɛ 2 weeks a metee sɛ awaleɛ wɔ ɔno ankasa ɔne nte me me nyɛnko paa no no nso mpo na menim sɛ ɔne no sister me nyɛnko no no. Na kyerɛ sɛ wo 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 w'adamfo yi wo kipu sikiti paa o nyɛ saa na wopɛ sɛ ɔkyerɛ Mepa kyɛw ae. Kyerɛ sɛ abi asɛm bi a wɔsi wo so. Ɔma nhunu biribiara mu. Wada ɔma nso anka wobɛsrɛ abusa no sɛ, seesei ɛdeɛ ɔdi n'adamfo yi ba ha yi, asɛm bɛn nti na ɔdi n'akyi ne no ba ha? O sɛdeɛ me m'adamfo no no ɛna wanya asɛm nti ɔba bi a mba bɛgya no wobisa papa yi atɛm bi a mede ne ba. Ɛna Katakyɛ obusaa question bi sɛ nti ɔbaa no a na ɔbarima yi ɔbaa yi frɛfrɛ no no sɛ ne baby no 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 wo ne no reba yi a woabusa ne ho asɛm? In fact ɛba no deɛ ɛwom sɛ mba bɛhyia no Kate anom sei Me me kɔ aputuo gya me fra. Wone ne ba yi a wabusa ne ho asɛm. Membisa ne ho asɛm. Ade nti. Ah. Ɛyɛ bɛrima sɛ more or less na sɛ otumi defend n'adamfo no kakra na moma yɛma no mpompɔn bɛrima wo de wonya amane bia why sɛ ɔde ɔyere baako wo ne no a na ɛwɔ hɔ Mote bɔkɔɔ kama. Bɔkɔɔ. W'adamfo ɔpa ade pa paa o. Eeii. Ɔmfa ne kura Hwan na ɛmpa ade pa? Obi apa ade pa but ɔmfa Hena na ɔmpa de oye? Ɛna ɛbɛtumi aboa no. Ah. Ɛna ɛbɛtumi aboa no. Ɔbaa na ɔbaa no ho ɔfɛ ɛna ɔbaa nso ho ɔfɛ but ɔmfa ne kura nante hwɛ kɛtɛsɔ meka ma no o. Ɔbaa yi ba no sɛ yɛampata no a snap ne kosua hyɛ n'ayi mu o. Ɛna ɔbaa baako yi a yɛne ne kasa tie wɔ se sɛ nyɛ biribi a nka ɔbɛbɔ ne dua that day no. Wotie ɛn oh tie n'ayi no. So ɔte aseɛ? Wɔse ɔbaa bɛtoo ne dan mu hɔ no sɛ ɛnyɛ Nyame a because ɔde no yɛ ne maid sɛ ne ex wife. Meanwhile nso wowe nsu. Ɔho kata ɛno akyi nso wasan akɔ hɔ san akɔ san akɔ hoawe. Hwɛ agya fori me agya fori ne life bi wɔ hɔ nom a m'ani gye ho o. Wɔse me sɛ mebie ma no ha. Wɔyɛ ɔyɛ akokodufoɔ. Hwɛ. Ba me yɛn fa bi nka ne ho sɛ Sɛ ɔwɔ saa akokoduro no deɛ a, Ne nkontomposɛm ne adeade no, ɔmpɛ ne cash yi. Aberewa ti akasa. Mm. Ah, ɔne ne bɛkɔ fie. Ah, katakyɛ Wɔne no kɔ fie akɔda. Tɔɔ so ɔno so kɔwale. Katakyɛ ne ah, wontie. Katakyɛ ne fa to ne. Wɔne ne kɔ fie a, wɔbɛma no de ne ho aka ho. Bɛma ɔmono ɔfa to n'anim ma me sɛ bɛ ɔbaa no sɛ ɔpɛ sɛ ɔne ne kɔda kɛtɛ ko nnɛ. Agya kɔ apa wodin no kɔ ayɛ Agya Fori. Agya Fori wosere wosere akɔ wɛ ho sɛdeɛ ɔbaa yi ɔbaa yi a asɛm bɛtɔ nana anim no Yɛ siesie sɛ nka monkɔ na momfa mmuaeɛ mmra no, deɛ akɔ ba yi nyinaa akyi no, ɔbaa yi sɛ ɔdeɛ ɛne nyinaa no wate aseɛ, na mmom ɛne ɔne ɔkɔ fie na wakɔ bie gya. Pakyɛw, ɛbɛyɛ yie saa anaasɛ ɛnyɛ Pakyɛw yie? daabi. Ɛnyɛ yie. Adɛn? Oyi wa. Ɛwɔ kwan bi mu no wɔkra sɛ yɛnkyere katakyie nto dɔm ano. Sɛ nkura wɔ ɛdan mu sɛ deɛ nea wɔkyere wɔkra si wɔ no ato pono no mu a Nnansa wobɛba ne wɔte wo kɔn mu nkura no nam n'anim. Masa ade ntira ade nti na wo ne no nkɔ fie nnɛ. Mepakyɛw, baabi a na mewɔ no, abrepɔ hɔ no, me tam no aso. Enti afei na mepɛ dan no bi. Nti minya dan no bi a. Nti nnɛ wobɛda hene? Pakyɛw se? Ɛnnɛ wobɛda hene? Ɛɛ, baabi a meda deɛ, meda obi nkyɛn. Obi hwan? Ah, masa ne mafa hotel ho ka. Why? Anwummerɛ mafa hotel ho ka ma wo. Kɛlɛkyɛ ɔme nso mafa nansa de ama wo. Hey! Oh yeah. Ɛnyɛ fori. Afa ne de ama de 3 days metua. Fayimfa. Sumpa 93.1. Bla bla, woni mic, woni mic. Woni mic. Wɔne na wo no. Ɛgya tena se kyase. Me ne ɔbaa yi kasa saa fɛn sɛ aha ne Tarkwa wɔ fon so. Asɛm a mekae maame tee. Ɔbaa no a ɔne no awo no nso tee. Ɛkasa firi mpataseɛ kɔɔ saa tenten bɛsɛ aha ne Tarkwa. Kyerɛ sɛ papa yi wɔ yere. Ɔho. Kyerɛ sɛ wohura abusua no abusua no koko ma sɛbe deɛ ɛbɛba bi aba. Na me meyɛ akora sɛ wobɛgye baa wɔ me nsam. Na mɛda ɔba no ama wɔ na kyerɛ sɛ woyɛ me nɔmɔtoro kaa. Me yɔnko bɛrima no, me nua no. Wahu? Ɛntwa yie. Pɛyifa so ase mu ma me. So ase mu ma me na mabadwafoɔ no mmerɛ mu na ayi wɔn no deɛ wa conclude sɛ yɛ ntwam. Ɛyɛ ntwa wɔ adeɛ no mu na mmom sika bi a obi a nana fo ano tum ada wɔ bɛrima nfa sika no brɛ wo sese ɛnɛ deɛ ɛnɛ deɛ wonya maa nana no sɛ ɔma undertaking sɛ na ano ɔyɛ undertaking ɔyɛ na ma ntra mu ɔmo anyɛ krataa bi a aberɛwɔte a berɛ mu sɛ asɛm no sere so a yɛsɛ kɔbisa aberɛwa ababaawa no ɔnya aboterɛ ɛnɛ deɛ agya foli te hɛ kora n'anim no sika no ɛwɔ ne hɔ no ɔka sɛ wogye wogye wo sika ɛnyɛ adeɛ ɛbɛyɛ na katakyɛw Ante wontumi ma broken heart ne wakasa no wate wate wakoma ama no aboro so kɛrɛkyɛw eh, bɛrima fɔlo ɔnyɛ wɔnyɛ nokwafoɔ kwan bi so eh, wɔnyɛ nokwafoɔ kwan bi so kɛrɛkyɛw eh, ɔmo no na ɛkan yɛ ɛnu akora na nka ɔsɛ yɛ ma ne time na nka ɔnkyerɛkyerɛ akwanua saa mɛrima no ɔmo bɛfa so a ɔmo bɛpire ɔmo cars well but yɛm sɛ wɔanya sika antɔ ayɛ time ti no yɛ ama no kwan. Agya Foley, wɔnim adwuma. Ɛɛ, wɔte hɔ no, menim adwuma a ɔyɛ a wɔfi sɛ bi a n'ano no a ɔde ɛfa mmaa ho afa wɔn mu no na ɛyɛ ne doo sɛ deɛ bɛn o. Sɛsɛ wo ne ɔbaa na ɛte dɛm. Woabɛtena ase no, wo nso deɛ nka woka nokorɛ. Adaaba woka nokorɛ koraa maa ne boro ma katakyɛ ɔpɛ w'asɛm koraa maa ne boro so. Na menim ade ko nti ɛnnɛ ɛɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nokorɛ no. Wo ne ɔbaa na ɛte a, bɛrima a wote hɔ yi, wo mfie kɔ anim. Ɔmmorɔ so sɛ ɔbɛware mmienu anaasɛ mmiɛnsa. Ebinom te sɛ wo, ebinom koraa nnuru wo. Wɔaware mmiɛnsa anaasɛ wɔaware nnan. Ɛnso so wɔte ho. But asɛm na aba. Asɛm nso ba a, barima na ɛnom aduro a ɛnwono. Barima nsi nso ma ansa na waham. Ada, sɛdeɛ ɔbaeɛ a wonya akokoɔduro de kasaeɛ no, na mehwɛ sɛ na asɛ wayɛ mmerɛ. Ɔbaa no, menim sɛ ɔso ɔde schnapp ne eh, kosua baeɛ no nti na wosuro sɛ ebia woanhwɛ a na menim nsuo korɔ a ɔbɛfrɛ no de abɔ dua ebia na deɛ ɛnni anwea no bi a na ebia wobɛwu nti na Wontumi nkasa ne dea but ɛɛ kwan bi so sɛdeɛ ababaawa no kaa sɛ ɔne no rekɔ fie no a ɔno ara ɔse daabi ɛnyɛ yie no ɛɛ me deɛ nka kɛtɛkyɛ worefa ɛyi a. Ɛnɛ obi akyɛ me sika kakra nka me nso me de ɛno han hotel. Obi kura eh, fi wafa nsuo ka. Three three days. Ɛde awo de ka me yɛ adɔyɛ. Ayi na pike nso wafa nsuo ka. Eti eh, meka kyerɛ bɛrima foli. Eh, wiase yɛn tena wiase nyɛ saa. With all due respect, wo mfie no kɔ anim. Eh, wobɛtumi awo ba ama ne mfie no akɔ anim. Sɛ wonyɛ wonyɛ akwadaa bi mpɛ sɛ meka ne saa. Enti sɛ wo woyɛ adeɛ bi a Kɛnɛkyɛ ɔyɛ a yɛnwene mmaa ne ɔmo aba no deɛ ɔmo ho ɔfa ababaawa yi ɛnɛ anwummerɛ yi deɛ yɛsɛ deɛ ɔbaa ha no koraa deɛ ne to kusukusu no yɛsɛ yɛsɛ ɔne wei sɛ wohu wei sɛ deɛ no na Dunkum na dunkum no yɛ we. Me me describe wa kyerɛ the way ɛsi teɛ. Hwɛ kɔ ni map o. Owusu nso sɛ owusu nso sɛ ɛso atɛla atɛla nso ɔno no ɔmpɛ ɔmpɛ maa. Na ɛyɛ dɛn. Kɛnɛkyɛ ɔmpɛ maa bi a wɔn te sɛ yɛn. Ɔno ne deɛ no ɔpɛ wɔn a kutukutufoɔ no ɛtoɔ ɛtoɔ sunkunfoɔ no ɛno na ɔpɛ but sɛdeɛ wo si teɛ no Sɛ ɛne ne nɛ. Ah sɛdeɛ wo si teɛ no yɛ a w'anim onyam no eh wodi man hene akonnwa kɔla a w'anim no ɛyɛ yie na wo saa de saa ɛbra wei sei ne suban wei sei ɛka ho deɛ a. Ɔyere yere hwɛ edu nneɛma bi wɔ ho. Oh ɔmo no don't come in. Ah sɔfo brɛm ma ɔ ɔ ɔyɛ lande a sɔfo brɛm ah. Ɛɛ sɛ nyɛ ɔman hene a obe obetumi ayɛ bɛn hene anaasɛ ɛɛ daabi abrafoɔ hene bɛn mu anaasɛ abrafoɔ hene deɛ nti a meyɛ no matena ahemfie paa na wɔn a wɔn ɛyɛ saa nneɛma no nso no saa na ɛyɛ a na wɔn anim no n'anim anyam deɛ meka akosi but n'abrabɔ ne ne suban no a wɔda n'adi no deɛ ɛnsɛ mfata sɛ papa panyin mu a ɛte sɛ wonyɛ nkwankwaa no a wɔn esi so no bi a wɔn ɛyɛ sɛ wɔn ne ɛyi me mma no mma no bi na efiri w'ani afi Enti nyi kwan sɛ nka woyɛ saa nti no yɛsrɛ wo. Ɛɛ deɛ woyɛ no ɛnyɛ woanhwɛ yie a woanhwɛ yie a wo nkwa ɛretia. Na sika no a kɛdɛkyɛw baabi aduru no ɛwɔ sɛ ababaawa no ɔne no kɔ ne fie no a baabi a wɔda no na wɔkɔ hwɛ sɛ wɔ wɔwade no. Enti me ne wo rekɔ fie. Sɛ mekɔ no ɔbaa bi wɔ hɔ deɛ a woatwa me ntorɔ. Ɛɛ, awadeɛ no a wɔwadeeɛ no, wɔn anka sɛ wɔanka ankyerɛ no sɛ wɔreba abɛware bi aka ne ho nti no, ɛhɔ no, sɛ waware bi aka ho deɛ, ɛnneɛ awadeɛ no nhyehyɛeɛ no wɔabu so nti no, Meda wo ase. ɛnneɛ mpata bi a ɛwɔ hɔ no, Meda wo na ase. watumi de apata ɔbaa Meda no. wo ase. Na banki Ɛɛ, sika no nso wɔntua. Amate. Agya Fori, ɛɛ, w'adaworoma, ɔbaa wei bɔɔ ɔko a ɔde bisa wo sɛ wo mma mmienu wɔ aburokyire. Ɛnnɛ, ɔbaa yi a ɛne no kasa seesei yi, wɔn nso de ato so sɛ Wo mma mmienu wɔ aburokyire. Wei deɛ ɛnyɛ baa foforɔ asɛm na yɛbisa wo. Mpakyɛw ɛyɛ nokorɛ sɛ wo mma mmienu wɔ aburokyire? Mpakyɛw daabi. Agya wei na akɔ asɔre bɛn akɔ asɔre bɛn na aka nokorɛ sɛ. Sɛ mewɔ fa sɛ wei nkɔ awadeɛ. Ɔkɔ ware papa wei na ɛkyerɛ bi no. Ɔne papa wɔsɛ ne mma mmienu wɔ aburokyire na sɛ ne mma ni aburokyire a wei deɛ sɛ. Hwɛ wɔn pɛ. Katakyɛ aka ne nokorɛ baako pɛ ɛna ɛsɛ ɔka kyerɛ wo sɛ baabi a wɔte no ɔne ɔbaa na ɛte Ah, masa masa ah, wei deɛ gada momentum paa kwasi wei yɛ mebisa wei Yere wo ho paa because aka wo last nokorɛ a megyina so no ma maake wɔ. Mepakyɛw ɛɛ oh ɛɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wo ne ɔbaa na ɛte seesei. Ɔnokorɛ ka deɛ watwentwe. Oh, ha. Adɛn? Bɛma wo tra me akɔyɛ biribi te saa. Wokaa sɛ ɔyɛ akwadaa, wo yɔnko no no. Nyɛ ayɔnko no no, asɛm na aba wate. Don't do that. Yɛnni agorɔ wɔ ha. Ajafori, don't worry. Pacho why? Eh, ma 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 kɔda no wayɛ nea mo ho sɛm. Na deɛ ato agyafo yi so so ɛnyɛ nwanwa sɛ ebi tumi ato sɔfo bi o. Oh yeah. Oh, atoto asɔfo binom pii. Wode sɛ wode ɛnyɛ ɛnyɛ yi. Wei deɛ katakyɛw bɛɛma obiara koraa na ɔnni experience koraa ntumi nto no wei concert bi na ɔredi ɔyɛ panyin no na adwene no nkyɛ dɛ nyini a wei yɛ papa mu panyin te sɛ wonyɛ te sɛ deɛ abɔfra sɛdeɛ ayi n'adwene Ah, ɔka nokorɛ no wayɛ bɔne. Nokorɛ bɛ na ɔka. Ɔyɛ wo dini, ɔyɛ wo dini paa o. Saa. Ɔyɛ wo dini papa. Asɛm ba, asɛm ba to bo ase o. Ada wakɔtwa wakɔtwa tiri ana? Wakɔtwa wakɔtwa tiri ana? Agya no, asɛm ba to bo ase o. Ɛnyɛ ɛnyɛ awudi asɛm. Ɛnyɛ awudi asɛm. Ɛma ho deɛ, ɛma ɔntie. Wontie. Ɛna me se. Ɔbaa ho ɔbaa ho nkontompo deɛ ɔbaa ma ɔbo ntɔ yam. Ɔbaa ho nkontompo deɛ mɛka kyerɛ sɛ bɛrima biara wodi Ɛnyɛ deɛ ebi nsi bi Aha dani. na afei adɛn? Na afei Ɛnɛ adɛn? kyerɛ na meka sɛ nyɛ deɛ ebi nsi bi dani. Ebi koraa deɛ hyehyɛ sum ase mpie yɛ nti anka ebi deɛ apue a. Ɛbaa ho nkontompo deɛ. Ebi deɛ apue anka asɛm wei yɛ asɛm ketewa. Ah, sɛ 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 wagye atom sɛ obi atwa bi. Ah, sɛ wo na sɛ sɛ wowɔ twa bi. Na obi obi hware otware bi afei na wagye agyina. Akata kyɛ tiawa mmerɛ ne ntɛm sɛ atiefo bɛwɔ adaroma. Ah, sel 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 ɔbɛn wobɛwɔ ano. Agya fori. Pakyɛ Ah, ma mo mfu. Wo so wobɛware hwan? Maame wei. Ai, agya fori. Kai. Ah, mpanimfoɔ. Sɔfo. Wɔyɛ lɔki paa sɛ mmeranteɛ no a ɛwɔ mu fie no, mamfa bi amma ha. Ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Wate? Mmeranteɛ wɔ mu fie sɛ mede bi ba ha sɛ pa nka wa wobɛhu. Papa gyae gyae si abotire. Nka abotire. mefa me nsa nka o, na so Ah, sɔfo bɔrɛ mu ɛ. Katakyɛw bɛrima ɛɛ medase na. Nka sɛ ɔbɛware ba bɛn. Ɛyɛ ɛyɛ maame gyae ah wa ma abo antɔ yɛ mu a wode wode bem bɛgye fo. Na ha deɛ sika bɛn sika bɛn na wa ɔde bɛma. Gyae gyae gyae. Oh yɛbɛtena ase wɔ ho. Ɛnyɛ ha sɛ nti wode Ah sɔfo kasa na Katakyɛ afrɛfoɔ waba mpɛ mu sɛ deɛ wɔba mu. yɛnim sɛ biribiara atumi twa na bɛrima no nneɛma bi wɔ hɔnom a ɔde adi ɔbaa no ano ano ɔdene ano ɔdene sɛbe obiara. Ne nyinaa wie ne sɛ wanka nokorɛ nyɛ no ano no. Meboa. Nokorɛ ɛna wanka. Sɛ ɔde mekyerɛ no. Hwɛ yɛka yɛka yi bɛrima yi wɔmfa aseka mpam wɔ bɛɛ yi. Wɔmfa etuo mpam ho. Sɛ ɔde mekyerɛ no. Ɛna sɛbe sɛbe ɛnya ado a ɔmfa agyapadeɛ bi a ɛyɛ ɔbaa yi dea mfa mfa akwammɔne so. Tɔrɔ bi koraa yɛsɛ Ɔ ɔne ɔbaa no wɔ hɔ no wasan afa ɔbaa no ba. Charges wei nom nyinaa na ne nua charges wei nom nyinaa anim. Asɛm no awieɛ nyinaa ne sɛ bɛrima yi wanka nokorɛ ankyerɛ ɔbaa yi. Ɛnnɛ nso so wagye atom sɛ ampa wanka nokorɛ. Deɛ wɔkyeakyea no biara watenetene no yɛn anim ha seesei ara. Nti me deɛ the last thing ara ne sɛ ɛɛ yɛnhwɛ na ne sika no a ɛwɔ mu no fi sɛ ɔmfa Ɔpɛ n'adeɛ maa ma no dodoɔ nso because. ne ne ho no nso. Enti asɛ Ahaa. ɔfa kwan bi so a obetumi ayɛ saa ama ne ho atɔ no. Ahaa. Ah, asɛm no nyinaa no no. Yeah. Ne ho nso but ɔfa kwan bi so a obetumi ayɛ saa deɛ no ɛno nso na ɛntwa yie no. Yɛmmɛtena ha nka sɛ sesa wɔn mmienu nyinaa bɔ so. Gyae na fa baako na wei ɛka bi obi atua ne ka na ɔnkɔ ne baabi. That's all. Ah, akoa bi bɔɔ no nyɛ ɔse gya ase na no apɛtɛhye. Apio deɛ yɛnkye. Anyɛ sɛ ɛbɛhaw. Ɛnhye mmom. Ɛkyɛ n'ani gye awade dodoɔ ho nti Okay. nwoma no nkɔka ho. Abusuafoɔ Kangen Alkaline Water no ɛno ara ne nsuo ɛwɔ dwa so a seesei obiara pɛ bi atɔ. Obiara pɛ Kangen atɔ. Naano yɛyɛ experiment ɛwɔ TV no so no obiara hunu sɛ yes sɛ nsuo a ɛsɛ sɛ onipa dasani nom ara ɛne Kangen Alkaline Water. Oh pH no na ɛkaa nokorɛ. pH no na ɛkaa nokorɛ paa. Aduro na ɛde sɔ nsuo mu test hwɛ no ɛna ɛkaa nokorɛ paa. Ɔse afidie a yɛde yi alkaline water no, sɛ wohia bi a, wɔbɛtumi atɔn bi ama wo. Dɔkta Otto Weberg, waka asɛm nokorɛ paa. Ɔse sɛ onipa nonom kangen alkaline water a, ne ho ɔden bere biara. Na sɛ cholesterol anaasɛ pressure yadeɛ ɛha wo na woresa na wo nsuo a wonom yɛ kangen alkaline water a, bere biara no, woyɛ free, ɛkɔ ntɛm. All ages, akwadaa a yɛawo no nnɛ kɔsi sɛ ɔbɛwuo, Nipa ebewu koraa na yɛde kangen alkaline water no gu n'anum yɛgu n'anum nsuo no yɛde ma no kangen a ɛboa ma no tumi sɔre. Ɔbaa no nyim o, ɔma nofo o, yɛawo no nnɛ o. Tɔkwa si hɔ. Yo. Abusuafoɔ. Eh Brɛma UGC Abawa Route nkwanta no so woma no yaa kɔ w'anim kakra biara wo nsa nifa so store no wɔ hɔ bɔ mmɔden ara kɔ hwɛ wɔn akyiri akwan eh number no ɛyɛ 0241 44 91 91 0241 44 91 91 anaa 0507 37 94 74 0507 37 94 74 Wopɛ bi atɔ a, frɛ wɔn seesei ara ntɛmntɛm so na nneɛma nyinaa nkɔ so pɛpɛɛpɛ mma wo. Abusua, eh, Kangen no deɛ, n'ano experiment a ɛyɛɛ ne TV no so no, obiara se mmeranteɛ no monkasa bio, wei deɛ yɛn ani tua mu paa, yɛn ani tua mu paa. Ah, n'ani tua mu paa. Eh, ade a asɔfo ayɛ no m'ani anye ho. Nyame anim. Me menyɛ me program saa. Eh, asɛm na aba o. Na yɛka yɛka bɛrima nkontompo a wɔatwa no. Sɛ yɛma mmarima wɔ ha bɛgyina ha sɛ mu nnansi a, eh, na Yesu kaa sɛ, eh, mo mu nea ɔnyɛɛ bɔne da no, ɔnto bɔ mmɔ baa no. Na sɛbi ɛnyɛ adowa, sɛ wayɛ adeɛ bi a ɛnyɛ na wokɔhwie nsuo gu papa apampam sɛ wɔbɔ no asu, asubɔ bɛn na wobɔ no? It's bad. It's bad. Nkurɔfoɔ nsɛm a ɛhyehyɛ hyehyɛ sum ase, yɛka sɛ yɛrebiebie so koraa mpo a anka ɛbɛyɛ. Ɛyɛ ɔbaa deɛ aba no bo saa no bɔyɛ na wakɔ bie biribi so. Ah, me man ti, me man ti Sompa FM, 3rd September, 3rd September. Me man ti program no ɛba. Eh, Nana yɛ aboa mali bi abɔga. Eh, ɔno ɛna eh, wɔde program yi ɛbrɛ amanfoɔ. Eh, ɛka amanyɔsɛm, ɛka asɔresɛm, ɛka sikasɛm. Eh, abusuafoɔ, eh, saa program yi ɛbɛbue amanfoɔ ani papapapapapapa. Ɛɛ, Ghana sika yɛ yɛn nyinaa yɛ dea, nti obi de bi fa kwammɔne so a, ɛsɛ sɛ yɛka no to taagye mu na ɔkɔfa ba. Me man nti, ɛyɛ me man, ɛyɛ wo man, yɛnsom mpia ama Ghana. Sɛ wopɛ Ɛɛ dwumadie ho biribi atie a, frɛ 0249 942 842, 0249 942 842. Ɛɛ abusuafoɔ, ɛɛ nea nea asie no mobɛte ho asɛm akyire, momma mo bo ntɔ mo yam because I've never met that before, me program ase no. Mempɛ saa. Ok. Ah, momma yɛnkɔ ahoma no so na afrɛfoɔ mmerɛ mu. Ɔbaa yi wɔnkɔ awareɛ no anɛ sɛ wɔnyae. Uh, yo, uh, hello. Good evening. The great man. Madwa madwa bohyɛ ntiantiam maame berɛ kɔ. Ah, kyɛbɛkyɛ o. Kakra mɛka sɛ me nuabaa no sɛ awareɛ o ɔkɔ a ɛmmoa. Ei na bɛɛma yi adɛn papa ebisɛ because wonyini kwan so anka abɛdi nsɛmpa deɛ kɔ akɔ akɔ yi nso nneɛma bi sɛ deɛ na woahuhu nso ase woanyɛ by force eh Medase medase madwoa bɔ mpa yɛ na woanhyia bi why Amen bɔ mpa yɛ na woanhyia weinom bi why Mate a. Hello. Hello, man it eight. Hey, ɛma no toatoa so. Ɛnɛ deɛ ɛmi dɛ paa sɛ menya o. Yo. Mede maame sɛ hɔ a. Deɛ meka ne sɛ bɛrima wei deɛ man it eight. Emi so sister ɛware bɛrima wei. Awareɛ deɛ ne kwan aware o. Ɛna ahwɛ mu nso kɔ a wanware no. Kɔsa nkurɔfoɔ bɛware sɛ ɛnyɛ w'abusuafoɔ na ade baeɛ. Sɛ ɛnyɛ awareɛ. Enti ɛni sɛ saa awareɛ a ɔde ne ti kɔhyɛ mu. Nyɛ saa a, asɛm da nso. Sɛ awareɛ koraa a bɛrima ka nokorɛ de ɔdɔ hyia wo koraa, ɛmu nsɛm bebree. Wɔyɛ azaa ankasa. Sista no ne no wɔkɔ hɔ, wɔnkɔ koraa na ɔngye ne sika. Ma ne de mo mɔ adwuma. Meda wo ase paa. Hello. Yɛkɔ aburokyire. Hello. Yes sir boss. Hello. Yes sir o. Ɛɛ ɔyi kɛtɛkyɛ. Yeah. Mekyia wo na. Mɛgye wo so. Nneɛma ɛkɔ so wɔ hɔ no deɛ. Ɛɛ ɛnɛ me werɛ aho me werɛ aho paa. Na ɔsɔfo ɛɛ wanyɛ adeɛ yɛnka nɔkorɛ wanyɛ adeɛ yɛn yɛnni agorɔ wɔ afidie so sa. Ɛɛ kɛtɛkyɛ ɛɛ bɛrima no mode ne kɔ chambers mu a montu ne fo na saa suban no ɛnyɛ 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 koraa gyɛ sɛ nipa anim na moka ne saa ɛma ne mfa nyɛ ɛnhyɛ ne tirim ɛna mmaa no nso nsua nneɛma bi mfiri mu kyɛ sɛ yɛka yɛ ana mu di akyire yɛka yɛ ana mu di akyire ɔbɛyɛ ɔte hɔ a wɔyɛ n'ano nti biribisa sɛ 400 million a ɛda no na ɔmo nso ɔmo de kɔyɛɛ ɛ wedding no ɛhe na sika no firi Ohu, ɛyɛ a monto mo bo, ɛna yareɛ nso wɔ hɔ. Ohu, sisi a mo wɔka mo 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 tiri abɔ mu yi, ɛde yareɛ mbɛba obi a ɔpɛ wo koraa na yɛ ɔkyerɛ bi na ɔnso wakɔ akɔfo ɔhaw. Na ɛɛ kɛtɛkyɛ mpɛ sɛ mbisa wo biribi kakra. Ɛda no asɛm no a ɛɛ ɔbɛrima no a ɔne ɔbaa no kɔtuu ɛɛ gold bi no sɛ last day no a moka asɛm no a ne yere baeɛ no na me ɛyi na akɔ off yɛante ho hwee nti yɛ a moma yɛnte ho ɛne ɛkɔsii yɛ wa mda ase. Nyampa adwoada adwoada mobɛte ho asɛm. Mpacho yo meda ase. Meda wase pii yɛwura. Nyame nhyira wo paa. Hello. Hello, good evening. Good evening, boss. Hello. Yes, sir. Mpatsɔ, mekasa firi Atwewa Aguafam Nhyɛdu. Aha. Asɛm pɛ sɛ metumi adwene sɛ ɛde fa ho. Aha. Me ba ba no nti a mekyerɛ fa ho bɛrima no wɔnyɛ yɛ ɔbaa no ho adeɛ bi. Ɛna bɛrima so deɛ otumi wɔle mmienu. Nti wɔnyɛ yɛ ɔbaa ho adeɛ deɛ me me ma adwene sɛ wɔma no wɔale nka baako no a ɔwɔ ka no. Ba no nkyerɛ no. Ɛna mesɛ nwura nwura gyamena bɛrima Yɛsere paa nti mesrɛ sɛ mmeranteɛ no ma no mɛka wo ho na no ɔbɛ ɔbɛ m'ani gye paa. Meda wo ase paa. Hello. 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 Good evening. Good evening. Hello. Yes, sir, boss. Kasa yɛ tie ɔkasa den ma me why? Hello. Yes, sir. O. Yeah, hello. Yɛfrɛ me Ɔsɛn, mekasa firi Mɛdoma. Aha. Amene mbɔ program no so. Abra so. Ah, bɛsɛ metu ɔbaa no fo sɛ awadeɛ no ɔkɔ a ɛmmoa. Yo. Na eh, maa no bɛsɛ musa sɛ wɔkɔ deɛ asɔre. Ah, ɔsɔ ɔnkɔ asɔre biara. Ah. Okay. Bye bye. Meda wase deɛ otwa toɔ na yɛfa no. Hello. Hello, Mmeranteɛ Hene. Good evening. Good evening, Master. Mepa kyɛw mo ho yɛ deɛ. Nyame nti bɔkɔɔ. Yo, yɛda Nyame ase. Mmeranteɛ Hene, papa no a ɔbɛtena hɔ no mu sɛ obi malam bi ne sikasɛm no. Saa aberanteɛ no, adɛn nti na saa mmerɛ yi manfoɔ ni abere sika ho saa? Wei ɛyɛ sikanibere o, ɛnyɛ biribiara. Sɛ wɔka sɛ wɔmpɛ sika no, wɔpɛ sɛ wɔsa no yare a, wɔboa. Ɛyɛ sika no ara na n'ani bere ho. Nti ayɛ me sɛ wɔntie mmeranteɛ hene ɛno ntira so because da biara wotu yɛ fo. Wɔntie mmeranteɛ hene tira a bɛmɛ wakasa. Ha! Me wu aso me ti na menka wɔ so me sɛm wɔntie mmeranteɛ hene gaa bi sɛ mehwɛ sɛ baabi aboa ne de me ne nam nam sɛ kai metie mmeranteɛ hene mema no nyɛ me saa da wɔntie me okay abusuafoɔ moma yɛnane afidie no ma uh, Papa Ege ba na ansa na no yɛkyea. Mm, yɛnkyea Modesta, ɔno na ɛyɛ HR Human Resource Manager ɛwɔ Ghana Health Service Ashanti Region. Ɛɛ ɛɛ yɛma wadware, saa na yɛbɛka no. Ɛno ada deɛ ɔbɛyɛ maa yɛ no yɛn ani sɔ paa nti no Nyankopɔn nkɔ so nhyira ɛno na wodii w'awoda nti no ɔnkɔ so antrɛ w'ahyɛ mu ma nneɛma a woyɛ bia na w'ani so adehunu no nti me mmerɛ mu na afei Maggie Standard School Maggie Standard School ɛno nso ɛwɔ aboɔ ntɛm Ɔhene yere Harriet Yɛboa afɛri kɛtɛkyɛw. Eh mummy ɛnɛ nso so wo ne wo nkwadaa no Maggie Standard School mo yɛ ɛyɛ AU day anaasɛ traditional day ɛno no ɛkɔɔ so ɛwɔ abɔntamu school mu hɔ nti no yɛkyea mo nyinaa ɛnɛ na ɛhɔ ɛɛfɛ na ɛhɔ ɛɛnika nti no eh kɛtɛkyɛw mede Akwasi Sompa ɛbɛkɔ hɔ ah mɛtwa kwan de no akɔ hɔ. Meda wo ase meda wo ase sɛ kɛtɛkyɛw so kɔ hɔ bi. Ae na ɛnɛ maame bi ɔsɛ yɛfrɛ no maame Amatiwa ɔwɔ eh yɛfrɛ no sɛn Kɔkɔben, Apeadu Kɔkɔben, a wɔse wɔmfa dwumadie no nni agorɔ na mehyiaa no nti yɛda ase mame. Ɛsɛ kyɛ maame kyɛ me ɔfa se bongo man. Yo. Ah, ne guy name bongo man. Me kan sa no ya be hu. Sa me ɔte afidie ho wɔ rep. Moma yɛn na ayi aputuo gya kwam hene. Ase ah achampɔn yo. Yo. Eh, wo deɛ mea me nua Prophet Akwasi Mafo wɔ kuro furom baabi a gas no hyeeɛ no. Yo. Eh, Jesus Living Temple. Yeah. Mekyia no pa kyena kwasie. Obi ankɔ. Meda wo ase. Okay. Ah, abusuafoɔ Papa Ige Lalande. Mm-hmm. Papa Ige, the historian. Meboa. Yeah. Wakyerɛ nneɛma ma amanfoɔ ho pose kyɛkyɛkyɛkyɛ. Ah. Ah. Ah, saa na ɛteɛ. Ah, wotwi w'anim na wantia na wabɔ w'akyi. Ah. Yo, Papa Ige. Ah, African wei deɛ wowɔ no dodo. Aha, nti um, K2, K2. K2. Aha, ne in fact. Ɔno ara na ɛpam wei so. Wodeɛ ɔna ɛpam yɛ na mekɔ ɛ wodeɛ no Nyankopɔn. Ogu so. By next week ho a. Correct for three points. Ɛnyɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Correct for three points. Ɛnɛ ogu so. Oh, wɔde ba adeɛ kye yɛ a mede bɛtena fidie so. Na mede ayɛ advert paa ma no. N'ani n'ani Meda agye wo paa ase. so sɛ eh, wokamfo yɛ nti. Ayo. Wei deɛ ɔsɛ dɛ nya abotere nti. Meda wo ase pii. Nyame adom a. Eh, papa ayo, mekaa sɛ wo nko ara na abaeɛ. Ah, wo na wokyea me. Ah, kenkafoɔ. Ɔno nso aba.